Mose Nwoma a ɛtɔ so mmienu anaa Exodus. Exodus ti baako. Na yeinom ne Israel mma a wɔne Yakob baa Misraim no din. Wɔn mu biara ne ne fiefoɔ na ɛbaeɛ. Ruben, Simeon, Lewi ne Yuda, Isakar, Sebulon ne Benyamin, Dan ne Naftali, Gad ne Aser. Ná akra a wɔfiri Yakob asene mu nyinaa yɛ akra aduɔson. Ná Yosef wɔ Misraim dada. Na Yosef ne ne nuanom nyinaa ne wɔn berɛ sofoɔ no nyinaa wuwui. Na Israel mma no wowoe, na wɔdɔree bebree, na wɔn ase kyɛnee, na wɔn ho yɛɛ den papaapa, na wɔyɛɛ asase no so ma. Na ɔhene foforɔ bi sɔree Misraim a na ɔnnim Yosef, na ɔka kyerɛɛ ne man sɛ. Hwɛ, Israelfoɔ no dɔɔso, na wɔn ho yɛ den sene yɛn. Mommra mma yɛne wɔn nni no nyansa mu, na wɔannɔɔso, na sɛ ɛsa bi ba a, wɔankɔka yɛn atamfo ho ne yɛn ammɛko, na wɔansɔre asase yi so ankɔ. Na wosisii wɔn so adwumayɛfoɔ so mpanimfoɔ, sɛ wɔmfa nnesoadeɛ a emu yɛ duru nhyɛ wɔn so. Na wɔkyekyeree adekora nkuro Piton ne Ramses maa Farao. Nanso dodoɔ a wɔhyɛɛ wɔn soɔ no, dodoɔ ara na wɔdɔreeɛ, na wɔtrɛeɛ, na Misrifoɔ suroo Israelfoɔ no, na wɔde nyadie yaaya dii Israelfoɔ, na wɔmaa wɔn asetena fonoo wɔn wɔ dɔteɛ ne ntayaa ho adwuma a ɛyɛ den ne afuom adwumayɔ ahodoɔ nyinaa, ne nnwuma hodoɔ nyinaa mu nyadie yaaya a wɔde dii wɔn mu. Na Misraimhene ka kyerɛɛ Hebrifoɔ awogyefoɔ a wɔn mu baako din de Sifra na ɔbaako din de Pua no sɛ. Sɛ mokɔgye Hebrifoɔ mmaa woɔ, na mohunu adwa no so sɛ ɔyɛ ɔbarima a, monku no, na sɛ ɔyɛ ɔbaa deɛ a, momma no ntena ase. Ná awogyefoɔ no suro Onyankopɔn, enti wɔanyɔ sɛdeɛ Misraimhene ka kyerɛɛ wɔn no, na mmom wɔgyee mmarima no nkwa. Na Misraimhene frɛɛ awogyefoɔ no ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Adɛn nti na moyɔ saa, na moma mmarima no tena aseɛ? Na awogyefoɔ no ka kyerɛɛ Farao sɛ. Hebrifoɔ mmaa nte sɛ Misraimfoɔ mmaa, ɛfiri sɛ wɔn deɛ, wɔyɛ pirimpirim. Awogyefoɔ no nnya nnuruu wɔn nkyɛn no, na wɔawo dada. Enti Onyankopɔn ne awogyefoɔ no dii no yie. Na nkurɔfoɔ no dɔɔso ara, na wɔyɛɛ den yie. Na ɛsiane sɛ awogyefoɔ no suro Onyankopɔn nti, ɔmaa wɔn afie mu yɛɛ yie. Ɛnna Farao hyɛɛ ne man nyinaa sɛ. Ɔbabanin biara a wɔbɛwo no no, monkɔto no ntwene asubɔnten no mu, na mmammaa nyinaa deɛ, momma wɔntena hɔ. Exodus ti mmienu. Na ɔbarima bi a ɔfiri Lewi fie kɔwaree Lewi babaa bi. Na ɔbaa no nyinsɛnee, na ɔwoo ɔbarima. Na ɔhunuu sɛ ne ho yɛ fɛ no, ɔde no siee abosome mmiɛnsa. Na ɔntumi nkora no bio no, ɔfaa mmɛwa adaka bi de ama ne ɛhyɛ sraa ho, na ɔde abɔfra no too mu, na ɔde kɔtoo wuram wɔ asuo no ano. Na ne nuabaa kɔgyinaa akyirikyiri sɛ ɔrehwɛ deɛ ɛbɛyɛ no. Na Farao babaa siane baa asuo no ano adwareɛ, na ne mmaawa repase asuo no nsunoa. Na ɔhunuu adaka no wɔ wura no mu no, ɔsomaa n'abaawa sɛ ɔnkɔfa mmra. Na ɔbuee soɔ no, ɔhunuu akokoaa no, na hwɛ, na ɛyɛ abarimaa a ɔresu. Na ɔyɛɛ no mmɔbɔ, na ɔse. Hebrifoɔ mma no bi nie. Ɛnna ne nuabaa no ka kyerɛɛ Farao babaa no sɛ. Menkɔ menkɔfrɛ Hebrifoɔ mmaa no mu nufomafoɔ bi memmrɛ wo, na wɔmmɛma akokoaa no nufoɔ mma wo anaa? Na Farao babaa no ka kyerɛɛ no sɛ, Kɔ! Na ababaa no kɔ kɔfrɛɛ abɔfra no na bae. Na Farao babaa no ka kyerɛɛ no sɛ. Fa abɔfra yi kɔ kɔma no nufoɔ ma me, na mɛtua wo ka. Na ɔbaa no faa abɔfra no kɔmaa no nufoɔ, na abɔfra no nyinii, na ɔde no kɔmaa Farao babaa no, na ɔdanee ne ba. Na ɔtoo ne din Mose, ɛfiri sɛ ɔse. Nsuo mu na meyii no firiiɛ. Na Mose nyiniiɛ no, da bi ɔfirii adi kɔɔ ne nuanom nkyɛn sɛ ɔrekɔhwɛ wɔn adwumayɔ no. Na ohunuu sɛ Misrini bi reboro ne nuanom bi a ɔyɛ Hebrini. Na ɔhwɛɛ ha ne ha na ohunuu sɛ obiara nni hɔ no, ɔbɔɔ Misrini no kum no, na ɔde no siee anwea mu. Na adeɛ kyeeɛ no, ɔfirii adi, Na hwɛ, na Hebrifoɔ baanu reko, na ɔka kyerɛɛ deɛ ɔdi fɔ no sɛ, Adɛn nti na woreboro wo yɔnko? Na ɔse, Hwan na ɔde wo sii yɛn so otitire ne osennifoɔ? Wopɛ sɛ wukum me sɛdeɛ wukum Misrini no anaa? Na Mose suroe, na ɔse, Ampa ara, asɛm no apue. Na Farao tee asɛm yi no, anka ɔrehwehwɛ Mose aku no. Nanso Mose dwane firii Farao anim kɔtenaa Midian asase so, na ɔtenaa asubura bi so. Nso na Midian sɔfoɔ wɔ mmammaa baason. Na wɔba bɛtoo nsuo de hyehyɛɛ adaaseɛ no amaama sɛ wɔrema wɔn agya nnwan anom. Na nnwanhwɛfoɔ bi ba bɛpamoo wɔn. Na Mose sɔre boaa wɔn, na ɔmaa wɔn nnwan no nomee. Na wɔbaa wɔn agya wura nkyɛn no, ɔkaa sɛ. Ɛyɛ dɛn na ɛnnɛ deɛ moaba ntɛm seyie? Na wɔse. Misrini bi na oyii yɛn firii nnwanhwɛfoɔ no nsam, na ɔtoo nsuo mpo maa yɛn, na ɔmaa nnwan no nomee. Na ɔka kyerɛɛ ne mmammaa no sɛ. Na ɔwɔ he? Adɛn nti na mugyaa ɔbarima no hɔ? Monkɔfrɛ no na ommedidi. Na Mose penee sɛ ɔne ɔbarima no bɛtena, na ɔde ne babaa Sipora maa Mose. Na ɔwoo ɔbabanin, na Mose too ne din Gersom, aseɛ ne Baabi Hɔhoɔ. Ɛfiri sɛ ɔse. Mayɛ hɔhoɔ wɔ ananafoɔ asase so. Na nna dodoɔ yi mu no, Ɛbaa sɛ Misrihene wui, na ɛsom no nti Israelfoɔ no sii apini, na wɔsu frɛe, na wɔn som no mu sufrɛ no kɔduruu Nyankopɔn anim. Na Onyankopɔn tee wɔn apinisie no. Na Onyankopɔn kaee n'apam a ɔne Abraham ne Isak ne Yakob pamoeɛ no. Na Onyankopɔn hwɛɛ Israelfoɔ no, na Onyankopɔn hunui. Exodus ti 3. Na Mose rehwɛ n'ase Yetro, Midian sɔfoɔ no nnwan, na ɔkaa wɔn de wɔn kɔɔ ɛserɛ no akyiri nohoa. Na ɔduruu Nyankopɔn bepɔ Horeb ho, na Awurade bɔfoɔ bɛyii ne ho adi kyerɛɛ no wɔ nkyɛkyerɛ bi mfimfini gyaframa mu. Na ɔhwɛe, na hwɛ, na nkyɛkyerɛ no redɛre, nanso na nkyɛkyerɛ no nhye. Na Mose se. Yei deɛ, mɛmane makɔhwɛ ahwɛdeɛ kɛseɛ yi, adekodeɛ a enti nkyɛkyerɛ no nhyeɛ. Na Awurade hunuu sɛ wamane rehwɛ no, Onyankopɔn firii nkyɛkyerɛ no mu frɛɛ sɛ. Mose! Mose! Na ɔse. Menie! Ɛnna ɔse. Ntwe mpini ha, yi wo nan mpaboa, na deɛ wugyina hɔ yɛ asase kronkron. Na ɔkaa sɛ. Mene w'agya Nyankopɔn no, Abraham Nyankopɔn, Isak Nyankopɔn, ne Yakob Nyankopɔn no. Ɛnna Mose kataa n'ani, ɛfiri sɛ na ɔsuro sɛ ɔbɛhwɛ Onyankopɔn. Na Awurade se. Ampa ara, mahunu me man a ɛwɔ Misraim no amanehunu. Na wɔn su a wɔn so ahwɛfoɔ nti wɔsu frɛ no, mate, na mahunu wɔn amanehunu. Na masiane sɛ merebɛyi wɔn Misrifoɔ nsam, na matu wɔn afiri asase no so akɔ asase pa a ɛtrɛ so, asase a nufosuo ne ɛwoɔ sene wɔ soɔ, Kanaanfoɔ ne Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Perisifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ tenabea hɔ. Na afei hwɛ, Israelfoɔ no sufrɛ no aduru m'anim, na mahunu ɔhaw a Misrifoɔ de haw wɔn no nso. Na afei bra, na mensoma wo Farao nkyɛn, na kɔyi me man Israelfoɔ no firi Misraim. Na Mose ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ. Hwan ne me a merekɔ Farao nkyɛn makɔyi Israelfoɔ afiri Misraim? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ. Mɛdi w'akyi, na yei bɛyɛ wo nsɛnkyerɛnneɛ sɛ me na mesomaa woɔ. Wonya yi ɔman no firi Misraim ba a, mobɛsom Onyankopɔn wɔ bepɔ yi so. Na Mose ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ. Na sɛ meduru Israelfoɔ nkyɛn na meka kyerɛ wɔn sɛ, 'Mo agyanom Nyankopɔn asoma me mo nkyɛn, na wɔka kyerɛ me sɛ, 'Ne din de sɛn a, sɛn na mense wɔn? Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Mose sɛ. Me ara ne me ara. Na ɔse. Sɛdeɛ ka kyerɛ Israelfoɔ no nie, 'Me ara na asoma me mo nkyɛn. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Mose bio sɛ. Sɛdeɛ ka kyerɛ Israelfoɔ no nie, 'Awurade, mo agyanom Nyankopɔn, Abraham Nyankopɔn, Isak Nyankopɔn ne Yakob Nyankopɔn na wasoma me mo nkyɛn. Yei ne me din de kɔsi daa, na yei na ɔmfa nkae me awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Kɔ, na kɔboaboa Israel mpanimfoɔ ano, na ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Awurade, mo agyanom Nyankopɔn, Abraham, Isak. ne Yakob Nyankopɔn no ayi ne ho akyerɛ me sɛ, Hwɛ na mabɛhwɛ mo ne deɛ ɔreyɛ mo wɔ Misraim no. Na mese, Mɛyi mo afiri Misraim amanehunu no mu akɔ Kanaanfoɔ ne Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Perisifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ asase so, asase a nufosuo ne ɛwoɔ sene wɔ soɔ no. Na ɔbɛtie wo nne, na wo ne Israel mpanimfoɔ nkɔ Misraim hene nkyɛn nkɔka nkyerɛ no sɛ, Awurade, Hebrifoɔ Nyankopɔn, abɛhyia yɛn, enti yɛsrɛ wo, ma yɛnkɔ ɛserɛ so nnansa kwan nkɔbɔ Awurade, yɛn Nyankopɔn afɔdeɛ. Na me deɛ, menim sɛ wɔde nsa a ɛyɛ den hyɛ Misraim hene mpo a, ɔremma mo kwan nkɔ. Enti mɛtene me nsa de m'anwanwadeɛ a mɛyɛ wɔ hɔ no nyinaa mabɔ Misraim, na ɛno akyiri na ɔbɛma moakorɔ. Na mɛma ɔman yi anim aba nyam wɔ Misraimfoɔ anim. Na ɛbɛba sɛ mobɛkorɔ no, morenkɔ no nsapan. Na mmaa mmisabisa wɔn afipamfoɔ ne wɔn afitenafoɔ nkyɛn dwetɛ nnwenneɛ ne sika nnwenneɛ ne ntoma, na momfa nhyehyɛ mo mmabarima ne mo mmammaa, na Misrifoɔ nnoɔma no nyɛ mo asadeɛ. Exodus ti nan. Na Mose buaa sɛ. Nanso hwɛ, wɔrennye me nni, na wɔrentie me nne, na wɔbɛka sɛ, 'Awurade nyii ne ho nkyerɛɛ wo. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ. Ɛdeɛn na ɛwɔ wo nsa mu yi? Na ɔse. Poma. Na ɔse. To twene fam. Na ɔto twenee fam, na ɛdanee ɔwɔ. Na Mose dwane firii ne ho. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Tene wo nsa sɔ ne dua mu. Na ɔtenee ne nsa kyeree no, na ɛdanee poma wɔ ne nsam. Deɛ ɛbɛyɛ na wɔagye adi sɛ Awurade, wɔn agyanom Nyankopɔn, Abraham Nyankopɔn, Isak Nyankopɔn, ne Yakob Nyankopɔn no, ayi ne ho akyerɛ wo ne no. Na Awurade ka kyerɛɛ no bio sɛ. Fa wo nsa hyɛ wo koko mu. Na ɔde ne nsa hyɛɛ ne koko mu, na oyii, na hwɛ, na ɛho agu kwata fitaa sɛ sukyerɛmma, na ɔse. Fa wo nsa sane hyɛ wo koko mu. Na ɔsane de ne nsa hyɛɛ ne koko mu, na oyi firi ne koko mu, na hwɛ, adane sɛ ne honam ara. Na sɛ wannye wo anni na wantie kane nsɛnkyerɛnneɛ no nne a, ɔbɛgye nsɛnkyerɛnneɛ a ɛtɔ so mmienu no nne adi. Na sɛ wannye nsɛnkyerɛnneɛ mmienu yi anni na wantie wo nne a, ɛnneɛ kɔsa asubɔnten no mu nsuo kɔhwie gu asase pɛsɛɛ so. Na nsuo a wosaa no asuo no mu no bɛdane mogya wɔ asase pɛsɛɛ no so. Na Mose ka kyerɛɛ Awurade sɛ. Wo kyɛw ni, Awurade, Me deɛ, ɛde bɛsi nnɛ, anaa ɛfiri berɛ a wo ne w'akoa kasaeɛ yi, m'ano nte, me kasa yɛ nyaa, na me tɛkyerɛma yɛ duru. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ. Hwan na ɔyɔɔ onipa ano? Anaasɛ hwan na ɔyɔɔ emum anaa ɔsotifoɔ, anaa ɔdehunufoɔ anaa onifirani? Ɛnyɛ me Awurade yi? Na afei kɔ, na me ara mɛdi w'ano akyi, na makyerɛ wo deɛ ka. Na ɔse. Wo kyɛw nie, Awurade, Fa deɛ wopɛ sɛ wosoma no no nsa so soma. Ɛnna Awurade bo fuu Mose, na ɔse. Menim sɛ wo nua Aaron, Lewini no nim kasa, na hwɛ, wafiri adi rebɛhyia wo. Na sɛ ɔhu wo a, n'akoma bɛtɔ ne yam. Na kasa kyerɛ no, na fa nsɛm no hyɛ n'anom, na me deɛ, mɛdi w'ano ne n'ano akyi, na makyerɛ mo deɛ monyɔ. Na ɔnkasa w'ano nkyerɛ ɔman no, na ɔbɛdane w'ano. Na woadane no Onyankopɔn. Na poma yi a wode bɛyɛ nsɛnkyerɛnne no, fa kura wo nsam. Na Mose kɔe, na ɔsane kɔɔ n'ase Yetro nkyɛn, na ɔkɔka kyerɛɛ no sɛ. Ma mensane menkɔ me nuanom a wɔwɔ Misraim no nkyɛn menkɔhwɛ sɛ wɔda so tete ase anaa. Na Yetro ka kyerɛɛ Mose sɛ. Fa asomdwoe kɔ. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose wɔ Midian sɛ. Sane kɔ Misraim, ɛfiri sɛ nnipa a na wɔrehwehwɛ wo aku woɔ no nyinaa awuwu. Na Mose faa ne yere ne ne mma de wɔn tenatenaa mfunumu so, na ɔsane baa Misraim asase so. Na Mose faa Nyankopɔn poma no kurae. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Sɛ wosiane kɔ Misraim a, hwɛ na yɔ anwanwadeɛ a mede mahyɛ wo nsa no nyinaa Farao anim. Na me deɛ, mɛpirim n'akoma, na ɔremma ɔman no nkɔ. Na ka kyerɛ Farao sɛ, 'Sɛdeɛ Awurade seɛ nie, M'abakan ne Israel, na mese wo sɛ, Ma me ba nkɔ nkɔsom me. Na sɛ woampene amma no ankɔ a, hwɛ, me deɛ mɛkum w'abakan. Na Awurade bɛtoaa no ɔkwan so asoɛeɛ pɛɛ sɛ ɔku no. Ɛnna Sipora faa twerɛboɔ de twaa ne ba no twetia na ɔto twenee ne nan ase kaa sɛ. Woyɛ mogya ayeforɔkunu ma me. Ɛnna ɔgyaa no. Ɛno na twetiatwa no nti ɔkaa sɛ. Mogya ayeforɔkunu ne wo. Na Awurade ka kyerɛɛ Aaron sɛ. Kɔ ɛserɛ so kɔhyia Mose. Na ɔkɔ kɔtoo no wɔ Nyankopɔn bepɔ no ho, na ɔfee n'ano. Na Mose kaa Awurade nsɛm a ɔde asoma no no nyinaa ne nsɛnkyerɛnne a ɔde ahyɛ ne nsa no nyinaa kyerɛɛ Aaron. Na Mose ne Aaron kɔ kɔboaboaa Israelfoɔ mpanimfoɔ no nyinaa ano. Na Aaron kaa nsɛm a Awurade ka kyerɛɛ Mose no nyinaa kyerɛɛ wɔn. Na ɔyɔɔ nsɛnkyerɛnneɛ no wɔ ɔman no anim, na ɔman no gye dii. Na wɔtee sɛ Awurade abɛhwɛ Israelfoɔ na wahunu wɔn amanehunu no, wɔbɔɔ wɔn mu ase sɔree. Exodus ti num. Na ɛyɔe no, Mose ne Aaron kɔɔ Farao nkyɛn kɔka kyerɛɛ no sɛ. Sɛ Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, 'Ma me man nkɔ na wɔnkɔhyɛ fa mma me wɔ ɛserɛ so. Na Farao se. Hwan ne Awurade a metie ne nne na mama Israel akorɔ? Minnim Awurade no, na Israel nso, meremma wɔnkɔ. Na wɔse. Hebrifoɔ Nyankopɔn abehyia yɛn. Enti ma yɛnkɔ ɛserɛ so nnansa kwan, na yɛnkɔbɔ Awurade, yɛn Nyankopɔn afɔdeɛ, na wamfa owuyadeɛ anaa nkrantɛ ammetua yɛn. Na Misraimhene ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Adɛn nti na mo, Mose ne Aaron, muyi ɔman no firi wɔn nnwuma ho? Monkɔ mo adwuma so! Na Farao kaa sɛ. Monhwɛ, afei nnipa no adɔɔso wɔ asase no so na morepɔn wɔn afiri wɔn adwumayɔ mu yi. Na da no ara, Farao hyɛɛ ɔman no adwumayɔ so ahwɛfoɔ ne wɔn aboafoɔ no sɛ. Mommma ɔman no ɛserɛ a wɔde bɛyɔ ntayaa no bio sɛ akane no. Wɔn ara wɔnkɔboaboa ɛserɛ ano mfa. Na ntayaa dodoɔ a na wɔyɔ daa no, monnye wɔn, munnye so bi, ɛfiri sɛ wɔyɛ anihafoɔ. Enti na wosu sɛ, 'Ma yɛnkɔ nkɔbɔ yɛn Nyankopɔn afɔdeɛ no. Momma wɔn adwuma a emu yɛ duro na wɔnyɔ, na wɔantie nsɛnhunu. Na ɔman no adwumayɛ so ahwɛfoɔ ne wɔn aboafoɔ no firii adi bɛka kyerɛɛ ɔman no sɛ. Sɛ Farao seɛ nie, 'Meremma mo ɛserɛ bio. Mo ara monkɔpɛ ɛserɛ wɔ deɛ mobɛnya bie, na mo adwuma no nso wɔrente so hwee. Ɛnna ɔman no bɔ petee Misraim asase nyinaa so kɔboaboaa ayuo ntwakaeɛ ano de yɛɛ ɛserɛ mesemese no. Na akafoɔ no piapiaa wɔn kaa sɛ. Monwie mo da koro adwuma wɔ ne berɛ mu sɛ berɛ a na ɛserɛ hɔ no. Na wɔhwee Israelfoɔ ahwɛfoɔ a Farao adwumayɔ so ahwɛfoɔ de asisi wɔn soɔ no kaa sɛ. Ɛdeɛn nti na moanwie ntayaa a wɔahyɛ mo nnɛ ne nnora no nyinaa sɛ akane no? Ɛnna Israelfoɔ ahwɛfoɔ no ba bɛsu kyerɛɛ Farao sɛ. Ɛdeɛn nti na wo ne wo nkoa redi no saa? Wɔmmaa wo nkoa ɛserɛ biara. Nso wɔse, Yɛnyɔ ntayaa, na hwɛ, wɔahwe wo nkoa, nso ɛyɛ wo ara wo nkurɔfoɔ no mfomsoɔ. Na ɔse. Anihafoɔ, anihafoɔ na moyɛ, enti na mose, Ma yɛnkɔ nkɔbɔ Awurade afɔdeɛ. Enti monkɔ nkɔyɔ adwuma, na ɛserɛ deɛ, wɔremma mo, nso ntayaa no dodoɔ deɛ, mobɛma ara. Na wɔkaa sɛ. Munnye mo da koro adwuma mu ntayaa no so ara da no. Israelfoɔ adwumayɛ so ahwɛfoɔ no hunuu sɛ amanneɛ na ato wɔn. Na wɔfiri Farao nkyɛn reba no, wɔbɛtoo Mose ne Aaron a wɔgyina hɔ rebɛhyia wɔn, na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Awurade nhwɛ mo mmu atɛn, sɛ moama yɛn ho abɔn wɔ Farao ne ne nkoa anim, na mode nkrante ahyɛ wɔn nsa sɛ wɔmfa nku yɛn. Na Mose sane baa Awurade nkyɛn bɛkaa sɛ. Awurade, adɛn na woayɛ ɔman yi bɔne seyie? Adɛn na wosomaa me yi? Na ɛfiri berɛ a mebaa Farao nkyɛn na mede wo din me ne no kasaeɛ no, wayɛ ɔman yi bɔne, na wo nso wonnyee wo man. Exodus ti nsia. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Afei ansa na worebɛhunu deɛ mɛyɛ Farao, ɛfiri sɛ ɔde nsa a ɛyɛ den bɛma wama wakɔ, na ɔde nsa a ɛyɛ den bɛma no apamo wɔn afiri n'asase so mpo. Na Onyankopɔn ne Mose kasae, na ɔka kyerɛɛ no sɛ. Mene Awurade. Na miyii me ho mekyerɛɛ Abraham ne Isak ne Yakob sɛ Onyankopɔn Tweaduampɔn, na me din Yahweh no deɛ, mamma wɔamfa anhu me. Nanso mama m'apam a me ne wɔn pameeɛ no agyina, sɛ mede Kanaan asase a ɛyɛ wɔn ahɔhobea asase a wɔyɛɛ so ahɔhoɔ no bɛma wɔn. Nanso mate Israelfoɔ a Misrifoɔ di wɔn nya no apinisie, na makae m'apam no. Ɛno nti ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ, Mene Awurade. Na mɛgye mo afiri Misraim nnesoa no ase, na mayi mo afiri wɔn nyadie no mu. Na mede basa a atene ne atemmuo akɛseɛ magye mo. Na mɛfa mo mayɛ me man, na mayɛ Onyankopɔn ama mo, na moahunu sɛ mene Awurade mo Nyankopɔn a ɔgyee mo firii Misraim nnesoa ase no. Na mede mo bɛkɔ asase a memaa me nsa so sɛ mede bɛma Abraham ne Isak ne Yakob no so, na mede bɛma mo sɛ agyapadeɛ. Mene Awurade. Na Mose kaa saa kyerɛɛ Israelfoɔ no, nanso ahometeɛ ne nkoasom dennen no nti wɔantie Mose. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Kɔ, kɔka kyerɛ Misraimhene Farao sɛ ɔmma Israelfoɔ mfiri n'asase so nkɔ. Na Mose kasae wɔ Awurade anim sɛ. Hwɛ, Israelfoɔ ntie me, na ɛbɛyɛ dɛn na Farao bɛtie me a meyɛ ano mu momonoto yi? Na Awurade ne Mose ne Aaron kasae. Na ɔhyɛɛ wɔn sɛ wɔnkɔ Israelfoɔ ne Misraimhene Farao nkyɛn nkɔyi Israelfoɔ no mfiri Misraim asase so. Yeinom ne wɔn agyanom afie mu atitire: Israel abakan Ruben mma ne, Hanok ne Palu, Hesron ne Karmi. Yeinom ne Ruben mmusua. Na Simeon mma ne, Yemuel ne Yamin ne Ohad ne Yakin ne Sohar ne Saul a ɔyɛ Kanaanni baa bi ba. Yeinom ne Simeon mmusua. Na yeinom ne Lewi mma din wɔn awoɔ ntoatoasoɔ mu, Gerson ne Kahat ne Merari. Na Lewi mfeɛ a ɔdiiɛ yɛ mfeɛ 137. Na Gerson mma ne, Libni ne Simei wɔ wɔn mmusua hodoɔ mu. Na Kahat mma ne, Amram ne Ishar ne Hebron ne Usiel. Na Kahat mfeɛ a ɔdiiɛ yɛ mfeɛ 133. Na Merari mma ne, Mali ne Musi. Yeinom ne Lewi mmusua. Sɛdeɛ wɔn awoɔ ntoatoasoɔ teɛ. Na Amram faa n'agya nua Yokebed waree, na ɔwoo Aaron ne Mose maa no. Na Amram mfeɛ a ɔdiiɛ yɛ mfeɛ 137. Na Ishar mma ne, Kora ne Nefeg ne Sikri. Na Usiel mma ne Misiel ne Elisafan ne Sitri. Na Aaron faa Aminadab babaa Elisaba a ɔyɛ Nahson nua waree, na ɔwoo Nadab ne Abihu, Eleasa ne Itamar maa no. Na Kora mma ne, Asir ne Elkana ne Abiasaf. Yeinom ne Kora mma mmusua. Na Aaron ba Eleasa faa Putuel mma mu bi waree, na ɔwoo Pinehas maa no. Yeinom ne Lewifoɔ agyanom atitire sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ. Yeinom ne Aaron ne Mose a Awurade ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Monyi Israelfoɔ mfiri Misraim asase so, sɛdeɛ wɔn dɔm teɛ no. Wɔne wɔn a wɔne Misraimhene Farao kasaa sɛ wɔbɛyi Israelfoɔ afiri Misraim akorɔ no, Mose ne Aaron nie. Na da a Awurade ne Mose kasaa Misraim asase soɔ no, Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Mene Awurade. Ka deɛ mɛka makyerɛ woɔ nyinaa kyerɛ Misraimhene Farao. Na Mose kaa no Awurade anim sɛ. Hwɛ, ano mu momonoto ne me, na ɛbɛyɛ dɛn na Farao bɛtie me? Exodus ti nson. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Hwɛ, madane wo Onyankopɔn ama Farao, na wo nua Aaron bɛyɛ wo diyifoɔ. Wo deɛ, wobɛka deɛ mehyɛ woɔ nyinaa, na wo nua Aaron bɛka akyerɛ Farao sɛ ɔmma Israelfoɔ mfiri n'asase so nkɔ. Na me deɛ, mɛpirim Farao akoma, na mama me nsɛnkyerɛnneɛ ne m'anwanwadeɛ adɔɔso Misraim asase so. Nanso Farao rentie mo, na mede me nsa bɛto Misraim so. Na mayi m'asafo, me man Israelfoɔ no, afiri Misraim asase so wɔ atemmuo akɛseɛ mu. Na sɛ metene me nsa wɔ Misraim so na meyi Israelfoɔ firi wɔn mu a, na Misrifoɔ bɛhunu sɛ mene Awurade. Na Mose ne Aaron yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ wɔn no, saa ara na wɔyɔeɛ. Berɛ a wɔne Farao kɔkasaeɛ no, na Mose adi mfirinhyia aduɔwɔtwe, na Aaron nso adi mfirinhyia 83. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ. Sɛ Farao ka kyerɛ mo sɛ monyɔ anwanwadeɛ bi a, ɛno deɛ, ka kyerɛ Aaron sɛ, 'Fa wo poma no to fam wɔ Farao anim. na ɛbɛdane ɔtweaseɛ. Na Mose ne Aaron kɔɔ Farao nkyɛn kɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ wɔn no. Na Aaron de ne poma no too fam wɔ Farao ne ne nkoa anim, na ɛdanee ɔtweaseɛ. Na Farao nso frɛfrɛɛ anyansafoɔ ne ntafowayifoɔ bae. Na wɔn Misraim akɔmfoɔ no nso de wɔn asumansɛm yɔɔ saa ara. Na wɔn nyinaa de wɔn mpoma totoo fam, na ɛdanedanee atweaseɛ. Nanso Aaron poma no memenee wɔn mpoma no. Na Farao akoma pirimii ara, na wantie wɔn sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Farao akoma yɛ den, ɔmpene sɛ ɔman no bɛkorɔ. Kɔ Farao nkyɛn anɔpa, hwɛ, ɔrefiri adi akɔ asuo no ano. Na kɔgyina asuo no ano hyia no, na fa wo poma a ɛdanee ɔwɔ no kura wo nsam. Na ka kyerɛ no sɛ, 'Awurade, Hebrifoɔ Nyankopɔn, na wasoma me wo nkyɛn sɛ, Ma me man nkɔ nkɔsom me ɛserɛ so. Na hwɛ, wontiee de abɛduru sɛsɛ. Sɛ Awurade seɛ nie, Yei na wode bɛhunu sɛ mene Awurade. Hwɛ, mede poma a mekura yi merebɔ asuo yi mu nsuo mu, na ɛbɛdane mogya. Na mpataa a ɛwɔ asuo yi mu bɛwuwu, na nsuo no bɛbɔn, na Misrifoɔ bɛkyiri sɛ wɔbɛnom asuo no mu nsuo. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Ka kyerɛ Aaron sɛ, 'Fa wo poma, na tene wo nsa wɔ Misraim nsuo so, wɔn nsubɔnten so, wɔn asuasu so ne wɔn ntareɛ so ne wɔn nsuo a ɛtaataa hɔ nyinaa so, na ɛnnanedane mogya, na mogya aba Misraim asase nyinaa so, nnua adeɛ ne aboɔ adeɛ mu. Na Mose ne Aaron yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ wɔn no, na ɔmaa poma no so. Na ɔde bɔɔ nsuo a ɛwɔ asuo no mu no wɔ Farao ne ne nkoa anim, na nsuo a ɛwɔ asuo no nyinaa danee mogya. Na mpataa a ɛwɔ asuo no mu wuwui, na asuo no bɔnee. Na Misrifoɔ antumi annom asuo no mu nsuo. Na mogya kataa Misraim asase nyinaa so. Na Misraim akɔmfoɔ de wɔn asumansɛm yɔɔ saa ara. Na Farao akoma pirimii ara, na wantie wɔn, sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. Na Farao danee ne ho kɔɔ ne fie, na wamfa yei nso anto n'akomam. Na Misrifoɔ nyinaa tutuu asuo no ho mmura sɛ wɔrepɛ nsuo anom, efisɛ na wɔntumi nnom asuo no mu nsuo. Na Awurade bɔɔ asuo no akyiri yi no, nnanson betwaa mu. Exodus ti nwɔtwe. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Kɔ Farao nkyɛn kɔka kyerɛ no sɛ, 'Sɛ Awurade seɛ ni, Ma me man no nkɔ nkɔsom me. Na sɛ wampene amma woankɔ a, hwɛ, mede mponkyerɛne bɛha w'asase nyinaa, na asuo no bɛdɔre mponkyerɛne manyamanya. Na wɔafoforo aba wo fie ne wo dabekyire ne wo mpa so ne wo nkoa afie ne wo nkurɔfoɔ mu ne w'afononoo mu ne wo mmɔre nkodoɔ mu, na wo ne wo manfoɔ ne wo nkoa nyinaa so na mponkyerɛne no bɛforo aba. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Ka kyerɛ Aaron sɛ, 'Fa wo poma no, na tene wo nsa nsubɔnten ne asuɔso ne ntareɛ so, na ma mponkyerɛne mmra Misraim asase nyinaa so. Na Aaron tenee ne nsa wɔ Misraim nsuo so, na mponkyerɛne ba bɛkataa Misraim asase nyinaa so. Na akɔmfoɔ no de wɔn asumansɛm no yɔɔ saa ara maa mponkyerɛne foro baa Misraim asase so. Ɛnna Farao frɛɛ Mose ne Aaron kaa sɛ. Mompa Awurade kyɛw na onyi mponkyerɛne no mfiri me ne me man so, na mɛma ɔman no akɔ akɔbɔ afɔdeɛ ama Awurade. Na Mose ka kyerɛɛ Farao sɛ. Wo ara kyerɛ me da ko a enkosie, na mempa kyɛw memma wo, ne wo nkoa ne wo man, na onyi mponkyerɛne no mfiri wo ne wo fie so, na wɔnka asuo no nko ara mu. Na ɔse. Ɔkyena. Na ɔse. Ɛnyɛ sɛdeɛ woaka no, na woahunu sɛ obiara biara nni hɔ a ɔte sɛ Awurade yɛn Nyankopɔn. Na mponkyerɛne no befiri wo ne wo fie ne wo nkoa ne wo man so. Asuo no mu nko ara na ɔbɛka. Na Mose ne Aaron firii Farao anim kɔe. Na Mose teɛɛm frɛɛ Awurade wɔ mponkyerɛne a ɔde aba Farao soɔ no ho. Na Awurade yɔɔ sɛdeɛ Mose kaeɛ no, na mponkyerɛne no wuwui, afie mu ne adihɔ ne wuram, na wɔboaboaa wɔn ano akuakuo, na asase no so bɔnee. Na Farao hunuu sɛ wanya ahotɔ no, ɔhyɛɛ n'akoma den, na wantie wɔn, sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Ka kyerɛ Aaron sɛ, 'Tene wo poma no bɔ asase so mfuturo, na ɛnnane ntontom wɔ Misraim asase nyinaa so. Na wɔyɔɔ saa. Na Aaron tenee ne nsa de poma no bɔɔ asase so mfuturo, na ɛdanee ntontom wɔ nnipa ne mmoa so. Na asase so mfuturo nyinaa danee ntontom Misraim asase nyinaa so. Na akɔmfoɔ no de wɔn asumansɛm yɔɔ saa ara sɛ wɔrema ntontom aba, nanso wɔantumi. Na ntontom no baa nnipa ne mmoa so. Ɛnna akɔmfoɔ no ka kyerɛɛ Farao sɛ. Nyankopɔn nsateaa nie. Na Farao akoma pirimii ara na wantie wɔn sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Soɛ anɔpahema kɔgyina Farao anim. Hwɛ, ɔrefiri adi aba nsuo no ano. Na ka kyerɛ no sɛ, 'Sɛ Awurade seɛ nie, Ma me man no nkɔ na wɔnkɔsom me. Na sɛ woremma me man no nkɔ a, hwɛ, mɛma anwansena ahodoɔ aba wo ne wo nkoa ne wo man ne w'afie so. Na anwansena no bɛyɛ Misrifoɔ afie mu ne asase a wɔte soɔ no so amaama. Na mɛhyɛ Gosen asase a me man te soɔ no so da no na anwansena no amma hɔ. Na wode ahunu sɛ mene Awurade wɔ asase mfimfini. Na mede ɔgyeɛ bɛto me man ne wo man ntam. Ɔkyena na sɛnkyerɛnneɛ yi bɛba. Na Awurade yɔɔ saa. Na anwansena a wɔdɔɔso pii baa Farao fie ne ne nkoa afie ne Misraim asase nyinaa so. Na anwansena no nti asase no so sɛee. Na Farao frɛɛ Mose ne Aaron kaa sɛ. Monkɔ nkɔbɔ afɔdeɛ mma mo Nyankopɔn wɔ asase yi so. Na Mose se. Ɛmfata sɛ wɔyɔ no saa, efisɛ Misraim akyiwadeɛ na yɛde bɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade yɛn Nyankopɔn. Hwɛ, sɛ yɛde Misraim akyiwadeɛ bɔ afɔdeɛ wɔ wɔn anim a, wɔrensi yɛn aboɔ? Yɛbɛnante nnansa kwan akɔ serɛ so, na yɛakɔbɔ afɔdeɛ ama Awurade yɛn Nyankopɔn sɛdeɛ waka akyerɛ yɛn no. Na Farao kaa sɛ. Me deɛ, mɛma mo kwan na moakɔbɔ afɔdeɛ ama Awurade mo Nyankopɔn wɔ ɛserɛ so, na akyirikyiri nko na monkorɔ. Mompa kyɛw mma me. Na Mose se. Hwɛ, merebefiri wo nkyɛn makɔ makɔpa Awurade kyɛw, na anwansana no afiri Farao ne ne nkoa ne ne man so ɔkyena. Na nkontompo nko na Farao ntwa bio sɛ ɔremma ɔman no nkɔ nkɔbɔ afɔdeɛ mma Awurade. Ɛnna Mose firii Farao anim kɔkɔpaa Awurade kyɛw. Na Awurade yɔɔ deɛ Mose kaeɛ no, na ɔyii anwansena no firii Farao ne ne nkoa ne ne man so. Anka biako mpo. Na Farao pirim n'akoma saa bere yi nso, na wamma ɔman no ankɔ. Exodus ti nkron. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Kɔ Farao nkyɛn kɔka kyerɛ no sɛ, 'Sɛ Awurade, Hebrifoɔ Nyankopɔn, seɛ nie, Ma me man no nkɔ nkɔsom me. Na sɛ woampene amma wɔankɔ na wokɔ so tintim wɔn so a, hwɛ, Awurade nsa bɛda wo mmoa a wɔwɔ wuram so, na wɔde ewuo a ano yɛ den kɛse bɛba apɔnkɔ, mfunumu, yoma, anantwie ne nnwan so. Na Awurade de nsonsonoeɛ bɛto Israel mmoa ne Misraim mmoa ntam, na deɛ ɛyɛ Israelfoɔ dea no mu biara renwu. Na Awurade hyɛɛ da sɛ. Ɔkyena na Awurade bɛyɔ yei wɔ asase soɔ. Na adeɛ kyeeɛ no, Awurade yɔɔ saa adeɛ no, na Misraim mmoa nyinaa wuwui, na Israel mmoa no mu biako mpo anwu. Na Farao soma maa wɔkɔhwɛe, na hwɛ, na Israelfoɔ mmoa no mu biako mpo nwui. Nanso Farao akoma yɛɛ den ara, na wamma ɔman no ankɔ. Ɛnna Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ. Momfa fononoo mu nsõ nsa ma na Mose nto mpete ahunum wɔ Farao anim, na ɛnnane Misraim asase nyinaa so tutuo, na ɛnyɛ nnipa ne mmoa ho mpɔmpɔ a ɛpaepae tutu akuro Misraim asase nyinaa so. Na wɔsesaa fononoo mu nsõ, na wɔkogyinaa Farao anim. Na Mose de petee ahonum, na ɛdanee nnipa ne mmoa ho mpɔmpɔ a ɛpaapae tutu akuro. Na mpɔmpɔ no nti, akɔmfoɔ no antumi annyina Mose anim, ɛfiri sɛ na mpɔmpɔ no asisi akɔmfoɔ ne Misrifoɔ nyinaa. Na Awurade pirim Farao akoma, na wantie wɔn sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ Mose no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Soɛ anɔpahema kɔgyina Farao anim, na ka kyerɛ no sɛ, 'Sɛ Awurade, Hebrifoɔ Nyankopɔn no seɛ nie, Ma me man nkɔ nkɔsom me. Na afei deɛ, merema me haw nyinaa aba w'akoma so, ne wo nkoa ne wo man mu, na woahunu sɛ obiara nni hɔ a ɔte sɛ me wɔ asase nyinaa so. Na afei sɛ matene me nsa na mede owuyadeɛ mabɔ wo ne wo man a. Anka wɔatwa wo afiri asase so. Nanso yei nti na mema wogyina hɔ, sɛ mɛyi me tumi adi makyerɛ wo, na woaka me din ho asɛm asase nyinaa so. Woda so ma wo ho so, na wusi me man kwan sɛ woremma wɔnkɔ. Hwɛ, ɔkyena sɛsɛɛ mɛma asukɔtweaa a emu yɛ duru pa a ɛso bi mmaa Misraim da, firi da a wɔhyɛɛ aseɛ de abɛduru nnɛ yi atɔ. Na afei soma ma ɔnkɔfa wo mmoa ne wo biribiara a ɛwɔ wura mu mmra ntɛm. Onipa biara, afieboa biara a wɔbɛhunu no wura mu na wɔamfa no amma fie no, asukɔtweaa no gu wɔn so a, wɔbɛwuwu. Farao nkoa mu, deɛ ɔsuro Awurade asɛm no de ne nkoa ne ne mmoa dwane baa fie, na deɛ wammu Awurade asɛm no gyaa ne nkoa ne ne mmoa wɔ wuram. Ɛnna Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Tene wo nsa kɔ ahunum, na asukɔtweaa ntɔ Misraim asase nyinaa so, nnipa ne mmoa ne wuram nhahan nyinaa so wɔ Misraim asase so. Na Mose tenee ne poma no kɔɔ ahunum, na Awurade maa aprannaa ne asukɔtweaa bae, na ogya poro guu asase so. Na Awurade maa asukɔtweaa tɔɔ Misraim asase so. Na asukɔtweaa ne ogya a ɛdɛre framfram toatoa mu a ɛfra asukɔtweaa no mu a ano yɛ den pii pa ara a ɛso bi maa Misraim asase nyinaa so da firi da a ɛyɛɛ ɔman no bae. Na asukɔtweaa no guu Misraim asase nyinaa so, deɛ ɛwɔ wura mu nyinaa, ɛfiri nnipa so kɔsi mmoa so. Na asukɔtweaa no guu wuram nhahan nyinaa so, na ɛbubuu wuram nnua nyinaa. Gye Gosen asase a Israelfoɔ wɔ soɔ no so nko na asukɔtweaa no bi antɔ. Ɛnna Farao soma maa wɔbɛfrɛɛ Mose ne Aaron ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Yei deɛ, mayɛ bɔne. Awurade ne ɔteneneeni, na me ne me man ne abɔnefoɔ. Mompa Awurade kyɛw, na Nyankopɔn aprannaa ne asukɔtweaa no nnyae, na adɔɔso, na mɛma moakɔ, na morentena ha bio. Ɛnna Mose ka kyerɛɛ no sɛ. Mefiri adi mefiri kurow no mu ara pɛ a, mɛtrɛ me nsam makyerɛ Awurade, na aprannaa no to betwa. Na asukɔtweaa no antɔ bio, na woahunu sɛ Awurade na asase wɔ no. Na wo ne wo nkoa deɛ, menim sɛ monnya nsuro Awurade Nyankopɔn. Na eguu asaawa ne atokoɔ so. Nso na atokoɔ no ayɛ mmɛtem, na asaawa nso reyɛ agu nhyerɛne. Na ayuo ne kɔkɔte deɛ, angu so bi, ɛfiri sɛ no kaa akyi. Na Mose firii Farao nkyɛn, na ɔfirii kuro no mu kɔtrɛɛ ne nsam kyerɛɛ Awurade. Na aprannaa ne asukɔtweaa no to twae, na osuo no gyaee asase no so guo. Na Farao hunuu sɛ osutɔ ne asukɔtweaa ne aprannaa no to atwa no, ɔsane yɛɛ bɔne bio, na ɔhyɛɛ n'akoma den, ɔno ne ne nkoa. Na Farao akoma pirim ara, na wamma Israelfoɔ no ankɔ, sɛdeɛ Awurade nam Mose so kaeɛ no. Exodus ti du. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Kɔ Farao nkyɛn, na mahyɛ n'akoma ne ne nkoa akoma den, na mayi me nsɛnkyerɛnne yi adi wɔ wɔn mu, na wɔaka deɛ meyɔeɛ wɔ Misraim ne me nsɛnkyerɛnne a meyii no adie wɔ wɔn mu no wɔ wo ba ne wo ba ba aso mu, na moahunu sɛ mene Awurade. Na Mose ne Aaron kɔɔ Farao nkyɛn kɔka kyerɛɛ no sɛ. Sɛ Awurade, Hebrifoɔ Nyankopɔn no seɛ nie, Wobɛkame wo ho ase brɛ wɔ m'anim akɔsi da bɛn? Ma me man nkɔ nkɔsom me. Na sɛ woampene amma me man ankɔ a, hwɛ, ɔkyena mɛma ntutummɛ aba w'ahyeɛ mu, na wɔabɛkata asase ani a obi renhunu asase ani, na wɔabɛdi nnikaeɛ a asukɔtweaa no gya maa no ka maa mo no, na wɔabedi nnua a ɛrefefɛ ama mo wɔ mfuo mu no nyinaa, na wɔabɛyeyɛ w'afie mu ne wo nkoa nyinaa afie mu ne Misrifoɔ nyinaa afie mu amaama, sɛdeɛ w'agyanom ne w'agyanom agyanom nhunuu bi pɛn firi da a wɔbaa asase soɔ de bɛduru nnɛ. Na ɔdanee ne ho firii Farao nkyɛn. Ɛnna Farao nkoa ka kyerɛɛ no sɛ. Da bɛn ara na oyi nsum yɛn mfidie nkosie? Ma nnipa no nkɔ nkɔsom Awurade wɔn Nyankopɔn. Wonnya nhuu sɛ Misraim resɛeɛ? Na wɔde Mose ne Aaron sane baa Farao anim bio, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Monkɔ nkɔsom Awurade mo Nyankopɔn. Ɛhefoɔ ne wɔn a wɔbɛkorɔ no? Na Mose se. Yɛde yɛn mmɔfra ne yɛn mpanin na ɛrekorɔ, yɛde yɛn mmabanin ne yɛn mmammaa, yɛn nnwan ne anantwie na ɛrekorɔ, ɛfiri sɛ yɛwɔ fa bi hyɛ ma Awurade. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Awurade nni mo akyi sɛ merema mo ne mo mma akorɔ yi ɛ? Monhunu sɛ bɔne na mopɛ sɛ moyɛ yi. Dabi da! Mo mmarima na monkɔ nkɔsom Awurade, na ɛno ara na mohwehwɛ. Na wɔpamoo wɔn firii Farao anim. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Ntutummɛ no nti, tene wo nsa wɔ Misraim asase so, na ɔmmra Misraim asase so, na ɔmmɛwe asase no so nhahan nyinaa, deɛ asukɔtweaa no gyaeɛ no nyinaa. Na Mose tenee ne poma no wɔ Misraim asase so, na Awurade maa apueeɛ mframa bɔ faa asase no so da no nyinaa ne anadwo no nyinaa. Na adeɛ kyeeɛ no, apueeɛ mframa no de ntutummɛ no bae. Na ntutummɛ no baa Misraim asase no so nyinaa, na wɔbɛguu Misraim ahyeɛ nyinaa mu, na wɔdɔɔso pii. Ebi nnii wɔn anim mmaa pɛn a ɛte sɛ wɔn, na wɔn akyiri nso ebi remma saa bio. Na wɔkataa asase no nyinaa ani maa esum duruu asase no so. Na wɔdii asase no so nhahan nyinaa, ne nnua a asukɔtweaa no gyaeɛ no so aba nyinaa. Na biribiara anka a ɛyɛ mono wɔ nnua mu, ne mfuo mu nhahan mu wɔ Misraim asase no so nyinaa. Ɛnna Farao yɛɛ ntɛm soma maa wɔkɔfrɛɛ Mose ne Aaron kaa sɛ. Mayɛ Awurade mo Nyankopɔn ne mo bɔne. Na afei, fa me bɔne firi me prɛko yi nko ara, na mompa Awurade mo Nyankopɔn kyɛw, na onyi owuo yi nko mfiri me so. Na ɔfirii Farao nkyɛn kɔ kɔpaa Awurade kyɛw. Na Awurade maa atɔeɛ mframa a ano yɛ den pii bae, na ɛbɛfaa ntutummɛ no kɔe, na ɛde wɔn koguu Ɛpo Kɔkɔɔ mu. Ntutummɛ no biako mpo anka Misraim ahyeɛ nyinaa mu. Na Awurade pirim Farao akoma, na wamma Israelfoɔ no ankɔ. Ɛnna Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Tene wo nsa kɔ ahunum, na esum nnuru Misraim asase so, na ɛnyɛ esum a wosɔ mu a ɛbɛyɛ yie. Na Mose tenee ne nsa kɔɔ ahunum, na esum kabii duruu Misraim asase no nyinaa so nnansa. Obiara anhunu ne yɔnko, na obiara ansɔre ne tenabea nnansa. Na Israelfoɔ nyinaa deɛ, wɔnyaa hann wɔ deɛ na wɔteɛ hɔ. Ɛnna Farao frɛɛ Mose sɛ. Monkɔ nkɔsom Awurade. Mo nnwan ne mo anantwie nko ara na wɔmfa nsie ha. Mo mma nso ne mo nkɔ. Na Mose kaa sɛ. Ɛsɛ sɛ wode afɔrebɔdeɛ a wɔkum na wɔhyeɛ nso hyɛ yɛn nsa, na yɛde akɔbɔ ama Awurade yɛn Nyankopɔn. Na yɛn mmoa nso ne yɛn bɛkɔ, ɛrenka tɔte mpo. Na ɛnonom bi na yɛde rekɔsom Awurade yɛn Nyankopɔn, na yɛn deɛ, yennim deɛ yɛde bɛsom Awurade, gye sɛ yɛaduru ansa. Na Awurade pirim Farao akoma, na wampɛ sɛ ɔma wɔkorɔ. Na Farao ka kyerɛɛ no sɛ. Firi me so kɔ! Hwɛ wo ho yie, na nhunu m'anim bio, na da a wobɛhunu m'anim no, wobɛwu. Na Mose se. Ɔsɛmpa, merenhunu w'anim bio. Exodus ti dubaako. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Mɛma ɔhaw biako aba Farao ne Misraim so bio, na ɛno akyiri no, ɔbɛma moafiri ha akɔ. Ɔbɛma moakɔ koraa. Pamo mpo na ɔbɛpam mo afiri ha. Afei kasa ma ɔman no nte sɛ, mmarima ne mmaa mmisabisa wɔn nnamfonom hɔ dwetɛ nnwenneɛ ne sika nnwenneɛ. Na Awurade maa ɔman no anim baa nyam wɔ Misrifoɔ anim. Nso ɔbarima Mose no yɛ kɛseɛ pa wɔ Misraim asase no so wɔ Farao nkoa ne ɔman no anim. Na Mose kaa sɛ. Sɛ Awurade seɛ nie, Anadwo dasuo mu no, mɛfiri adi mafa Misraim, na Misraim asase so mmakan nyinaa bɛwuwu, ɛfiri Farao abakan a ɔtena n'adwa soɔ so, de kɔsi afenaa a ɔwɔ oyuyammoɔ akyire abakan ne mmoa mmakan nyinaa so. Na osu kɛse a ɛso bi mmaa da, na ɛso bi nso remma bio bɛba Misraim asase nyinaa so, na Israel mma nyinaa deɛ, ɔkraman mpo rentwe ne tɛkyerɛma ntia wɔn, ɛfiri nnipa so kɔsi mmoa so, na moahunu sɛ Awurade apae Misraim ne Israel ntam. Na wo nkoa yi nyinaa bɛsiane aba me nkyɛn abɛkoto me aka sɛ, 'Firi adi kɔ, wo ne ɔman a ɛdi w'akyire no nyinaa. Na ɛno akyiri no mɛfiri makɔ. Na ɔde abufuhyeɛ firii Farao nkyɛn kɔe. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Farao rentie mo, na ama m'anwanwadeɛ adɔɔso wɔ Misraim asase so. Na Mose ne Aaron yɔɔ anwanwadeɛ nyinaa wɔ Farao anim, na Awurade pirim Farao akoma, na wamma Israelfoɔ no amfiri n'asase so ankɔ. Exodus ti dumienu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron wɔ Misraim asase so sɛ. Momfa bosome yi nyɛ abosome ti, na ɛnyɛ mo afe mu bosome a edi kan. Monka nkyerɛ Israel asafo no nyinaa sɛ, bosome yi da a ɛtɔ so du no, ɔmfa nnwammaa mmiako mmiako sɛdeɛ wɔn mpanin mfie teteɛ, efie biako adwammaa biako. Na sɛ efie no mufoɔ nnɔɔso sɛ wɔbɛdi adwammaa a, ma no ne deɛ wɔne no bɔ fipam mfa bi, sɛdeɛ akra no dodoɔ teɛ. Monkan adwammaa so nnipa sɛdeɛ ɛbɛso wɔn die. Adwammaa a ɔnni dɛm na momfa, onini a wadi afe wɔ nnwanten anaa mmirekyie mu, na momfa no nsie nkɔduru bosome yi da a ɛtɔ so dunan. Na Israel asafo mu no nyinaa nkuku wɔn anwummerɛ. Na wɔmfa mogya no bi nsra adan a wobedi wɔ mu no aponnwa mmienu ne aponnwatifi no ho, na wonni nam no anadwo no ara. Ɔmmfa ogya nntoto, na ɔmmfa apiti ne fa nwononwono nni. Munni nam mono. Na mommfa nsuo nnoa, na mmom momfa ogya ntoto, ne ti ne n'asrɛ ne n'ayamdeɛ no. Na monnya bi nsie na adeɛ nnkye so, na sɛ ebi ka na adeɛ kye so a, momfa ogya nhye. Na sɛdeɛ monni no nie, Monkyekyere mo asene, na mo mpaboa nhyehyɛ mo nan, na mo poma nkurakura mo nsam, na monni ne herɛ so. Ne Awurade Twam. Na merebɛtwam Misraim asase so anadwo yi, na makum Misraim asase so mmakan nyinaa, ɛfiri nnipa so kɔsi mmoa so. Na mɛbu Misraim anyame nyinaa atɛn. Mene Awurade. Na mogya no nyɛ nsɛnkyerɛnneɛ mma mo, afie a mowowɔ mu no mu, na sɛ mehunu mogya no a, mesane mo ho. Na merebɔ Misraim asase a ɔyaredɔm biara amma mo so ammɛsɛe mo. Na ɛda yi nyɛ mo nkaeɛ, na monhyɛ ho mfa mma Awurade, mo awoɔ ntoatoasoɔ mu, monyɛ no afahyɛ, daa atorɔmuadeɛ. Nnanson na monni apiti. Da a ɛdi kan no ara na momma mmɔreka to ntwa mo afie mu, ɛfiri sɛ obiara a ɔbɛdi mmɔreka paanoo firi da a ɛdi kan no de akɔsi da a ɛtɔ so nson no, wɔbɛtwa saa kra no afiri Israel mu. Na da a ɛdi kan no, monhyia nhyia kronkron, na da a ɛtɔ so nson no nso, monhyia nhyia kronkron. Wɔnyɛ adwuma biara wɔ mu, gye deɛ obiara bɛdie nko ho adwuma na monyɔ. Na monhyɛ apiti fa no, ɛfiri sɛ saa da yi ara na meyii mo dɔm no firii Misraim asase soɔ. Ɛno enti monni da yi mo awoɔ ntoatoasoɔ mu nyɛ mo daa atirimuadeɛ. Bosome a ɛdi kan no da a ɛtɔ so dunan no anwummerɛ na momfiri apiti die ase nkɔsi bosome da a ɛtɔ so 21 anwummerɛ. Nnanson na momma wɔnnhunu mmɔreka wɔ mo afie mu, ɛfiri sɛ obiara a ɔbɛdi paanoo a emu aka no, ɔhɔhoɔ oo, deɛ wɔwoo no asase no so oo, wɔbɛtwa saa kra no afiri Israel asafo mu. Monni biribiara a emu aka, monni apiti mo tenabea nyinaa. Ɛnna Mose frɛɛ Israel mpanimfoɔ nyinaa ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Monyiyi nnwan mfa, sɛdeɛ mo mmusua teɛ, na monkum Twam no, na momfa adwerɛ esa mmɔ mogya a ɛwɔ yaawa mu no mu. Na momfa yaawa no mu mogya bi nsra aponnwa tifi ne aponnwa mmienu no ho, na mo mu biara mmfiri adi mfiri ne fie pon ano kosi anɔpa. Ɛfiri sɛ Awurade bɛtwam abobɔ Misrifoɔ, na sɛ ɔhunu mogya no wɔ aponnwa tifi ne aponnwa mmienu no ho a, Awurade bɛsan pono no ho, na ɔrennya ɔsɛefoɔ no kwan mma ɔmma mo afie mmɛbobɔ mo. Na monni asɛm yi so, na ɛnyɛ ahyɛdeɛ mma wo ne wo mma nkosi daa. Na sɛ moduru asase a Awurade de bɛma mo sɛdeɛ ɔkaeɛ no so a, monni ɛsom yi so. Na sɛ mo mma bisa mo sɛ, 'Mo som yi aseɛ ne sɛn a, monka sɛ, 'Ɛyɛ Twam afɔdeɛ a yɛbɔ ma Awurade a ɔsianee Israelfoɔ afie ho wɔ Misraim, ɛda a ɔbobɔɔ Misrifoɔ na ɔyii yɛn afie firii mu. Na ɔman no nyinaa bobɔɔ wɔn mu ase sɔree. Na Israelfoɔ siim kɔ kɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose ne Aaron no, saa ara na wɔyɔeɛ. Na anadwo dasuo mu no, Awurade bobɔɔ Misraim asase so mmakan nyinaa, ɛfiri Farao abakan a ɔtena n'adwa soɔ so, de kɔsi dommum a ɔwɔ deduadan mu abakan so ne afieboa mmakan nyinaa. Ɛnna Farao sɔree anadwo no ara, ɔne ne nkoa nyinaa ne Misrifoɔ nyinaa, na esu kɛseɛ baa Misraim. Ɛfiri sɛ na efie biara nni hɔ a efunu nni mu. Na ɔfrɛɛ Mose ne Aaron anadwo no kaa sɛ. Monsɔre mfiri me man mu, mo ne Israelfoɔ no, na monkɔ nkɔsom Awurade, sɛdeɛ mokaeɛ no. Mo nnwan ne mo anantwie nso, momfa wɔn, sɛdeɛ mokaeɛ no, na monkɔ, na monhyira me nso. Na Misrifoɔ piapiaa ɔman no sɛ wɔnyɛ ntɛm mfiri asase no so, ɛfiri sɛ wɔse. Yɛn nyinaa rewuwu. Na ɔman no soasoaa wɔn mmɔre ansa na ɛreka, kyekyeree wɔn mmɔre nkodoɔ wɔ wɔn ntoma mu de sisii wɔn kɔn ho. Na Israelfoɔ no yeyɛɛ sɛdeɛ Mose ka kyerɛɛ wɔn no, na wɔbisabisaa Misrifoɔ hɔ dwetɛ nnwenneɛ ne sika nnwenneɛ ne ntoma. Na Awurade maa ɔman no anim baa nyam Misrifoɔ anim, na wɔde deɛ wɔbisaeɛ maa wɔn, na wɔfom Misrifoɔ. Na Israelfoɔ no siim firii Rameses kɔɔ Sukot. Wɔbɛyɛ mmarima a wɔnam nnamɔn mu mpem ahodoɔ ahansia, mmɔfra mfra mu. Na afrafrafoɔ pii nso ne wɔn kɔe, ne nnwan ne anantwie, mmoa pii pa. Na wɔde mmɔre a wɔde firii Misraim baeɛ no totoo apiti ɔfam, na na ɛnkae, ɛfiri sɛ Misrifoɔ no pamoo wɔn, na wɔantumi antwentwɛn wɔn nan ase, na na wɔnsiesiee akwansoduane nso. Na Israelfoɔ tena a wɔtenaa Misraim no yɛ mfirinhyia ahanan aduasa. Na mfie ahanan aduasa no awieeɛ no, ɛda no ara na Awurade asafo no nyinaa firii Misraim asase soɔ. Ɛyɛ anadwo a wɔdi ma Awurade a ɔyii wɔn firii Misraim asase soɔ no. Anadwo no ara na wɔdi ma Awurade wɔ Israelfoɔ nyinaa mu, wɔn awoɔ ntoatoasoɔ mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ. Yei ne Twam no ho ahyɛdeɛ, Ɔnanani biara nni bi, na obiara akoa a wɔde sika atɔ no no, twa no twetia ansa na wadi bi. Mo nkyɛn tenafoɔ ne ɔpaani nni bi. Efie biako mu na wonnie. Ɔmmfa nam no bi mmfiri fie hɔ mmfiri adi, na mommu ne dompe bi. Israel asafo nyinaa nyɔ sa. Na sɛ obi abɛyɛ wo nkyɛn hɔhoɔ na ɔpɛ sɛ ɔdi Twam ma Awurade a, ma wɔntwa ne mmarima nyinaa twetia, na ɛno ansa na ɔmpinkyɛn mmɛdie, na ɔnyɛ sɛdeɛ wɔwoo no asase no soɔ. Na momonoto biara deɛ, ɔnni bi. Mmara korɔ nna hɔ mma okuroni ne ɔhɔhoɔ a ɔbɛsoɛ mo mu. Na Israelfoɔ nyinaa yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose ne Aaron no, saa ara na wɔyɔeɛ. Na da no ara Awurade yii Israelfoɔ no firii Misraim asase so, sɛdeɛ wɔn asafo teɛ. Exodus ti 13. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Yɛ mmakan nyinaa, Israelfoɔ mu adeɛ biara a ɛbue yafunu ano wɔ nnipa ne afieboa mu, kronkron ma me, na me dea. Na Mose ka kyerɛɛ ɔman no sɛ. Monkae da yi a mufirii Misraim firii nkoafie mu no, ɛfiri sɛ nsa a ɛyɛ den na Awurade de yii mo firii hɔ, na munni mmɔreka paanoo. Ɛnnɛ da yi, bosome Abib a ɛte sɛ Oforisuo so na morefiri Misraim. Na sɛ Awurade nya de wo duru Kanaanfoɔ ne Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ asase a ɔkaa w'agyanom ntam sɛ ɔde bɛma woɔ, asase a nufosuo ne ɛwoɔ sene soɔ no so a, ɛno deɛ, fa ɛsom yi som no bosome yi mu. Nnanson na di apiti, Na da a ɛtɔ so nson no, hyɛ fa ma Awurade. Wɔnni apiti nnanson no, na mma wonnhunu wo nkyɛn mmɔreka paanoo anaa mmɔreka w'ahyeɛ nyinaa mu. Na da no bɔ din kyerɛ wo ba sɛ, 'Deɛ Awurade yɛɛ me berɛ a mefirii Misraim no ntira. Na ɛnyɛ wo wo nsa so sɛnkyerɛnneɛ ne w'aniwa ntam nkaeɛ adeɛ. Na Awurade mmara no atena w'anom, ɛfiri sɛ nsa a ɛyɛ den na Awurade de yii wo firii Misraim. Enti di atorɔmuadeɛ yi so wɔ ne berɛ mu afe daa. Na sɛ Awurade de wo duru Kanaanfoɔ asase so, sɛdeɛ ɔkaa wo ne w'agyanom ntam, na ɔde ma wo a, yi adeɛ biara a ɛbue yafunu ano ma Awurade. Na w'afieboa a wowɔ no mma nyinaa a wobue yafunu ano a wɔyɛ anini fa ma Awurade. Na mfunumu mmakan nyinaa deɛ, fa odwan sesa, na sɛ woansesa a, bu ne kɔn mu. Na nnipa mmakan a wɔwɔ wo mmabarima mu nyinaa deɛ, sesa. Na sɛ ɔkyena bi wo ba bisa wo sɛ, 'Yei aseɛ ne sɛn? a, ka kyerɛ no sɛ, 'Nsa a ɛyɛ den na Awurade de yii yɛn Misraim. firii nkoafie, na Farao pirim n'akoma na ɔmpene sɛ ɔbɛma yɛakorɔ no, Awurade kum Misraim asase so mmakan nyinaa, ɛfiri nnipa mmakan so kɔsi afieboa mmakan so. Ɛno nti na me nso mede anini a ebue yafunu ano no nyinaa mebɔ Awurade afɔdeɛ, nanso me mma mu mmakan nyinaa deɛ, mesesa. Na ɛnyɛ wo nsa so sɛnkyerɛnneɛ ne w'aniwa ntam nkaeɛ adeɛ, sɛ nsa a ɛyɛ den na Awurade de yii yɛn firii Misraim. Na Farao maa ɔman no kwan no, Onyankopɔn amfa wɔn ankɔfa Filistifoɔ asase so kwan a ɛnwareɛ no, ɛfiri sɛ Onyankopɔn se. Na ɔman no ankɔhunu dɔm annu wɔn ho, na wɔansane ankɔ Misraim. Enti Onyankopɔn de ɔman no konton faa ɛserɛ so kwan a ɛda Ɛpo Kɔkɔɔ ho no so. Na Israelfoɔ no kaa ntoa firii Misraim asase so kɔɔe. Na Mose faa Yosef nnompe no, ɛfiri sɛ Yosef aka Israelfoɔ ntam sɛ, Hwɛ na Onyankopɔn bɛba abɛhwɛ mo, na momfa me nnompe mfiri ha nkɔ. Na wosiim firii Sukot kɔkyekyeree nsraban wɔ Etam wɔ ɛserɛ no ano. Na Awurade dii wɔn anim awia mununkum dum mu sɛ ɔrekyerɛ wɔn kwan, na anadwo ogya dum mu sɛ ɔrema wɔn hann, na wɔnante awia ne anadwo. Na mununkum dum no antwe ne ho awia, na ogya dum no antwe ne ho anadwo amfiri ɔman no anim. Exodus ti 14. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Ka kyerɛ Israelfoɔ no ma wɔnnane nkɔkyere nsraban wɔ Pihahirot anim wɔ Migdol ne po ntam, wɔ Baal-Sefon anim. Ne ntɛntɛnsoɔ na monkyere nsraban no wɔ po no ano. Na Farao bɛka no Israelfoɔ ho sɛ, 'Ɔrewɔ asase so ntwɛtwɛdɛ, ɛserɛ aka wɔn atom. Na mɛpirim Farao akoma ama no ati wɔn. Na mɛhyɛ m'anim nyam Farao ne ne dɔm nyinaa so, na Misrifoɔ ahunu sɛ mene Awurade. Na wɔyɔɔ sa, na wɔka kyerɛɛ Misraimhene sɛ ɔman no adwane kɔ. Na Farao ne ne nkoa akoma sakyerae wɔ ɔman no ho, na wɔse. Ɛdeɛn na yɛayɔ yi, sɛ yɛama Israel agyae yɛn som korɔ yi? Na ɔsiesiee ne teaseɛnam. Na ɔfaa ne man kaa ne ho. Na ɔfaa nteaseɛnam a wɔayie 600 ne Misraim nteaseɛnam nyinaa, ne nteaseɛnam no nyinaa so asahene. Na Awurade pirim Misraimhene Farao akoma maa no tii Israelfoɔ no, ɛfiri sɛ Israelfoɔ no de nsa a wɔama soɔ na ɛfiri kɔeɛ. Na Misrifoɔ tii wɔn, Farao nteaseɛnam apɔnkɔ nyinaa, ne n'apɔnkɔsotefoɔ ne ne dɔm no. Na wɔbɛtoo wɔn sɛ wɔakyere nsraban wɔ po no ano a ɛkyerɛ Pi-Hahirot wɔ Baal-Sefon anim. Na Farao bɛneeɛ no, Israelfoɔ no memaa wɔn ani so, na hwɛ, na Misrifoɔ di wɔn akyi reba. Na Israelfoɔ no suroo pii, na wɔsu frɛɛ Awurade. Na wɔka kyerɛɛ Mose sɛ. Adamena a ɛnni Misraim nti na woafa yɛn aba ha sɛ yemmewuwu ɛserɛ soɔ yi? Ɛdeɛn nti na woayɛ yɛn sɛɛ yi, sɛ woyii yɛn firii Misraim baeɛ yi? Ɛnyɛ asɛm a yɛkaa wɔ Misraim sɛ, 'Gyae ma yɛnsom Misraim' no nie? Ɛfiri sɛ ɛyɛ ma yɛn mmom sɛ anka yɛsom Misraim sene sɛ yɛbɛwuwu ɛserɛ soɔ. Na Mose ka kyerɛɛ ɔman no sɛ. Monnsuro, monnyina pintinn, na monhwɛ Awurade nkwagyeɛ a ɔde rebɛkyerɛ mo nnɛ. Na Misraimfoɔ a muhu wɔn nnɛ yi, Morenhunu wɔn da biara da bio. Awurade bɛko ama mo, na mo deɛ, monyɛ komm. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Adɛn na wusu frɛ me? Ka kyerɛ Israelfoɔ ma wɔnkɔ wɔn anim. Na wo deɛ, ma wo poma no so, na tene wo nsa ɛpo no so, na bae mu, na Israelfoɔ no nnante asase pɛsɛɛ so mfa po no mfimfini. Na me deɛ, hwɛ, mɛpirim Misrifoɔ akoma, na wɔabɛdi wɔn akyi. Na mɛhyɛ m'anim nyam wɔ Farao ne ne dɔm nyinaa, ne nteaseɛnam ne n'apɔnkɔfoɔ no so, na Misrifoɔ no ahunu sɛ mene Awurade, sɛ mahyɛ m'anim nyam wɔ Farao ne ne nteaseɛnam ne n'apɔnkɔfoɔ no so. Ɛnna Nyankopɔn bɔfoɔ a ɔdi Israel dɔm anim no twee ne ho bɛdii wɔn akyire, na mununkum dum no firii wɔn anim bɛgyinaa wɔn akyi. Na ebefirii Misraim dɔm ne Israel dɔm ntam. Ná ɛyɛ mununkum ne esum, nanso ɛma hann anadwo, na amma yeinom antumi ammɛn yeinom anadwo no nyinaa. Na Mose tenee ne nsa ɛpo no so, na Awurade de apueɛ mframa denden maa ɛpo no kɔe anadwo no nyinaa, na ɔdanee po no maa no yɛɛ asase pɛsɛɛ. Na nsuo no mu baee. Na Israelfoɔ no nam asase pɛsɛɛ so faa ɛpo no mfimfini, na nsuo no yɛɛ wɔn ɔfasuo wɔn nifa ne wɔn benkum. Na Misraimfoɔ tii wɔn, na wɔdii wɔn akyiri kɔɔ ɛpo no mfimfini, Farao apɔnkɔ ne ne nteaseɛnam ne n'apɔnkɔfoɔ nyinaa. Na anɔpa nsraberɛ mu no, Awurade faa ogya ne mununkum dum no hwɛɛ Misraim dɔm no, na ɔmaa Misraim dɔm no ho yeraa wɔn. Na ɔhwinhwan wɔn nteaseɛnam nan maa ne nanteɛ mu yɛɛ du. Na Misrifoɔ no se. Momma yɛnnwane wɔ Israel anim, ɛfiri sɛ Awurade ne Misraim reko ama wɔn. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Tene wo nsa ɛpo no so, na nsuo no nsane mmra Misrifoɔ ne wɔn nteaseɛnam ne wɔn apɔnkɔfoɔ no so. Ɛnna Mose tenee ne nsa ɛpo no soɔ, na adeɛ rekye anɔpa no, ɛpo no sanee n'akyi bɛsenee sɛdeɛ na ɛteɛ. Na Misrifoɔ no dwane bɛhyiae, na Awurade kaa wɔn guu po no mfimfini. Na nsuo no sanee akyire bɛkataa Farao dɔm nyinaa, nteaseɛnam ne apɔnkɔfoɔ a wɔtii wɔn baa ɛpo no mu no so, wɔn mu baako mpo anka. Na Israelfoɔ no nam asase pɛsɛɛ so faa ɛpo no mfimfini, na nsuo no yɛɛ wɔn ɔfasuo wɔn nifa ne wɔn benkum. Na Awurade gyee Israel nkwa da no firii Misraim nsam, na Israel hunuu Misrifoɔ no sɛ wɔawuwu gu ɛpo no ano. Na Israel hunuu nsa kɛseɛ a Awurade de kyerɛɛ Misraim soɔ no, na ɔman no suroo Awurade, na wɔgyee Awurade ne n'akoa Mose dii. Exodus ti dunum. Ɛnna Mose ne Israelfoɔ too dwom yi maa Awurade kaa sɛ. Mɛto Awurade dwom, na ma na wama ne ho soɔ. Ɔpɔnkɔ ne ne sotefoɔ no, wato wɔn agu ɛpo mu. M'ahoɔden ne me dwontoɔ ne Yah, na wayɛ me nkwagyeɛ. Ɔno ne me Nyankopɔn, na mɛkamfo no. Ɔyɛ m'agya Nyankopɔn, na mɛma no so. Awurade yɛ dɔmmarima, Awurade ne ne din. Farao nteaseɛnam ne ne dɔm no, wato wɔn agu ɛpo mu, na n'akofo a wayi wɔn no, wamemene Ɛpo Kɔkɔɔ mu. Ebun akata wɔn so, wɔamem kɔ aseɛ tɔnn sɛ ɔboɔ. Awurade, wode tumi ahyɛ wo nsa nifa animuonyam. Awurade, wo nsa nifa no dware atamfo no, na wo tumi a ɛso no ara na wode butu wɔn a wɔsɔre tia woɔ no. Wosoma w'abufuhyeɛ ba, ɛhye wɔn sɛ nkyɛnkyɛmma. Na wo hwene mu ahome mu na nsuo no ano boaeɛ, asorɔkyeɛ gyinaa sɛ ekuo, abunu kyekyeree ɛpo yam. Ɔtamfo no kaa sɛ, Meti wɔn, mɛto wɔn, mɛkyɛ asase no mu, wɔbɛmee me kra. Mɛtwe me nkrantɛ, me nsa bɛsɛe wɔn. Wode wo mframa hui, ɛpo no kataa wɔn so. Wɔmemee sɛ sumpie wɔ nsu kɛseɛ no mu. Hwan na ɔte sɛ woɔ, Awurade, wɔ anyame mu? Hwan na ɔte sɛ woɔ, kronkronyɛ mu onimuonyamfoɔ? Deɛ ne ho yɛ hu ayɛyie mu, anwanwadeɛyɔfoɔ, wotenee wo nifa, asase menee wɔn. Wode w'adɔeɛ gyaa ɔman a woagye wɔn yi, wode w'ahoɔden kyerɛɛ wɔn kwan kɔɔ wo kronkronyɛ tenabea. Aman tee, na wɔn ho wosoe, ahopopoɔ kaa wɔn a wɔte Filistia. Ɛno na Edom asafohempanin ho dwirii wɔn, Moab ahoɔdenfoɔ no, nketenkete kutaa wɔn. Kanaanfoɔ nyinaa hodwoe, ehu ne suro gu wɔn so. Wo basa kɛseyɛ nti wɔayeyɛ komm sɛ ɔboɔ, kosi sɛ wo man betwam, Awurade, kosi sɛ ɔman a wunyaa wɔn no betwam. Wode wɔn bɛba, na woabɛtɛ wɔn w'agyapadeɛ bepɔ no so. Awurade, deɛ wode hɔ ayɛ wo tenabea, Kronkronbea a Awurade, wo nsa asiesie no. Awurade bɛdi hene de bɛkɔ akosi daa daa. Na Farao apɔnkɔ ne ne nteaseɛnam ne n'apɔnkɔfoɔ baa ɛpo no mu, na Awurade maa ɛpo no mu nsuo no sane bɛkataa wɔn so. Na Israelfoɔ no nam asase pɛsɛɛ so faa ɛpo no mfimfini. Na odiyifoɔ baa Miriam a ɔyɛ Aaron nua no faa mpintin kurae. Na mmaa no nyinaa de mpintin ne asafiri dii n'akyi. Na Miriam gyee wɔn so sɛ. Monto Awurade dwom, na ma na wama ne ho soɔ. Ɔpɔnkɔ ne ne sotefo no, wato wɔn agu ɛpo mu. Ɛnna Mose maa Israel tu firii Ɛpo Kɔkɔɔ ho, na wɔfiri hɔ kɔɔ Sur serɛ so. Na wɔnantee ɛserɛ no so nnansa, na wɔnnya nsuo. Na wɔduruu Mara no, na wɔntumi nnom Mara nsuo, ɛfiri sɛ ɛyɛ nwono. Enti wɔtoo hɔ din Mara. Aseɛ ne, Nwononwono. Na ɔman no kasaa huhuhuhu tiaa Mose sɛ, Ɛdeɛn na yɛnnom? Na osu frɛɛ Awurade, na Awurade kyerɛɛ no dua bi, na ɔde too nsuo no mu, na nsuo no yɛɛ dɛ. Ɛhɔ na ɔhyɛɛ ahyɛdeɛ ne atemmuo maa wɔn, na ɛhɔ nso na ɔsɔɔ wɔn hwɛeɛ. Na ɔkaa sɛ. Sɛ wobɛtie Awurade wo Nyankopɔn nne, na woayɔ deɛ ɛtene wɔ n'anim, na woatie ne mmara nsɛm, na woadi n'ahyɛdeɛ nyinaa so a, ɛnneɛ meremfa yadeɛ a mede meguu Misraim soɔ no biara mengu wo so, na mene Awurade, wo yaresafoɔ no. Na wɔduruu Elim a nsubura 12 ne akyiresua 70 wɔ no. Na wɔkyeree nsraban wɔ nsuo no so hɔ. Exodus ti dunsia. Na wɔtu firii Elim, na Israelfoɔ asafo no nyinaa baa Sin serɛ a ɛda Elim ne Sinai ntam no so. Wɔfirii Misraim asase soɔ no, bosome a ɛtɔ so mmienu no, da a ɛtɔ so dadu nnanum ne no. Na Israelfoɔ asafo mu no nyinaa nwiinwii tiaa Mose ne Aaron ɛserɛ so hɔ. Na Israelfoɔ no ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Anka Awurade mma yɛnwuwu ne nsa ano, Misraim asase a na yɛtete nam nkukuo ho na yɛdidi meeɛ no so. Na moayi yɛn aba ɛserɛ yi so sɛ mode ɛkɔm rebɛkunkum asafo mu yi nyinaa. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Hwɛ, merebɛma aduane afiri soro atɔ ama mo, na ɔman no mfiri adi da biara nkɔtase deɛ ɛbɛso wɔn ano da koro. Na mensɔ wɔn menhwɛ sɛ wɔbɛdi me mmara so anaasɛ wɔrenni so. Na da a ɛtɔ so nsia no, ɔresiesie deɛ ɔfa no a ɛnyɛ deɛ ɔtase daa no mmɔho. Na Mose ne Aaron ka kyerɛɛ Israelfoɔ no nyinaa sɛ. Anwummerɛ na mobɛhunu sɛ Awurade na ɔyii mo Misraim asase soɔ. Na anɔpa na mobɛhunu Awurade animuonyam, ɛfiri sɛ wate mo anwiinwii a monwiinwii tia Awurade no. Na yɛn deɛ, ɛdeɛn ne yɛn na monwiinwii tia yɛn? Na Mose se. Awurade bɛma mo nam adi anwummerɛ, ne aduane adi amee anɔpa, ɛfiri sɛ Awurade ate mo anwiinwii a Munwiinwii tia no no, na ɛdeɛn ne yɛn? Ɛnyɛ yɛn na munwiinwii tia, na mmom Awurade. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ. Ka kyerɛ Israelfoɔ asafo no nyinaa sɛ, 'Montwe mpra Awurade anim, ɛfiri sɛ wate mo anwiinwii no. Na Aaron rekasa akyerɛ Israelfoɔ asafo nyinaa no, Wɔdanedanee wɔn ani kyerɛɛ ɛserɛ so, na hwɛ, Awurade animuonyam yii adi mununkum no mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Mate Israelfoɔ anwiinwii no. Ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Anwummerɛ mobɛdi nam, na anɔpa moadi aduane amee, na moahunu sɛ mene Awurade, mo Nyankopɔn. Na anwummerɛ no, Mmoko maa wɔn ho so ba bɛkataa nsraban no so, na anɔpa no, obosuo guu nsraban no ho hyiae. Na obosuo a egui no kɔɔ soro, na hwɛ na biribi nkorowankorowa nketenkete gugu ɛserɛ no ani, nketenkete te sɛ fam bosuo nkyenkyeneeɛ. Na Israelfoɔ no hunuiɛ no, wɔsesee wɔn ho wɔn ho sɛ, Manhu! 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 Aseɛ ne, Ɛdeɛn nie? Ɛfiri sɛ na wɔnnim adekodeɛ. Na Mose ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Yei ne aduane a Awurade de ama mo sɛ monnie no. Asɛm a Awurade ahyɛ nie, Montase bi sɛdeɛ obiara bɛdie, omer mmiako mmiako, sɛdeɛ mo nnipa dodoɔ yɛ na montase. Obiara ntase mma wɔn a wɔwɔ ne ntomadan mu no. Na Israelfoɔ no yɔɔ sa, na wɔtasee, ebinom deɛ pii, ebinom deɛ kakraa bi. Na wɔde omer susui, na deɛ ɔtasee pii no annya akyire bi, na deɛ ɔtasee kakra bi no anka no bi. Wɔn nyinaa tasee sɛdeɛ wɔbɛdie. Na Mose ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Obiara nnya bi mma adeɛ nnkye so. Nanso wɔantie Mose, na ebinom gyaa bi maa adeɛ kyee so. Na ɛdɔree mmoa, na ɛbɔnee. Na Mose bo fuu wɔn. Na wɔtasee anɔpa anɔpa, obiara sɛdeɛ ɔbɛdie, na owia mu yɛ den a, na anane. Na da a ɛtɔ so nsia no, wɔtasee aduane no mmɔho, ɔbaako deɛ omer 12. Na asafo no mu mpanimfoɔ nyinaa ba bɛka kyerɛɛ Mose, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Deɛ Awurade aka nie, Ɔkyena yɛ ɔhome, homeda kronkron a wɔdi ma Awurade. Monto deɛ mowɔ to, na monnoa deɛ mowɔ noa, na deɛ ɛbɛka no, momfa nsie nkɔsi anɔpa. Na wɔde sie kɔsii anɔpa. sɛdeɛ Mose hyɛeɛ no, na ammɔn. Nso na mmoa biara nni mu. Na Mose se, Munni no nnɛ, na ɛnnɛ yɛ homeda a wɔdi ma Awurade. Ɛnnɛ, morenhunu bi wuram. Nnansia na montase, na da a ɛtɔ so nson no yɛ homeda, ɛda no deɛ, ebi rentɔ. Na da a ɛtɔ so nson no, nkurɔfoɔ no mu bi firii adi sɛ wɔrekɔtase, nanso wɔannya bi. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Mobɛpo m'ahyɛdeɛ ne me mmara so die akɔsi da bɛn? Monhwɛ, sɛ Awurade ama mo homeda nti na da a ɛtɔ so nsia no ɔmaa mo nnanu aduane. Montenatena mo afie mu. Mma obiara mmfiri adi mmfiri ne tenabea da a ɛtɔ so nson no. Ɛnna ɔman no homee da a ɛtɔ so nson no. Na Israelfoɔ frɛɛ no mana, nso ɛte sɛ wisa aba fitaa, na ne dɛ te sɛ taterɛ a ɛwoɔ wom. Na Mose kaa sɛ. Asɛm a Awurade ahyɛ nie, Momfa ebi nhyɛ omer ma mfa nsie awoɔ ntoatoasoɔ a ɛbɛba mo akyire no, na wɔahunu aduane a mede memaa mo diiɛ wɔ serɛ soɔ, berɛ a meyii mo Misraim asase soɔ no. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ. Fa kuruwa bi, na fa mana omer ma gu mu fa si Awurade anim, na wɔmfa nsie mo awoɔ ntoatoasoɔ. Sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no, Aaron de sii Adanseɛ no anim sɛ ɔde resie. Na Israelfoɔ dii mana mfirinhyia 40, de kɔsii sɛ wɔduruu asase bi a nkurɔfoɔ bi te soɔ soɔ. Wɔdii mana de kɔsii sɛ wɔduruu Kanaan asase no hyeɛ soɔ. Nso omer yɛ efa abupɛn du mu biako. Exodus ti 17. Na Israelfoɔ asafo no nyinaa tu firii Sin serɛ no so, wɔn atutena a wɔdii no Awurade anom asɛm soɔ no mu. Na wɔbɛkyeree nsraban wɔ Refidim. Nso na nsuo a ɔman no bɛnom nni hɔ. Enti ɔman no ne Mose hamee, na wɔse, Ma yɛn nsuo nnom. Na Mose ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Adɛn nti na mo ne me ham? Adɛn nti na mosɔ Awurade hwɛ? Nanso sukɔm dee ɔman no wɔ hɔ, na ɔman no nwiinwii tiaa Mose kaa sɛ. Adɛn nti na wuyii yɛn firii Misraim sɛ wode sukɔm rebekum yɛn ne yɛn mma ne yɛn mmoa yi? Na Mose su frɛɛ Awurade sɛ. Ɛdeɛn na menyɔ mema ɔman yi? Aka kumaa na wɔasi me aboɔ. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Sene di ɔman no anim, na fa Israel mpanin mu bi ka wo ho. Na fa wo poma a wode bɔɔ asuo no kura wo nsam kɔ. Hwɛ, mɛgyina w'anim wɔ Horeb botan no so hɔ, na bɔ ɔbotan no, na nsuo bɛfiri mu aba. Na ɔman no anom. Na Mose yɔɔ sa wɔ Israel mpanin no anim. Na Israelfoɔ no ham ne sɔ a wɔsɔɔ Awurade hwɛɛ sɛ, Awurade wɔ yɛn mu anaasɛ ɔnni yɛn mu no nti. Ɔfrɛɛ hɔ Masa ne Meriba, aseɛ ne Sɔhwɛ ne Ɔham. Na Amalek ba bɛnee Israel koe wɔ Refidim. Na Mose ka kyerɛɛ Yosua sɛ. Yi mmarima ma yɛn, na firi adi kɔ, na wo ne Amalek nkɔko. Ɔkyena me deɛ, mɛgyina kokoɔ no atifi, na makura Nyankopɔn poma no wɔ me nsam. Na Yosua yɔɔ sɛdeɛ Mose ka kyerɛɛ no no ne Amalek kɔkoe. Na Mose ne Aaron ne Hur foroo kokoɔ no kɔɔ atifi. Na sɛ Mose ma ne nsa so a, Israel di nim, na sɛ ogyaa ne nsam a, Amalek di nim. Na Mose nsa yɛɛ duru, enti ɔfaa ɔboɔ de too n'ase, na ɔtenaa soɔ. Na Aaron ne Hur sosɔɔ ne nsa no mu, ɔbaako wɔ ha, na ɔbaako nso wɔ ha, na ne nsa no yɛɛ pintinn kɔsii sɛ owia tɔeɛ. Na Yosua dwerɛɛ Amalek ne ne man nkrantɛ ano. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Twerɛ yei hyɛ nwoma bi mu fa yɛ nkaeɛ, na ka hyɛ Yosua aso mu sɛ pepa na mɛpepa Amalek nkaeɛ afiri soro ase. Na Mose sii afɔrebukyia, na ɔtoo din Yahweh-Nissi, aseɛ ne, Awurade ne me frankaa. Na ɔkaa sɛ. Yah ka ntam, Awurade ne Amalek bedi ako firi awoɔ ntoatoasoɔ so de akosi awoɔ ntoatoasoɔ so. Exodus ti 18. Na Yetro, Midian sɔfo a ɔyɛ Mose ase no, tee nneɛma a Onyankopɔn ayɔ ama Mose ne ne man Israel no nyinaa, sɛdeɛ Awurade ayi Israel afiri Misraim no. Na Yetro, Mose ase no, faa Mose yere Sipora a wama no asane korɔ no, ne ne mmabanin baanu no, ɔbaako din de Gersom, ɛfiri sɛ ɔse, Mayɛ amanɔne hɔhoɔ. Na ɔbaako nso din de Elieser, efisɛ ɔse. M'agya Nyankopɔn ne me boafoɔ, na wayi me afiri Farao nkrantɛ ano. Na Yetro, Mose ase no, ne ne mma no ne ne yere baa Mose nkyɛn wɔ ɛserɛ no so, deɛ wɔabɛkyere nsraban hɔ, Nyankopɔn bepɔ no ho. Na obi ka kyerɛɛ Mose sɛ. Hwɛ, w'ase Yetro ne wo yere ne ne mma baanu reba wo nkyɛn. Na Mose firii adi kohyiaa n'ase, na ɔkotow no fee n'ano, na wɔkyeakyeaa wɔn ho wɔn ho, na wɔbaa ntomadan mu. Na Mose kaa nneɛma a Israel nti Awurade ayɛ Farao ne Misraim nyinaa, ne amane a ɛtoo wɔn kwan no soɔ nyinaa, ne sɛdeɛ Awurade yii wɔn no kyerɛɛ n'ase. Na Yetro ani gyee papa a Awurade ayɛ ama Israel, sɛ oyii wɔn firii Misrifoɔ nsam no nyinaa ho. Na Yetro kaa sɛ. Nhyira nka Awurade a oyii mo firii Misrifoɔ ne Farao nsam no. Afei na mahunu sɛ Awurade yɛ kɛseɛ sene anyame nyinaa, ɛfiri sɛ ɔyii ɔman firii Misraim nsam, berɛ a wɔredi wɔn so ahantansɛm. Na Yetro, Mose ase no, de ɔhyeɛ afɔdeɛ ne okum afɔdeɛ brɛɛ Onyankopɔn. Na Aaron ne Israel mpanin nyinaa baa sɛ wɔne Mose ase rebedidi wɔ Onyankopɔn anim. Na adeɛ kyeeɛ no, Mose tenaa ase sɛ ɔrebu ɔman no atɛn. Na ɔman no gyinaa Mose ho firi anɔpa kɔsii anwummerɛ. Na Mose ase no hunuu deɛ ɔreyɔ ɔman no nyinaa no, ɔkaa sɛ. Ɛdeɛn ne deɛ woreyɔ ɔman no yi? Adɛn nti na wo nko ara wote hɔ, na ɔman no nyinaa gyinagyina ho firi anɔpa bɛduru anwummerɛ yi? Na Mose ka kyerɛɛ n'ase sɛ. Ɔman no ba me nkyɛn bebisa Onyankopɔn. Sɛ onya asɛm bi a, ɔba me nkyɛn, na mibu onipa ne ne yɔnko ntam atɛn, na mekyerɛ Onyankopɔn ahyɛdeɛ ne ne mmara. Na Mose ase no ka kyerɛɛ no sɛ. Deɛ woyɔ yi nyɛ. Brɛ na wo ne ɔman a ɔka wo ho yi bɛbrɛ, ɛfiri sɛ adeɛ yi yɛ duru dodo ma wo, na wo nko ara worentumi nyɔ. Afei tie me nne. Mɛtu wo fo, na Onyankopɔn nni w'akyi. Wo deɛ gyina Nyankopɔn anim ma ɔman no, na fa nsɛm no brɛ Onyankopɔn, na kyerɛkyerɛ wɔn ahyɛdeɛ ne mmara hodoɔ no mu, na ma wɔnhunu kwan ko a wɔmfa soɔ ne deɛ wɔnyɔ. Na wo nso, yiyi ɔman no nyinaa mu mmarima a wɔyɛ den, wɔsuro Onyankopɔn, wɔyɛ anokwafoɔ, na wɔnyɛ sikaniberɛ, na fa wɔn sisi wɔn so apem apem so mpanini, ɔha ɔha so mpanini, aduonu aduonu so mpanini ne du du so mpanini, na wommu ɔman no atɛn berɛ nyinaa mu. Na asɛnkɛseɛ biara deɛ, wɔmfa mmrɛ wo, na nsɛm ketewa nyinaa deɛ, wɔn ara wɔnni, na ama no ayɛ wo so hare, na wɔne wo asɔ mu. Sɛ woyɔ yei na Onyankopɔn hyɛ wo saa a, ɛno na wobɛtumi agyina, na ɔman yi nyinaa nso bɛkɔ wɔn tenabea dwoodwoo. Ɛnna Mose tiee n'ase asɛm no, Na ɔyɔɔ deɛ ɔka kyerɛɛ no no nyinaa. Na Mose yiyii Israel nyinaa mu nnipa a wɔyɛ den, na ɔde wɔn sisii ɔman no so atitire, apem apem so, ɔha ɔha so, aduonum aduonum so, ne du du so mpanin. Na wɔbuu ɔman no atɛn bere nyinaa mu. Na nsɛm a ɛyɛ den no, wɔde brɛɛ Mose, na nsɛm nketewa deɛ, wɔn ara dii. Na Mose kogyaa n'ase kwan, na ɔkɔɔ ɔno ara n'asase so. Exodus ti dunkron. Da a Israelfoɔ siim firii Misraim asase soɔ no, ne bosome a ɛtɔ so mmiɛnsa so pɛpɛɛpɛ na wɔduruu Sinai serɛ soɔ. Na wɔtu firii Refidim no, wɔbaa Sinai serɛ so bɛkyeree nsraban ɛserɛ no so. Na Israel kyeree nsraban bepɔ no anim hɔ. Na Mose foro kɔɔ Nyankopɔn nkyɛn, na Awurade firi bepɔ no so frɛɛ no sɛ. Sɛdeɛ ka kyerɛ Yakob fie, na ka kyerɛ Israelfoɔ no nie, Mo ara moahunu deɛ meyɔɔ Misraim no ne sɛdeɛ mesoaa mo akɔdeɛ ntaban soɔ, na mede mo aba me nkyɛn yi. Na afei sɛ mobɛtie me nne na moadi m'apam so a, ɛnneɛ mobɛyɛ me ahodeɛ afiri aman nyinaa mu. Na me na asase nyinaa wɔ me. Na mo deɛ, mobɛyɛ me asɔfoɔ ahemman ne ɔman kronkron. Yeinom ne nsɛm a ka kyerɛ Israelfoɔ. Na Mose ba bɛfrɛɛ ɔman no mpanimfoɔ, na ɔde nsɛm a Awurade de hyɛɛ no yi nyinaa too wɔn anim. Na ɔman mu no nyinaa buaa prɛko sɛ. Deɛ Awurade aka nyinaa, yɛbɛyɔ. Na Mose sane kɔkaa ɔman no nsɛm no kyerɛɛ Awurade. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Hwɛ, Me deɛ mereba wo nkyɛn mununkum tumm mu, na sɛ me ne wo kasa a, ɔman no ate, na wɔn nso wɔagye wo adi akosi daa. Na Mose kaa ɔman no nsɛm no kyerɛɛ Awurade, na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Kɔ ɔman no nkyɛn na dwira wɔn ho nnɛ ne ɔkyena, na ma wɔnsi wɔn ntadeɛ, na wɔnsiesie wɔn ho nsie da a ɛtɔ so mmiɛnsa no, na da a ɛtɔ so mmiɛnsa no, Awurade bɛsiane ɔman no nyinaa anim aba Bepɔ Sinai so. Na bɔ ɔman no ho hyeban, na ka sɛ, 'Monhwɛ yie na moamforo bepɔ no anaasɛ moanka ne hyeɛ. Obiara a ɔbɛka bepɔ no no, wuo na ɔbɛwuo. Nsa biara nka no, aboɔ na ɔnsi no anaasɛ agyan na ɔntoto no, aboɔ oo, nnipa oo, ɔrennya nkwa. Sɛ wɔhyɛne totorobɛnto no twe mu a, ɔmforo bepɔ no. Na Mose sane firii bepɔ no so baa ɔman no nkyɛn, na ɔdwiraa ɔman no ho, na wɔsii wɔn ntadeɛ. Na ɔka kyerɛɛ ɔman no sɛ. Monsiesie mo ho nsie da a ɛtɔ so mmiɛnsa no, monnkɔ mo yerenom ho. Na da a ɛtɔ so mmiɛnsa no anɔpa no, aprannaa, ne anyinam, ne mununkum duruduro ne totorobɛnto nne a ɛyɛ den yie baa bepɔ no so. Na ɔman a wɔwɔ nsraban no mu nyinaa ho popoe. Na Mose de ɔman no firii adi firii nsraban no mu kɔhyiaa Onyankopɔn, na wɔkɔgyinagyinaa bepɔ no ase. Na Sinai Bepɔ no so nyinaa buaa wisie, ɛfiri sɛ na Awurade nam ogyam asiane aba so. Na ne wisie no tu kɔɔ soro sɛ fononoo mu wisie, na bepɔ no nyinaa wosoo biribiri. Na totorobɛnto no nne kɔɔ so na ano yɛɛ den ara no, Mose kasae. Na Onyankopɔn de nne kɛseɛ gyee so. Na Awurade siane baa Sinai Bepɔ no so wɔ bepɔ no atifi. Na Awurade frɛɛ Mose kɔɔ bepɔ no atifi, na Mose foro kɔe. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Siane kɔbɔ ɔman no kɔkɔ, na wɔanhwire mu amma Awurade nkyɛn ammɛhwɛ, na wɔn mu pii antotɔ. Na asɔfoɔ nso a wɔbɛn Awurade no nnwira wɔn ho, na Awurade anto anhyɛ wɔn so. Na Mose ka kyerɛɛ Awurade sɛ. Ɔman no rentumi mforo mma Sinai Bepɔ so, ɛfiri sɛ wo ara woabɔ yɛn kɔkɔ aka sɛ, 'Bɔ bepɔ no ho hyeban na yɛ no kronkron. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ. Siane kɔ, na wo ne Aaron mforo mmra, na mma asɔfoɔ ne ɔman no nnhwire mu mmforo mma Awurade nkyɛn, na wanto anhyɛ wɔn so. Na Mose siane baa ɔman no nkyɛn bɛka kyerɛɛ wɔn. Exodus ti 20. Na Onyankopɔn kaa nsɛm nyinaa sɛ. Mene Awurade wo Nyankopɔn a miyii wo Misraim asase so nkoafie mu no. Nyɛ anyame foforɔ nka me ho. Nyɛ ohoni biara anaa adeɛ a ɛwɔ wiem wɔ soro anaa deɛ ɛwɔ asase soɔ wɔ fam anaa deɛ ɛwɔ nsuo mu wɔ asase ase nsɛsoɔ biara mfa. Nkoto wɔn, na nsom wɔn. Na me, Awurade wo Nyankopɔn, meyɛ Onyankopɔn ninkunfoɔ a metua agyanom amumuyɔ so ka mefa mma so kɔsi awoɔ ntoatoasoɔ mmiɛnsa ne nnan a wɔtane me soɔ, na meyɛ mpempem a wɔdɔ me na wɔdi me mmaransɛm so adɔeɛ. Mmɔ Awurade wo Nyankopɔn din kwa, na Awurade remma deɛ ɔbɔ ne din kwa no mfa no ho tɔtorɔtɔɔ. Kae homeda na yɛ no kronkron. Nnansia na yɔ adwuma, na yɔ w'adeɛ nyinaa. Na ɛda a ɛtɔ so nson no yɛ homeda ma Awurade wo Nyankopɔn. Nyɔ adwuma biara, wo ne wo babanin ne wo babaa, w'akoa ne w'afenaa ne wo mmoa ne wo hɔhoɔ a wɔwɔ wo fie apono mu. Na nnansia na Awurade de yɔɔ ɔsoro ne asase, ɛpo ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa, na ɔhomee da a ɛtɔ so nson no. Enti na Awurade hyiraa homeda na ɔyɛɛ no kronkron. Di w'agya ne wo na ni, na wo nna aware asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no so. Nni awu, nsɛe awadeɛ, mmɔ korɔno, nni wo yɔnko ho adansekurumu, mma w'ani mmere wo yɔnko fie, mma w'ani mmere wo yɔnko yere, anaa n'akoa, anaa n'afenaa, anaa ne nantwie, anaa n'afunumu, anaa biribiara a ɛyɛ wo yɔnko dea. Na ɔman no nyinaa hunuu aprannaa ne anyinam a ɛpaapaeɛ ne totorobɛnto nne, ne bepɔ a ɛfiri wisie no. Na ɔman no hunuiɛ no, wɔn ho popoe, na wɔkɔgyinaa akyirikyiri, na wɔka kyerɛɛ Mose sɛ. Wo na wo ne yɛn nkasa, na yɛbɛtie, na mma Onyankopɔn ne yɛn nnkasa, na yɛanwuwu. Na Mose ka kyerɛɛ ɔman no sɛ. Munnsuro, na Onyankopɔn rebɛsɔ mo ahwɛ, na ne ho hu atena mo ani so, na moanyɛ bɔne. Na ɔman no gyinaa akyirikyiri. Na Mose twe pinii esum kabii a Onyankopɔn wɔ mu no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Sɛ ka kyerɛ Israelfoɔ nie, 'Mo ara moahunu sɛ mefiri ɔsoro na me ne mo akasa. Monnyɔ me so dwetɛ anyame ne sika anyame, monnyɔ bi mmfa. Dɔteɛ afɔrebukyia na yɔ ma me, na wode wo hyeɛ afɔdeɛ ne w'asomdwoeɛ afɔdeɛ, wo nnwan ne w'anantwie no abɔ so afɔdeɛ. Baabiara a mɛma wɔakae me din no, mɛba wo nkyɛn mabɛhyira wo. Na sɛ worebɛyɔ aboɔ afɔrebukyia ama me a, mfa aboɔ a wɔatwa nsi, na sɛ woma w'adwinneɛ so bɔ so a, woagu ho fi. Na mforo ntwedeɛ nkɔ m'afɔrebukyia so, na w'adagya anna adi wɔ so. Exodus ti 21. Na yeinom ne atemmusɛm a fa to wɔn anim, Sɛ wotɔ akoa a ɔyɛ Hebrini a, ɔnsom mfeɛ nsia, na afe a ɛtɔ so nson no, ɔmfa ne ho nkɔdi kwa. Sɛ ɔno nko na ɔbaeɛ a, ɔno nko na ɔnkorɔ. Sɛ ɔyɛ ɔwarefoɔ a, ne yere no ne no nkɔ. Sɛ ne wura ama no ɔyere na wawo mmabanin anaa mmammaa ama no a, ɔbaa no ne ne mma no nyɛ ne wura deɛ na ɔno nko nkɔ. Na sɛ akoa no ka sɛ, 'Medɔ me wura ne me yere ne me mma, mempɛ sɛ mefa me ho mekɔdi a, ɛnneɛ ne wura no mfa no mmra Nyankopɔn anim, na ɔmfa no mmra ɛpono ho anaa aponnwa ho, na ne wura no mfa fitiiɛ mfiti n'aso mu, na ɔnsom no daa. Na sɛ ɔbarima bi tɔn ne babaa kɔyɛ afenaa a, ɛnneɛ ɔmmfa ne ho nnkɔdi sɛ nkoa no. Sɛ ɔnsɔ ne wura a ɔgyee no awareɛ no ani a, ɔmma ɔmmɛgye no, na ɔnni ho kwan sɛ ɔbɛtɔn no ama ɔnanani bi, ɛfiri sɛ wadaadaa no. Na sɛ wɔgye no awareɛ ma ne ba a, ɔnyɛ no sɛ ɔba. Sɛ ɔgye ɔfoforɔ ma no a, ɔmma n'anoduane, ne nkataho, ne n'awadeɛ so nhwan. Na sɛ wanyɔ adeɛ mmiɛnsa yi amma no a, ɛnneɛ ɔmfiri nkɔ kwa, sika biara nni mu. Deɛ ɔbɔ onipa ma no wuo no, kum na wɔnku no. Na sɛ wantɛ no na Onyankopɔn na ama ne nsa apa a, ɛnneɛ mɛyi baabi mama wo, na wadwane akɔ hɔ. Sɛ obi hyɛ da kɔtoa ne yɔnko ku no aniteɛ mu a, yi no m'afɔrebukyia ho na ɔnwu. Deɛ ɔbɔ n'agya anaa ne na no, kum na ɔnku no. Deɛ ɔwia onipa tɔn no anaasɛ ɔhunu no ne nsam no, kum na ɔnku no. Deɛ ɔdome n'agya anaa ne na no, kum na ɔnku no. Sɛ mmarima reko, na obi bɔ ne yɔnko boɔ anaasɛ kuturuku, na wanwu, na ɛka no to mpa so a, sɛ ɔsɔre bio sɔ ne poma mu nante firi adi a, ɛnneɛ deɛ ɔbɔɔ no no ho nyɛ tɔtorɔtɔɔ, ne mmerɛ a wasɛe no nko ho ka na ɔntua. Na sa na ma ɔnsa no yadeɛ. Na sɛ obi bɔ n'akoa anaa n'afenaa abaa na ɔtɔ ne nsa ano a, werɛ na ɔntɔ no. Nanso sɛ ɔtena hɔ da koro anaa nnanu a, ɔntɔ no werɛ, ɛfiri sɛ ɔyɛ ne sika. Na sɛ mmarima reko na ɔkɔpem onyinsɛnfoɔ na ɔba no firi, na bɔne bi amma akyire a, gyeɛ na wɔnnye no deɛ ɔbaa no kunu de bɛto no soɔ no, na ɔmma sɛdeɛ atemmufoɔ no bɛkyerɛ. Na sɛ bɔne bi ba akyire a, ɛnneɛ ma ɔkra nsi ɔkra ananmu, aniwa nsi aniwa ananmu, ɛse nsi ɛse ananmu, nsa nsi nsa ananmu, nnan nsi ɛnan ananmu, ɔhyeɛ nsi ɔhyeɛ ananmu, apirakuro nsi apirakuro ananmu, ntampeɛ nsi ntampeɛ ananmu. Na sɛ obi bɔ n'akoa ani anaa n'afenaa ani na ɛsɛe a, n'ani no nti ɔmfa ne ho nkɔdi. Na sɛ ɔtu n'akoa se anaa n'afenaa se a, ne se no nti ɔmma no mfa ne ho nkɔdi. Sɛ nantwie pem ɔbarima anaa ɔbaa ma no wu a, ɛnneɛ ɔnsi nantwie no aboɔ, na wɔnni ne nam, na nantwie no wura no ho nyɛ tɔtorɔtɔɔ. Na sɛ nantwie no yɛ apempem dada na wama ne wura no ate na wanhwɛ ne so na wakɔkum ɔbarima anaa ɔbaa a, ɔnsi nantwie no aboɔ, na ne wura no nso, ɔnku no. Sɛ ɔbɛgye no mpata a, ɔmma adeɛ biara a ɔbɛgye no mfa nye ne kra, ɔbabanin na ɔpem no oo, ɔbabaa na ɔpem no oo. atɛn yi ara na ɔmfa mmu no. Sɛ nantwie no pem akoa anaa afenaa a, ɔmma ne wura dwetɛ, nnwetɛbena 30, na wonsi nantwie no aboɔ. Na sɛ obi kɔbue abura ano anaasɛ obi kɔtu amena na wankata so, na nantwie anaa afunumu kɔhwe mu a, amena no wura no nhyɛ ananmu na ɔmma wɔn wura no sika, na efunu no nyɛ ne dea. Na sɛ obi nantwie pem ne yɔnko nantwie na ɔwu a, ɔntɔn nantwie nikanfoɔ no na ɔnkyɛ ne tiriadeɛ no mu, na efunu no nso, ɔnkyɛ. Anaasɛ, sɛ ɔnim sɛ nantwie no yɛ apempem dada na ne wura no anhwɛ ne so a, ɔmfa nantwie nsi nantwie no ananmu, na efunu no nyɛ ne dea. Exodus ti 22. Sɛ obi kowia nantwie anaa odwan kum anaa ɔtɔn no a, ɔmfa anantwie nnum nsi nantwie biako no ananmu, ne nnwan nnan nsi odwan biako no ananmu. Sɛ ohunu owifoɔ sɛ ɔrebubu aba mu, na ɔbɔ no na owu a, onni ne mogya ho sõ. Na sɛ owia pue ne so deɛ a, obedi ne mogya ho sõ. Ananmu na ɔnsie. Sɛ onni biribi a, Ne korɔno no nti ɔntɔn no. Sɛ ohunu akorɔnneɛ wɔ ne nsam, sɛ nantwie oo, afunumu oo, odwan oo, na ɔyɛ anikan a, ommu mmɔ ho nsi ananmu. Sɛ obi ma odi afuo anaa bobeturo bi mu adeɛ anaa ogyae n'aboa ma ɔkɔdi obi afuo mu adeɛ a, ɔmfa ɔno ara n'afuo mu nnepa ne ne bobeturo mu nnepa bi na ɛnsi ananmu. Sɛ ogya dɛre na ɛkɔsɔ nkasɛɛ mu, na ɛhye ayuo afiafi kuo anaa ayuo a ɛgyina hɔ anaa afuo a, hyɛ na deɛ ɔsɔɔ ogya no nhyɛ ananmu. Sɛ obi de sika anaa nnoɔma ma ne yɔnko asie na wɔwia wɔ nipa no fie na wɔhunu owifoɔ no a, ɔmmu mmɔ ho nhyɛ ananmu. Sɛ wɔanhunu owifoɔ no a, ɔmfa efiewura no mmrɛ Nyankopɔn anim mmɛhwɛ sɛ ɔmfaa ne nsa nkaa ne yɔnko no adeɛ no anaa. Mmarato ho asɛm biara, nantwie deɛ oo, afunumu deɛ oo, odwan deɛ oo, ataadeɛ deɛ oo, adeɛ a ayera biara a obi bɛka sɛ ɛne no deɛ oo, Nyankopɔn anim ara na ɔmfa wɔn baanu asɛm no mmra. Deɛ Onyankopɔn bɛbu no fɔ no, ɔmmɔ ho mmienu nhyɛ ne yɔnko no ananmu. Sɛ obi di afunumu, sɛ nantwie, sɛ odwan, sɛ aboa bi ma ne yɔnko asie, na ɔwu anaa ɔpira anaasɛ ɔka no to wuram na obi anhunu a. Awurade ntam mmra wɔn baanu ntam, sɛ ɔmfaa ne nsa nkaa ne yɔnko adeɛ anaa. Na ɔde n'adeɛ no mpene na ɔbaako no nsi no ananmu. Na sɛ wia na wɔwiaa no ne nkyɛn a, ɔnsi ɔdenadeɛ no ananmu. Sɛ teteɛ na aboa bi tetee no a, ɔmfa mmra mmɛdi adanseɛ, na wɔnsi deɛ watete no no ananmu. Sɛ obi kɔfɛm biribi ne yɔnko nkyɛn na ɔpira anaasɛ ɔwu, na ɔdenadeɛ no ho nni mu a, sie na ɔnsi ananmu. Sɛ ɔdenadeɛ no ho wɔ mu a, ɔnsi ananmu. Sɛ wɔbɔɔ no paa a, na ne pɛɛdie na ɛmaa no baeɛ. Sɛ obi kɔdaadaa ababaa a ɔnnye no awadeɛ ne no da a, ma no mmɛkyerɛ adeɛ na ɔnware no. Sɛ n'agya mpene sɛ wɔde no ma no a, ɔnkari sika mma. Sɛdeɛ wɔma mmaabunu tiri adeɛ no, mma ɔbaa ayɛn ntena ase. Obiara a ɔne aboa bɛda no, kum na ɔnku no. Deɛ ɔbɛbɔ afɔdeɛ ama onyame biara na ɛnyɛ Awurade nko no, ɔnsɛe no korakora. Na ɔhɔhoɔ deɛ, mmɔ no atirimuɔden, nso nhyɛ no so. Ɛfiri sɛ mo nso moakɔyɛ ahɔhoɔ Misraim asase so pɛn. Monnhyɛ ɔbaa kunafoɔ anaa awisiaa biara so. Sɛ wohyɛ wɔn so na wɔsu frɛ me pɛ a, tie na mɛtie wɔn sufrɛ no. Na m'abufuo ano ayɛ den, na mede nkrantɛ maku mo, na mo yerenom adanedane akunafoɔ, na mo mma ayeyɛ nwisiaa. Sɛ wofɛm me man mu mmɔborɔni bi a ɔne wo wɔ hɔ sika a, ɛnyɛ no sɛ ɔpempensifoɔ, monnye no nsiho. Sɛ wogye wo yɔnko ntoma awowa a, sane fa ma no ansa na owia akɔtɔ. Ɛfiri sɛ ɛno nko ara ne ne nkataho, ne honam ntoma. Ɛdeɛn na ɔmfa nna? Na sɛ ɔsu frɛ me a, mɛtie, ɛfiri sɛ. Mmɔborɔhunufoɔ ne me. Nka abususɛm ntia Onyankopɔn, na wo man mu panin nso, nnome no. Wo nnɔbaeɛ ne wo nnuaba mu nsuo a ɛdi kan no, ntwentwɛn sɛ wode bɛma. Wo mmabanin mu mmakan no, fa ma me. Saa ara na yɛ w'anantwie ne wo nnwan. Nnanson na ɔne ne na ntena, da a ɛtɔ so nwɔtwe no, fa no brɛ me. Na monyɛ nnipa kronkron mma me. Na munni nam bi a wɔatete mu wɔ wuram, monto ntwene mma akraman. Exodus ti 23. Ntie atesɛm hunu. Ɛne ɔbɔnefoɔ nni nsawɔsoɔ sɛ wobɛdi nkontompo adanseɛ. Nni nnipa dodoɔ akyi nkɔyɛ bɔne, nanso nkasa asɛm bi mu nko nkɔdi nnipa dodoɔ akyi nnane asɛm ani. Na mmɔborɔni nso, nhwɛ n'anim wɔ n'asɛm mu. Sɛ wokɔto wo tamfo nantwie anaa n'afunumu sɛ wafom kwan a, fa no san brɛ no. Sɛ wohunu deɛ wɔkyiri woɔ afunumu sɛ ɔhyɛ n'adesoa ase a, hwɛ yie na woannyaa no amma no, sane na wo ne no nsane no. Nnane wo mmɔborɔni asɛm ani wɔ atemmuo mu. Twe wo ho firi atorɔsɛm mu kɔ akyirikyiri. Na nkum deɛ ɔnyɛɛ bɔne biara ne ɔteneneeni, ɛfiri sɛ meremmu ɔbɔnefoɔ bem. Nso nyɛ ayɛyɛdeɛ. Na ayɛyɛdeɛ fira aniwa a ɛhunu adeɛ, na ɛkyea ateneneefoɔ nsɛm. Na ɛnhyɛ ɔhɔhoɔ so, na mo ara monim ɔhɔhoɔ kra, ɛfiri sɛ mo nso moayɛ ahɔhoɔ Misraim asase so pɛn. Mfeɛ nsia na dua w'asase so aduane, na boaboa nnɔbaeɛ no ano sie, na deɛ ɛtɔ so nson no so deɛ, ma no nhome na ɛnna hɔ kwa. Na wo man mu ahiafoɔ nni, na deɛ ɔbɛgya no, wuram mmoadoma mmɛdi. Saa ara na yɛ wo bobe turo ne wo ngodua turo. Nnansia na fa yɔ w'adwuma, na ɛda a ɛtɔ so nson no, fa home, na wo nantwie ne w'afunumu nhome, na w'afenaa ba ne wo hɔhoɔ nnwodwo wɔn akoma. Deɛ maka no nyinaa, monni so, na anyame foforɔ din nso, mommɔ. Momma wɔnnte wɔ mo anom. Mprɛnsa na hyɛ fa ma me afirinhyia mu. Di apiti nnapa no, nnanson na di apiti, sɛdeɛ mehyɛɛ woɔ no, bosome Abib a ɛte sɛ Oforisuo mu berɛ a wɔahyɛ no, ɛfiri sɛ ɛno mu na wofirii Misraim baeɛ. Nso obiara mmfa nsapan mmɛpue m'anim. Ne otwa nnapa no, w'adeɛ a woduaa no w'afuo mu no aba a ɛdi kan deɛ no, ne anoboaboa nnapa no, afe awieeɛ a woaboaboa w'adwumadeɛ ano afiri mfuo mu no, wo mmarima nyinaa mmɛpue AWURADE anim mprɛnsa afirinhyia. Mfa m'afɔdeɛ mogya mmɔ afɔdeɛ ngu mmɔreka so, na m'adeɛ nnkye m'afahyɛ mu sradeɛ so. W'asase so aba a edi kan mu adikan fa bra Awurade wo Nyankopɔn fie. Noa odwan ba wɔ ne na nufusuo mu. Hwɛ, meresoma ɔbɔfoɔ adi w'anim akɔhwɛ wo ɛkwan mu, na ɔde wo akɔduru deɛ masiesie hɔ no. Hwɛ yie wɔ n'anim, na tie ne nne. Nnwene ntia no, na ɔremfa mo mmarato mfiri mo. Ɛfiri sɛ me din wɔ ne mu. Na sɛ ampa ara wotie ne nne na woyɛ deɛ meka nyinaa a, ɛnneɛ mɛyɛ w'atamfo tamfoɔ na mahiahia w'ahohiahiafoɔ ho. Na me bɔfoɔ no bɛdi w'anim de wo akɔduru Amorifoɔ ne Hetifoɔ ne Perisifoɔ ne Kanaanfoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ no mu, na matu wɔn agu. Nsɔre wɔn anyame na nsom wɔn, na nyɛ wɔn nneyɔeɛ nso. Na butuo na butu wɔn, na bubuo na bubu wɔn adum. Na monsom Awurade mo Nyankopɔn na wahyira w'aduane ne wo nsuo so, na mayi yadeɛ afiri wo mu. Worenhunu deɛ ɔpɔn anaa obonini wɔ w'asase so. Wo nna dodoɔ no, mɛma no adu. Mɛma me ho hu adi w'anim, na mama aman a wobɛduru wɔn soɔ no nyinaa agyigya, na mama w'atamfo nyinaa adane wɔn akyi akyerɛ wo. Na mɛsoma nkotokurodu adi w'anim, na wɔapamo Hewifoɔ ne Kanaanfoɔ ne Hetifoɔ no wɔ w'anim. Merempamo wɔn w'anim afe korɔ, na asase no annane amamfo, na wuram mmoadoma ammɛdɔɔso antia wo. Nkakrankakra na mɛpamo wɔn w'anim akosi sɛ wobɛdɔɔso na woagye asase no. Na mɛtwa w'ahyeɛ afiri Ɛpo Kɔkɔɔ ano akɔsi Filistifoɔ po ano, na afiri ɛserɛ so akɔsi asuo no ano. Na mɛyi asase no sofoɔ mahyɛ mo nsa, na woapamo wɔn afiri w'anim. Ɛne wɔn ne wɔn anyame mmpam. Mma ɔnntena w'asase so, na wamma woanyɛ me ho bɔne. Na sɛ wosom wɔn anyame a, ampa ɛbɛyɛ wo fidie. Exodus ti 24. Na Mose deɛ, ɔka kyerɛɛ no sɛ. Foro bra Awurade nkyɛn, wo ne Aaron, Nadab ne Abihu ne Israel mpanimfoɔ mu aduɔson, na mommɛsɔre wɔ akyirikyiri. Na Mose nko ntwe mpini Awurade, na wɔn deɛ, wɔnntwe mmpini, na ɔman no ne no mmforo mma. Na Mose ba bɛkaa Awurade nsɛm no nyinaa ne atemmusɛm no nyinaa kyerɛɛ ɔman no. Na ɔman mu no nyinaa de nne korɔ gyee so sɛ. Nsɛm a Awurade aka nyinaa, yɛbɛyɔ. Na Mose twerɛɛ Awurade nsɛm no nyinaa, na otuaa nhema sii afɔrebukyia bepɔ no ase. Ne adum dumienu sɛ Israel mmusuakuo dumienu no ano teɛ. Na ɔsomaa Israelfoɔ no mu mmeranteɛ, na wɔde anantwinini kɔbɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoeɛ afɔdeɛ maa Awurade. Na Mose de mogya no fa guguu nyaawa mu, na mogya no fa no nso, ɔhwie guu afɔrebukyia no so. Na ɔfaa apam nwoma no, na ɔkenkan guu ɔman no aso mu. Ɛnna ɔse. Deɛ Awurade aka no nyinaa, yɛbɛyɔ, na yɛbɛtie. Na Mose faa mogya no petee ɔman no so, na ɔse. Hwɛ, apam a Awurade ne mo apam wɔ nsɛm yi nyinaa soɔ no mogya nie. Ɛnna Mose ne Aaron, Nadab ne Abihu, ne Israel mpanimfoɔ mu aduɔson foro kɔeɛ. Na wɔhunuu Israel Nyankopɔn no, na ne nan ase te sɛ adeɛ a wɔde hoaboɔ a emu teɛ ayɔ, na ne nahanaha te sɛ ɔsoro paara. Na wantene ne nsa anka Israelfoɔ mu atitire no, na wɔhwɛɛ Onyankopɔn, na wɔdidii na wɔnomee. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Foro bra me nkyɛn bepɔ no so bɛtena ha, na mɛma wo aboɔ pono ne mmara ne ahyɛdeɛ a matwerɛ, na woakyerɛkyerɛ wɔn. Na Mose sɔree, ɔne n'abɔfra Yosua, na Mose foro kɔɔ Nyankopɔn bepɔ no so. Na ɔka kyerɛɛ mpanimfoɔ no sɛ. Mo deɛ, montena ha ntwɛn yɛn nkosi sɛ yɛbɛsane aba mo nkyɛn. Na hwɛ, Aaron ne Hur ne mo na ɛwɔ hɔ. Sɛ obi wɔ asɛm bi di a, momma no mmra wɔn nkyɛn. Na Mose foro kɔɔ bepɔ no so, na mununkum bɛkataa bepɔ no so. Na Awurade animuonyam bɛtenaa Sinai bepɔ so, na mununkum no kataa so nnansia. Na ɛda a ɛtɔ so nson no, ofiri mununkum no mu frɛɛ Mose. Na wɔhwɛ Awurade animuonyam no a, na ɛte sɛ ogya a ɛrehye adeɛ wɔ bepɔ no atifi wɔ Israelfoɔ no anim. Na Mose kɔɔ mununkum no mu, na ɔforo kɔɔ bepɔ no so. Na Mose dii bepɔ no so adaduanan awia ne anadwo. Exodus ti 25. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Ka kyerɛ Israelfoɔ no na wɔmmɛma me mmasoɔ afɔrebɔdeɛ. Obiara a n'akoma ka no nkyɛn na monnye me mmasoɔ afɔrebɔdeɛ. Na yei ne mmasoɔ afɔrebɔdeɛ a monnye no wɔn nkyɛn no, sika ne dwetɛ ne kɔbere ne bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fufuo ne mmirekyie nwi. Ne adwennini nwoma a wɔahyɛ no kɔkɔɔ ne sukraman nwoma ne okuo nnua, kanea ho ngo, ɔsra ngo ne nnuhwam a wɔhyeɛ ho aduro, apopobibire aboɔ ne aboɔ a wɔde bɛsisi asɔfotaadeɛ no ne adaaboɔ no mu no. Na ma wɔnyɔ tenabea kronkron mma me na mentena wɔn mu. Sɛdeɛ me ara merebɛtwerɛ wo tenabea no tebea ne ɛho nnoɔma nyinaa tebea no nyinaa no, saa ara na monyɔ no. Na ɔmfa okuo nyɛ adaka a ne tentene yɛ basafa ne fa, na ne tɛtrɛtɛ basafa biako ne fa, na ne korɔn basafa biako ne fa. Na fa sika amapa dura ho, emu ne ho nyinaa na dura. Na yɛ sika hankra twa ho hyia, na gu sika nkaa nnan, na fa tuatua ne nan nnan no ho, nkaa mmienu nifa ha, na nkaa mmienu nifa ha. Na fa okuo sene mpoma, na fa sika dura ho. Na fa mpoma no wurawura nkaa no mu wɔ adaka no nkyɛn mu, na ɔmfa nsoa adaka no. Mpoma no nwurawura adaka no ho nkaa no mu, onnyiyi mfiri mu. Na fa adanseɛ a mede bɛma woɔ no hyɛ adaka no mu. Na fa sika amapa yɛ mpata adwa, ne tentene basafa mmienu ne fa, na ne tɛtrɛtɛ basafa biako ne fa, na yɛ sika kerubim mmienu, ɔborɔ adwuma na fa yɔ, na fa sisi mpata adwa no tiri mmienu no so. Na yɛ kerub biako wɔ tire ha, ne kerub biako wɔ tire ha. Mpata adwa no mu na momma kerubim no nyi adie wɔ ne tiri mmienu no soɔ. Na kerubim no ntrɛtrɛ wɔn ntaban mu ɔsoro mfa wɔn ntaban no nkata mpata adwa no so, na wɔn ani nkyerɛkyerɛ wɔn ho, mpata adwa no so na kerubim no ani nkyerɛkyerɛ. Na fa mpata adwa no si adaka no so. Na adaka no mu na fa adanseɛ a mede bɛma woɔ no hyɛ, na ɛhɔ na me ne wo bɛhyia. Na mafiri mpata adwa no so wɔ kerubim mmienu a wɔwɔ adanseɛ adaka no soɔ no ntam maka wo nnoɔma a mɛhyɛ wo sɛ fa kyerɛ Israelfoɔ no nyinaa. Na fa okuo yɔ ɛpono, ne tentene basafa mmienu, na ne tɛtrɛtɛ basafa biako, na ne korɔn basafa biako ne fa. Na fa sika amapa dura ho, na fa sika hankra twa ho hyia. Na yɔ ɛho mfemfamho a ne trɛ te sɛ nsam hyia, na fa sika hankra twa mfemfamho no ho hyia. Na yɔ sika nkaa nan, na fa nkaa no sisi ntweasoɔ nan a ɛwowɔ ne nan ho no so. Mfemfamho no ase pa ara na nkaa no nie. Na ɛnyɛ deɛ wɔde mpoma bɛwurawura mu de asoa ɛpono no. Na fa okuo sene mpoma no, na fa sika duradura ho, na wɔde asoa ɛpono no. Na yɔ ɛso nyowa ne nyowaa ne nkoraa ne nkuruwa a wɔde bɛhwie, sika amapa na fa yɔ. Na fa kyerɛ paanoo sisi ɛpono no so wɔ m'anim daa. Na fa sika amapa yɔ kaneadua. Ɔborɔ adwuma na fa yɔ kaneadua no, ne nan ne ne dua, ɛho nhwiren nkura mu, ne kukuduuduu ne ne nhwiren no mfiri ɛno ara mu, na nsa nsia ntuatua ho. Kaneadua no nsa mmiɛnsa ntuatua fa ha, na kaneadua no nsa mmiɛnsa nso ntuatua fa ha. Nhwiren nkuramu mmiɛnsa a ɛte sɛ sorɔno deɛ wɔ nsa biako ho. Ne kukuduuduu ne ne nhwiren, na nhwiren nkuramu mmiɛnsa a ɛte sɛ sorɔno deɛ wɔ nsa biako ho, ne kukuduuduu ne ne nhwiren. Saa ara na yɔ wɔ nsa nsia a ɛtuatua kaneadua no ho no ho. Na kaneadua no ho nhwiren nkuramu a ɛte sɛ sorɔno deɛ nan, ne kukuduuduu ne ne nhwiren. Na kukuduuduu nsisi nsa mmienu mmienu a ɛtuatua ho no ase. Wɔ nsa nsia a etuatua kaneadua no mu no ase. Ɛho kukuduuduu ne ɛho nsa no mfiri mu ara. Ne nyinaa sika amapa na ɔmfa nyɔ no ɔborɔ adwuma biako. Na yɔ ɛso nkanea nson, na ɔmfa ne nkanea no nsisi so, na ɛnnɛre wɔ anim nkyerɛ fa hɔ, na ɛho daawa ne ɛho nso nkuruwa nyɛ sika amapa. Sika amapa dwetikɛseɛ biako na ɔmfa nyɔ. Ne ɛho nnoɔma yi nyinaa, na hwɛ na yɔ no sɛdeɛ ne nsususoɔ a wɔde akyerɛ wo bepɔ no soɔ teɛ no. Exodus ti 26. Na tenabea no, yɔ no ntoma du a ɛyɛ asaawa fitaa a wɔafira no bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan. Yɔ emu kerubim a ɛyɛ ntomanwono mu adwini. Ntoma no biako tentene nyɛ basafa 28. Na ntoma no biako tɛtrɛtɛ nyɛ basafa nan. Ntoma no nyinaa nsusuiɛ nyɛ biako. Ɔmfa ntoma no num ntoatoa so, biako ntoa biako so, na ntoma num nso ntoatoa so, biako ntoa biako so. Na fa bibiri bobɔ ntoma biako mmuano so kantankoraa wɔ ano wɔ ntoaeɛ no so. Saa ara na yɔ ntoma a ɛdi akyire no mmuano so ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no soɔ. Nkantankoraa 50 na bobɔ wɔ ntoma biako ano, na nkantankoraa 50 nso na bobɔ wɔ ntoma a ɛwɔ ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no soɔ no ano. Nkantankoraa no nni mo anim. Na yɔ sika nkɔtɔkorɔ 50, na fa nkɔtɔkorɔ no yɔ ma ntoma no biako ntoa biako so. Na tenabea no nyɛ biako. Na fa mmirekyie nwi yɔ ntoma, na fa yɔ tenabea no so ntomadan. Yɔ no ntoma dubiako. Ntoma no biako tentene nyɛ basafa 30, na ntoma no biako tɛtrɛtɛ nyɛ basafa nan. Ntoma dubiako no nsusuiɛ nyɛ biako, na fa ntoma no mu num toatoa so yɛ no biako, na fa nsia nso toatoa so yɛ no biako. Na buka ntoma a ɛtɔ so nsia no ma no nkata ntomadan no so wɔ anim, na bobɔ nkantankoraa 50 wɔ ntoma biako a edi akyire no mmuano so wɔ ntoaeɛ no so, ne nkantankoraa 50 nso wɔ ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no ntoma no mmuano so. Na yɔ kɔbere nkɔtɔkorɔ 50. Na fa nkɔtɔkorɔ no sosɔ nkantankoraa no mu, na ma ntomadan no ntoa nyɛ biako. Na ntomadan no ntoma nkaeɛ a ɛboro soɔ no, ntoma fa no a aka no, nsensɛne tenabea no akyi. Na ntomadan no ntoma no tentene mu basafa biako a ɛboro so wɔ nkyɛn ha, ne basafa biako a ɛboro so wɔ nkyɛn ha no nsensɛne tenabea no nkyɛn mu ne nkyɛn mu wɔ ha ne ha nkata so. Na fa adwennini nwoma a wɔahyɛ no kɔkɔɔ yɔ ntomadan no nkatasoɔ, na fa sukraman nwoma yɛ ɛno so nkatasoɔ. Na fa okuo yɔ tenabea no ntaaboɔ a ɛsisi hɔ. Taaboɔ biako tentene nyɛ basafa du, na taaboɔ biara tɛtrɛtɛ nyɛ basafa biako ne fa. Nan mmienu ntuatua taaboɔ biako ase, na biribi nsosɔ nan biako ne biako mu. Saa na yɔ tenabea no ntaaboɔ no nyinaa ho. Na yɔ tenabea no ntaaboɔ no. Ntaaboɔ 20 nni anaafoɔ fam nkyerɛ anaafoɔ. Na yɔ ntaaboɔ 20 no ase dwetɛ nnyinasoɔ 40. Nnyinasoɔ mmienu mmienu nhyehyɛ ntaaboɔ no mmiako mmiako ase mma ne nan mmienu mmienu no. Na tenabea no nkyɛn biako a edi atifi fam no, ntaaboɔ 20 na enni hɔ, ne ne dwetɛ nnyinasoɔ 40, ntaaboɔ no mmiako mmiako ase nnyinasoɔ mmienu mmienu. Na tenabea no akyiri fam a ɛkyerɛ atɔeɛ no, fa ntaaboɔ nsia yɔ hɔ. Na yɔ tenabea no akyiri ntweaso mmienu no so ntaaboɔ mmienu. Na ɛmpam ho mfiri fam nkɔ, nanso ɛnyɛ mu nkɔduru ne nhini so wɔ deɛ kaa a ɛdi kan no tua hɔ. Saa na ne mmienu nyinaa nyɛ, na ɛnni ntweaso mmienu no soɔ, na ɛnyɛ ntaaboɔ nwɔtwe ne ne dwetɛ nnyinasoɔ dunsia, taaboɔ biako ase nnyinasoɔ mmienu, ne taaboɔ biako no ase nnyinasoɔ mmienu. Na fa okuo yɛ mmeamu. Enum nyɛ tenabea no nkyɛn biako ntaaboɔ no deɛ, na mmeamu nnum nso nyɛ tenabea no nkyɛn biako no ntaaboɔ no deɛ, na mmeamu nnum nso nyɛ tenabea no akyi wɔ atɔeɛ fam ntaaboɔ no deɛ. Na mfimfini mmeamu a ɛfa ntaaboɔ no mfimfini no ntwam mfiri tiri nkɔduru tiri, na ntaaboɔ no, fa sika duradura ho. Na fa sika yɛ ɛho nkaa no ma no nyɛ mmeamu no hyehyɛbea Na fa sika duradura mmeamu no ho nso, na si tenabea no sɛdeɛ ne nsususoɔ a wɔayi akyerɛ wo bepɔ no soɔ no teɛ no. Na fa bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira yɔ ntwamutam. Ntoma nwono mu adwinni a kerubim wɔ mu na ɔnwo no, na fa sɛne okuo adum nnan a wɔaduradura ho sika ho. Ne nkɔtɔkorɔ nyɛ sika. Na ensisi dwetɛ nnyinasoɔ nnan so. Na fa ntwamutam no sɛne nkoamu no ase. Na fa Adanseɛ Adaka no bɛsi ntwamutam no akyi, na ntwamutam no ntwa kronkronbea ne kronkron mu kronkronbea no mu mma mo. Na fa mpata adwa no si Adanseɛ Adaka no so wɔ kronkron mu kronkronbea hɔ. Na fa ɛpono no si ntwamutam no anim, na kaneadua no nni ɛpono no ntentensoɔ wɔ tenabea no nkyɛn mu anafoɔ fam, na fa ɛpono no si nkyɛn mu atifi fam. Na fa bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira nwono nkyeremu fa yɔ ntomadan no ano nkataano. Na fa okuo adum num yɔ nkataano no. Na fa sika duradura ho, na ne nkɔtɔkorɔ nyɛ sika, na fa kɔbere nnyinasoɔ num gu aseɛ. Exodus ti 27. Na fa okuo yɛ afɔrebukyia no, ne tentene basafa nnum ne ne tɛtrɛtɛ basafa nnum. Afɔrebukyia no nyɛ ahinanan, na ne sorokorɔ nso nyɛ basafa mmiɛnsa, na yɔ ne mmɛn sisi ne ntwea nan so. Emu ara na ne mmɛn no mfire, na fa kɔbere dura ho, na yɔ ɛho nsena a wɔde ne nsõ begu mu, ne ne sesa adeɛ ne ne nkoraa ne ne wɔeɛ ne ne nsramma kukuwa, ɛho nnoɔma nyinaa, kɔbere na fa yɔ. Na fa kɔbere nwono ntentan wɔ ho, sɛdeɛ wɔnwono atena. Na yɔ atena no so kɔbere nkaa nnan wɔ ne ntwea nnan no so, na fa si afɔrebukyia no bamma ho wɔ aseɛ, na atena no nnuru afɔrebukyia no mfimfini. Na sensene afɔrebukyia no ho mpoma, okuo mpoma, na fa kɔbere duradura ho, na ɔmfa mpoma no nwurawura nkaa no mu, na mpoma no nhyehyɛ afɔrebukyia no nkyɛnkyɛn. Na wɔde asoa. Fa ntaaboɔ yɔ, na emu nna kwan, sɛdeɛ wɔakyerɛ wo bepɔ no soɔ no, saa ara na wɔnyɔ no. Na yɔ tenabea no adihɔ. Na adihɔ ntwamutam a wɔde asaawa fitaa a wɔafira anwono a ne tentene yɛ basafa ɔha nni hɔ wɔ fa biako wɔ anaafoɔ fam a ɛkyerɛ anaafoɔ. Ne n'adum aduonu ne ne nnyinasoɔ aduonu a wɔde kɔbere ayɔ, na adum no mprɛngo ne ne mmeamu nyɛ dwetɛ. Saa ara nso na atifi fam tentene mu no, ntwamutam a ne tentene basafa ɔha ne n'adum aduonu ne ne kɔbere nnyinasoɔ aduonu nnie, na adum no mprɛngo ne ne mmeamu nyɛ dwetɛ, na adihɔ no tɛtrɛtɛ a ɛkyerɛ atɔeɛ fam no, Ntwamutam basafa aduonu nni hɔ, n'adum du ne ne nnyinasoɔ du, na adihɔ no tɛtrɛtɛ a ɛdi anim fam a ɛkyerɛ apueeɛ nyɛ basafa aduonum. Nkyɛn ha ntwamutam no nyɛ basafa dunum, n'adum mmiɛnsa ne ne nnyinasoɔ mmiɛnsa, na nkyɛn ha nso ntwamutam no nyɛ basafa dunum, n'adum mmiɛnsa ne ne nnyinasoɔ mmiɛnsa, na adihɔ no ano pono no nkataano nyɛ basafa aduonu. Wɔmfa bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira a ɛyɛ nkyeremu, na n'adum nan ne ne nnyinasoɔ nan. Adum no a ɛtwa adihɔ no ho hyia nyinaa mmea beaeɛ a ɛbeabea ho nyɛ dwetɛ, na ne nkɔtɔkorɔ nso nyɛ dwetɛ, na ne nnyinasoɔ nyɛ kɔbere. Adihɔ no tentene nyɛ basafa ɔha, na ne tɛtrɛtɛ nso nyɛ basafa aduonum aduonum, na ne korɔn nso basafa num. Ntwamutam no nyɛ nwera a wɔafira n'asaawa, na ne nnyinasoɔ nyɛ kɔbere. Tenabea no ho som nyinaa mu adwinneɛ nyinaa ne ne mpɛɛwa nyinaa ne adihɔ no ho mpɛɛwa nyinaa nyɛ kɔbere. Na wo nso, hyɛ Israelfoɔ no na wɔmmrɛ wo ngodua aba a wɔasie ngo gyenegyene, na ɔmfa nsɔ kanea no. Na nkanea no nsisi so daa, na Aaron ne ne mma nhwɛ so, ahyiaeɛ ntomadan no mu, ntwamutam a ɛkata Adanseɛ no anim no akyi, mfiri anwummerɛ nkɔsi anɔpa, Awurade anim. Ɛnyɛ daa ahyɛdeɛ a Israelfoɔ nni soɔ wɔn awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Exodus ti 28. Afei, ma wo nua Aaron ne ne mmabanin mfiri Israelfoɔ mu mmra wo nkyɛn, na wɔnni me asɔfoɔ, Aaron, Nadab ne Abihu, Eleasa ne Itamar, Aaron mma no, na pam kronkronyɛ ntadeɛ ma wo nua Aaron, animuonyam ne fɛ so. Na ka kyerɛ wɔn a wɔwɔ nyansa akoma a mede nyansa honhom mahyɛ wɔn mu amaama no nyinaa, na wɔmpam Aaron ntadeɛ no, na wɔmfa nyɛ no kronkron na wɔnni me sɔfoɔ. Na ntade a wɔmpam nie, adaaboɔ ne asɔfotadeɛ ne batakari ne atadeɛ yuu a wɔanwono no damedame ne abotire ne abɔsoɔ. Na ɔmpam kronkronyɛ ntadeɛ mma wo nua Aaron ne ne mmabanin, na wɔnhyɛ nni me sɔfoɔ. Na ɔmfa sika ne bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa nyɔ. Na ɔmfa ntomanwono mu anyansadwuma so mfa sika ne bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira nyɛ asɔfotadeɛ no. Ɛnnya mmatire mmienu a ɛtoa ano ano, na ɔmfa ntoa. Na asɔfotadeɛ fɛfɛ no nkyekyeremu mfiri mu ara, sɛdeɛ ne yɔbea no teɛ. Sika ne bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira. Na fa apopobibireboɔ mmienu, na kurukyire Israel mma no din wɔ so. Wɔn din no nsia nkɔ ɔboɔ biako so, na wɔn din nsia a aka no nso nkɔ ɔboɔ biako so, sɛdeɛ wɔn awoɔ ntoatoasoɔ teɛ. Abodwumfoɔ adwuma. Nsɔanodeɛ nkurukyireɛ na fa kurukyire aboɔ mmienu no soɔ, sɛdeɛ Israel mma no din teɛ, na fa sika mfefaano twa ho hyia. Na fa aboɔ mmienu sisi asɔfotadeɛ no mmatiri so, na ɛnyɛ nkaeɛ aboɔ mma Israelfoɔ no. Na Aaron nsoa wɔn din ne mmatiri mmienu so nkɔ Awurade anim mfa nyɛ nkaeɛ, na yɛ sika mfefaano. Ne sika ntweaban mmienu, wɔ no mmesa yɔ no sɛ nhoma, na fa ntweaban a wɔawɔ no mmesa no hyehyɛ mfefaano no so. Na yɔ atemmuo adaaboɔ, ntomanwono mu anyansadwuma, yɔ no sɛdeɛ asɔfotadeɛ no yɔbea teɛ. Sika, Bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira na fa yɔ. Ɛnyɛ ahinanan, na ommuka nto so, ne tentene nyɛ saama, na ne trɛ nyɛ saama. Na fa aboɔ sisi mu, aboɔ kyerɛpɛn nan. Kyerɛpɛn a ɛdi kan nyɛ bogyanamboɔ, akrateboɔ ne ahahammonoboɔ. Na kyerɛpɛn a ɛtia mmienu no nyɛ nsrammaboɔ, hoaboɔ ne bɔwerɛboɔ. Na kyerɛpɛn a ɛtɔ so mmiɛnsa no nyɛ akutuhonoboɔ, mfrafraeɛboɔ ne beredumboɔ. Na kyerɛpɛn a ɛtɔ so nan no nyɛ sika bereɛboɔ, apopobibireboɔ ne ahwehwɛboɔ. Ne nsisimu no, sika mfefaano ntwa ho nhyia. Na aboɔ no ano nyɛ sɛ Israel mma no din ano teɛ, 12, sɛ wɔn din no teɛ, ɛnyɛ nsɔanodeɛ nkurukyireeɛ sɛdeɛ din no teɛ mmiako mmiako, sɛ mmusuakuo 12 no teɛ. Na fa sika amapa yɔ adaaboɔ no so ntweaban a wɔawɔ no mmesa sɛ homa. Na yɔ adaaboɔ no so sika nkaa mmienu, na fa nkaa mmienu no hyehyɛ adaaboɔ no ntwea mmienu so, na fa sika mmesa mmienu toatoa adaaboɔ no ntweaeɛ so nkaa no mu, na mmesa mmienu no ano mmienu a aka no, fa toatoa mfefaano mmienu no mu, na fa hyehyɛ asɔfotaadeɛ no mmatiri mmienu no so anim fam, na yɔ sika nkaa mmienu fa hyehyɛ adaaboɔ no ntwea mmienu no so. Ano a ɛwɔ mu fam kyerɛ asɔfotaadeɛ no. Na yɔ sika nkaa mmienu bio fa hyehyɛ asɔfotaadeɛ no afaafa mmienu no so anim fam wɔ aseɛ a ɛbɛn ne ntoaeɛ no, asɔfotaadeɛ no nkyekyeremu no so. Na ɔmfa bibire nhoma nkyekyere adaaboɔ no nkaa no nsosɔ asɔfotaadeɛ no nkaa no mu. Na ɛmfam asɔfotaadeɛ no nkyekyeremu no atifi, na adaaboɔ no ansane amfiri asɔfotaadeɛ no so. Na Aaron nsoa Israel mma din atemmuo adaaboɔ no mu n'akoma so mfa nkɔ kronkronbea hɔ na ɛnyɛ Awurade anim nkaeɛ daa. Na fa Urim ne Tumim, aseɛ ne hann ne pɛyɛ, no hyɛ atemmuo adaaboɔ no mu, na sɛ Aaron rekɔ Awurade anim a, ɛnna ne koko so. Na Aaron nsoa Israelfoɔ no atemmuo n'akoma so, Awurade anim daa. Na fa birisi nko ara yɔ asɔfotadeɛ no ase batakari. Na tokuro nna mfimfini wɔ n'atifi, na wɔmfa ntomaban a wɔanwono mmare tokuro no ano nhyia te sɛ adaaboɔ mu tokuro, na ɛnsuane. Na mmuano no so no, Ɔmfa bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan nyɔ atoaa aba nsɛsoɔ ntwa ho nhyia, na sika nnɔnoma nsensɛne ntɛmntɛm nhyia, sika adɔmma ne atoaa aba, sika adɔmma ne atoaa aba ntwa batakari no mmuano ho nhyia. Na Aaron nhyɛ nsom, na sɛ wɔhyɛne kronkronbea hɔ Awurade anim na wɔfiri adi a, wate ne nnyegyeeɛ na wanwu. Na boro sika amapa tratraa, na kurukyire so sɛ nsɔanodeɛ nkurukyireeɛ sɛ, Kronkron ma Awurade, na fa fam bibire nhoma so, na ɛntena abotire no so, abotire no anim na ɛmfam, na ɛmfam Aaron moma so. Na Aaron nso anyi akronkronne a Israelfoɔ yɛ no kronkron, wɔn ayɛyɛdeɛ kronkron nyinaa mu no ho mmusuo, na ɛntena ne moma so daa, na ama Awurade ani asɔ wɔn. Na nwono nwera damedame atadeɛ yuu no, na yɔ nwera abotitene, na yɔ ntomanwono mu adwini abɔsoɔ. Na Aaron mma no nso, yɔ ntadeɛ ma wɔn, na yɔ aboomu ma wɔn. Na yɔ abotire bi ma wɔn, na wɔn anim nyɛ nyam na wɔn ho nyɛ fɛ. Na fa hyehyɛ wo nua Aaron ne ne mma a wɔka ne ho no, na sra wɔn ngo, na hyɛ wɔn asɔfoɔ na dwira wɔn, na wɔnni me sɔfoɔ. Na yɔ nwera mpieto ma wɔn, na ɛnkata wɔn adagya so mfiri asene nkɔsi nsrɛkyire. Na Aaron ne ne mma no, sɛ wɔreba ahyiaeɛ ntomadan no mu anaasɛ wɔrebɛn afɔrebukyia no abɛsom kronkronbea hɔ a, wɔnhyehyɛ, na wɔamfa mmusuo, na wɔanwu. Ɛnyɛ daa atorɔmuadeɛ mma no ne n'asefoɔ a wɔbɛdi n'akyiri no. Exodus ti 29. Na yei na yɔ fa dwira wɔn, na wɔnni me asɔfoɔ. Fa nantwiburuwa biako ne adwennini mmienu a onnii dɛm, ne apiti paanoo ne taterɛ a wɔagu mu ngo, ne apiti ɔfam a wɔasra ho ngo, ayuosiam na fa yɔ. na fa gu birefie biako mu, na engu birefie no mu na fa bra, ɛne nantwinini ne adwennini mmienu no. Na fa Aaron ne ne mma no bra ahyiaeɛ ntomadan no ano, na fa nsuo dware wɔn. Na fa ntadeɛ no hyɛ Aaron, atadeɛ yuu ne asɔfotadeɛ ase batakari, ne asɔfotadeɛ ne adaaboɔ no, na fa asɔfotadeɛ no nkyekyeremu no bɔ ne mu, na fa abotitene no bɔ ne ti, na fa kronkronyɛ ahyehyɛdeɛ no fam abotitene no anim, na fa srango hwie gu n'atifi fa sra no, na fa ne mma no nso bra, na hyehyɛ wɔn ntadeɛ yuu. Na fa abɔsoɔ bobɔ Aaron ne ne mma no mu, na bobɔ wɔn abotire. Na asɔfodwuma nyɛ wɔn deɛ sɛ daa atorɔmuadeɛ. Sɛɛ na hyɛ Aaron ne ne mma asɔfoɔ. Na ma ɔmfa nantwinini no mmra ahyiaeɛ ntomadan no anim, na Aaron ne ne mma no mfa wɔn nsa ngu nantwie no atifi. Na kum nantwie no Awurade anim, ahyiaeɛ ntomadan no ano, na fa nantwie no mogya no bi, Na fa wo nsateaa bɔ mu sra afɔrebukyia no mmɛn no ho, na hwie mogya no nyinaa gu afɔrebukyia no ase. Na yi sradeɛ a ɛkata ayamdeɛ no ho nyinaa ne deɛ ɛsensɛn mmerɛboɔ no ho no, ne sawa mmienu no ne ɛso sradeɛ no, na hye no afɔrebukyia no so. Nantwie no nam ne ne nwoma ne ne bini deɛ, fa ogya hye no nsraban no akyi. Ɛyɛ bɔne ho afɔdeɛ. Na fa odwennini biako, na Aaron ne ne mma no mfa wɔn nsa ngu odwennini no atifi. Na kum odwennini no, na fa ne mogya pete afɔrebukyia no ho hyia. Na twitwa odwennini no asinasini, na hohoro n'ayamdeɛ ne ne nyaawa ho, na fa gu n'asinasini no ne tiri so. Na hye odwennini mu no nyinaa afɔrebukyia no so. Ɛyɛ Awurade hyeɛ afɔdeɛ, adeɛ a ɛyi hwa hwamhwam, ɛyɛ Awurade ogya afɔdeɛ. Na fa odwennini biako no, na Aaron ne ne mma mfa wɔn nsa ngu odwennini no atifi. Na kum odwennini no na fa ne mogya no bi na fa ka Aaron aso nifa ne ne mma no aso nifa ano ne wɔn nsa nifa kokurobeti ano, na fa mogya no pete afɔrebukyia no ho hyia. Na fa afɔrebukyia no so mogya no bi ne sra ngo no bi, na fa petepete Aaron ne ne ntadeɛ so, ne ne mma no, ne ne mma no, ne ne mma ntadeɛ nso so, na ɛnnwira no ne ne ntadeɛ ne ne mma ne ne mma ntadeɛ no nso. Na afei fa odwennini no sradeɛ ne ne sradeɛ dua ne ne sradeɛ a ɛkata n'ayamdeɛ ho ne deɛ ɛsensɛn ne mmerɛboɔ ho ne ne sawa mmienu ne ɛho sradeɛ ne ne srɛ nifa no, ɛfiri sɛ ɛyɛ asɔfohyɛ dwennini, ne paanoo mua biako, ne paanoo taterɛ a wɔde ngo afɔre biako ne ɔfam biako firi apiti berɛ fie a ɛsi Awurade anim no mu. Na fa ne nyinaa gu Aaron ne ne mma no nsam him di akɔneaba yɛ Awurade anim ehim afɔdeɛ, na gye wɔn nsam, na ka ano gya afɔrebukyia no so ɔhyeɛ afɔdeɛ no so, na ɛnyi hwa hwamhwam, Awurade anim. Ɛyɛ Awurade ogya afɔdeɛ. Na fa Aaron asɔfohyɛ dwennini no yan, na him yɛ ehim afɔdeɛ ma Awurade, na ɛnyɛ wo kyɛfa. Na yɛ Aaron ne ne mma asɔfohyɛ dwennini him yan, ne mmasoɔ srɛ a wɔahim na wɔama soɔ no kronkron. Na ɛnyɛ Aaron ne ne mma deɛ, daa atorɔmuadeɛ a ɛfiri Israelfoɔ nsam, ɛfiri sɛ ɛyɛ mmasoɔ afɔdeɛ, ɛnyɛ mmasoɔ afɔdeɛ a Israelfoɔ de firi wɔn asomdwoeɛ afɔrebɔdeɛ no mu bɔ, wɔn mmasoɔ afɔdeɛ a wɔbɔ ma Awurade. Na Aaron ntadeɛ kronkron no nyɛ ne mma deɛ wɔ n'akyi, na ɔnsra wɔn ngo wɔ mu, na ɔmfa nhyɛ wɔn asɔfoɔ. Ne mma mu deɛ ɔbɛsi n'ananmu adi sɔfoɔ no nhyɛ no nnanson ansa na waba ahyiaeɛ ntomadan no mu abɛsom kronkronbea hɔ. Na fa asɔfohyɛ dwennini no, na noa ne nam no bea a ɛhɔ yɛ kronkron. Na Aaron ne ne mma no nni odwennini no nam ne paanoo a ɛwɔ birifie mu no ahyiaeɛ ntomadan no ano. Na wɔnni nnoɔma a wɔde pata maa wɔn de hyɛɛ wɔn asɔfoɔ na wɔde dwiraa wɔn no, nanso ɔhɔhoɔ nni bi, ɛfiri sɛ ɛyɛ kronkron. Na sɛ asɔfohyɛ nam no ne paanoo no bi ka ma adeɛ kye so a, ɛnneɛ fa ogya hye deɛ ɛkaeɛ no. Ɔnni, ɛfiri sɛ ɛyɛ kronkron. Na sei na yɛ Aaron ne ne mma no, sɛdeɛ mahyɛ woɔ yi nyinaa. Nnanson na fa hyɛ wɔn asɔfoɔ, na fa nantwinini bɔ bɔne ho afɔdeɛ daa, na ɛnyɛ mpata. Na sɛ ɔrepata afɔrebukyia no so a, prapra ɛho bɔne, na sra no ngo fa yɛ no kronkron. Nnanson na pata afɔrebukyia no so yɛ no kronkron, na afɔrebukyia no ayɛ akronkronneɛ mu kronkron. Obiara a ɔka afɔrebukyia no nyɛ kronkron. Na yei ne afɔdeɛ a bɔ wɔ afɔrebukyia no soɔ, Nnwanten mma mmienu a wɔadi afe afe na fa bɔ so afɔdeɛ daa daa daa. Fa odwan ba no biako bɔ afɔdeɛ anɔpa, na fa odwan ba biako no bɔ afɔdeɛ anwummerɛ. Na fa asikyiresiam efa abupɛn du mu biako a wɔde ngodua aba a wɔasie ngo susutoa abupɛn nnan mu biako agu soɔ ne bobesa susutoa abupɛn nnan mu biako ahwiesa ka adwammaa biako ho. Na adwammaa biako no, fa no bɔ afɔdeɛ anwummerɛ, na yɛ no sɛ anɔpa aduane afɔdeɛ no ne ɛho ahwiesa no, na ɛnyi hwa hwamhwam, ɛyɛ Awurade ogya afɔdeɛ. Ɛnyɛ daa hyeɛ afɔdeɛ mo awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu a mommɔ no ahyiaeɛ ntomadan no ano, Awurade anim. Deɛ me ne mo bɛhyia na me ne wo akasa hɔ, na ɛhɔ na me ne Israelfoɔ bɛhyia, na wɔafa m'animuonyam so ayɛ kronkron. Na mɛma ahyiaeɛ ntomadan ne afɔrebukyia no ayɛ kronkron, na mɛma Aaron ne ne mma ayɛ kronkron, na wɔadi me asɔfoɔ. Na mɛtena Israelfoɔ no mu, na mayɛ wɔn Nyankopɔn, na wɔahunu sɛ mene Awurade wɔn Nyankopɔn a meyii wɔn firii Misraim asase soɔ sɛ mɛtena wɔn mu no. Mene Awurade, wɔn Nyankopɔn. Exodus ti aduasa. Na yɔ aduhwam hyeɛ bukyia, okuo na fa yɔ. Ne tentene nyɛ basafa biako, na ne tɛtrɛtɛ nso nyɛ basafa biako, na ɛnyɛ ahinanan, na ne sorokorɔ nyɛ basafa mmienu, na ne mmɛn nso ntuatua mu ara. Na fa sika amapa duru a ɛso ne ɛho ne ne mmɛn no ho hyia, na yɔ sika hankra twa ho hyia. Na yɔ ɛho sika nkaa mmienu wɔ ne hankra no ase, wɔ n'afanu, na ɔmfa mpoma nwurawura mu, na ɔde asoa. Na fa okuo sene mpoma no, na duradura ho sika. Na fa si ntwamutam a ɛwɔ Adanseɛ adaka no ho no anim wɔ mpata adwa a ɛsi Adanseɛ no soɔ no anim, deɛ me ne wo bɛhyia hɔ no. Aaron nhye so aduhwam daa anɔpa. Osiesie nkanea no a, ɔnhye aduhwam no. Na sɛ Aaron de nkanea no sisi so anwummere a, ɔnhye aduhwam no. Ɛyɛ daa aduhwam a ɔnhye no Awurade anim, mo awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Monnhye so aduhwam foforɔ biara, ɔhyeɛ afɔdeɛ anaa aduane afɔdeɛ. Na monnhwie ahwiesa nso ngu so. Na daa afirinhyia mu prɛko na Aaron mfa bɔne ho mpata afɔdeɛ mogya no bi mpata wɔ ne mmɛn no soɔ. Daa afe ɔmpata wɔ so prɛko, mo awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Ɛyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron ma Awurade. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Sɛ wobu Israelfoɔ ano hwehwɛ wɔn dodoɔ a, Wɔn kan yi mu no, wɔn nyinaa mfa wɔn kra mpata adeɛ mma Awurade. Na sɛ ɔkaa wɔn a, owuyadeɛ bi amma wɔn mu. Deɛ wɔmma nie, Obiara a wɔkan no fra dodoɔ a wɔkan wɔn no mu no mma dwetɛbena fa, sɛ kronkronbea dwetɛbena no teɛ. Dwetɛbena biako yɛ gila aduonu, dwetɛbena fa sɛ Awurade mmasoɔ afɔrebɔdeɛ. Obiara a wadi mfeɛ aduonu ne akyire a wɔkan no fra dodoɔ a wɔkan wɔn no mu no mfa mmasoɔ afɔrebɔdeɛ yi mma Awurade. Sɛ wɔde mmasoɔ afɔrebɔdeɛ no rema Awurade de apata ama mo kra a, ɔdefoɔ nto so, na ohiani nso nte dwetɛbena fa no so. Na gyegye mpata sika no Israelfoɔ no nsam, na fa ma ahyiaeɛ ntomadan no mu som no, na ɛnyɛ Israelfoɔ no nkaeɛ Awurade anim, na ɔmfa mpata mma mo kra. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Fa yaawa yɔ kuduo nso a n'ase nso yɛ yaawa, na wɔadware mu, na fa si ahyiaeɛ ntomadan no ne afɔrebukyia no ntam, na gu mu nsuo. Na Aaron ne ne mma mfa nhohoro wɔn nsa ne wɔn nan ho. Sɛ ɔrekɔhyɛne ahyiaeɛ ntomadan no mu a, ɔmfa nsuo nhohoro wɔn ho, na wɔanwuwu. Anaasɛ ɔrebɛbɛn afɔrebukyia no abɛsom abɛbɔ ogya afɔdeɛ ama Awurade a, ɔnhohoro wɔn nsa ne wɔn nan ho, na wɔanwuwu. Na ɛnyɛ daa atorɔmuadeɛ mma wɔn, ɔno ne n'asefoɔ, wɔn awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Wo nso, fa nnuhwam mu atitire, krobo a ne nnwetɛbena ahanum ne dupapo hwamhwam saa fa 250 ne mmatiri hwamhwam 250 ne bɛwewonua hwamhwam 500, kronkronbea dwetɛbena so, ne ngodua ngo susutoa biako, na fa yɛ sra ngo kronkron, adufra a wɔafra no adufrafoɔ nyansa mu, na ɛnyɛ sra ngo kronkron. Na fa sra Ahyiaeɛ Ntomadan no ne Adanseɛ Adaka no, ne ɛpono no ne ɛho nnoɔma no nyinaa, ne kaneadua no ne ɛho nnoɔma no, ne aduhwam hyeɛ bukyia no, ne ɔhyeɛ afɔrebukyia no ne ɛho nnoɔma nyinaa, ne kuduo no ne ne ntaaseɛ no ho, na dwira ho ma no nyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron. Obiara a ɔka no nyɛ kronkron. Na sra Aaron ne ne mma no ngo yɛ wɔn kronkron, na wɔnni me asɔfoɔ. Na ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ, 'Yei nyɛ sra ngo kronkron mma me, mo awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Ɔnnhwie ngu onipa honam so, na monnsusu so nnyɔ bi a ɛte sɛ ɛno. Ɛyɛ kronkron. Ɛnyɛ kronkron mma mo. Obiara a ɔbɛfra bi a ɛte sɛ ɛno anaasɛ ɔde bi bɛka ɔhɔhoɔ no, wɔbɛtwa no afiri ne man mu atwene. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Fa nnuhwam, aneneduro ne nwerahwam ne prɛkɛsɛ hwamhwam ne ohwam fufuo gyenegyene, ɔnsusu ne nyinaa pɛ, na fa yɛ aduhwam a ɔhyeɛ, adufrafoɔ nyansa so adufra a wɔaposa a ɛyɛ gyenegyene ne kronkron, na si bi fikɔfikɔ, na fa bi si Adanseɛ no anim ahyiaeɛ ntomadan no mu, deɛ me ne wo bɛhyia no. Ɛnyɛ mo akronkronneɛ mu ade kronkron. Na aduhwam a worebɛyɔ yi, monnsusu so nnwo bi mmfa. Ɛnyɛ wo kronkron mma Awurade. Obiara a ɔbɛyɔ bi a ɛte sɛ ɛno ahwi ahwɛ no, wɔbɛtwa no afiri ne man mu atwene. Exodus ti 31. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Hwɛ, mabɔ Hur ba Uri ba Besaleel a ɔfiri Yuda abusuakuo mu din mafrɛ no. Na mede Nyankopɔn honhom mahyɛ no ma, nyansa ne nhunumu, ne nimdeɛ ne adwinnie ahodoɔ nyinaa mu, sɛ ɔmfa nnwene ho ne tirim na wɔnni sika ne dwetɛ ne kɔbere, ne aboɔ a ɔsene sisi adeɛ mu ne nnuasene mu adwini, na wɔnni adwini hodoɔ nyinaa, na me ara, hwɛ, mafa Ahisamak ba Oholiab a ɔfiri Dan abusuakuo mu maka ne ho. Na nnipa a wɔwɔ nyansa akoma nyinaa, mede nyansa mahyɛ wɔn akoma mu, na wɔayɔ deɛ mahyɛ woɔ yi nyinaa, ahyiaeɛ ntomadan no ne adanseɛ adaka no, ne mpata adwa no a ɛsi soɔ no ne ntomadan no ho ade nyinaa, ne ɛpono no ne ɛho nnoɔma, ne kaneadua a ɛho teɛ no ne ɛho nnoɔma nyinaa, ne aduhwam hyeɛ bukyia no, ne ɔhyeɛ afɔrebukyia no ne ɛho nnoɔma nyinaa, ne kuduo ne ne ntaaseɛ no, ne mmasoɔ ntadeɛ, ne ɔsɔfoɔ Aaron ntadeɛ kronkron no, ne ne mma ntadeɛ a wɔde bɛdi asɔfoɔ no, ne sra ngo no, ne kronkronbea aduhwam a ɔhyeɛ no, ɔnyɔ no sɛdeɛ mahyɛ woɔ nyinaa. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Na wo nso, ka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ, 'Me home nna no ara na monnie, na ɛyɛ me ne mo ntam sɛnkyerɛnneɛ, mo awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu, na moahunu sɛ me Awurade na meyɛ mo kronkron. Enti monni homeda no, na ɛyɛ kronkron ma mo. Obiara a ɔbɛgu ho fi no, kum na wɔbɛku no, na obiara a ɔyɔ mu adwuma no, wɔbɛtwa saa kra no afiri ne man mu atwene. Nnansia na ɔmfa nyɔ adwuma, na da a ɛtɔ so nson no yɛ ɔhome mu homeda a ɛyɛ kronkron ma Awurade. Obiara a ɔyɔ adwuma homeda no, kum na wɔbɛku no. Enti Israelfoɔ no nhwɛ homeda no, na wɔnni homeda no, wɔn awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu, sɛ daa apam. Me ne Israel ntam sɛnkyerɛnneɛ ne no de kɔsi daa. Na nnansia na Awurade de yɔɔ ɔsoro ne asase, na da a ɛtɔ so nson no, ɔhomee, na ɔdwodwoo n'akoma. Na ɔne Mose wiee kasa Sinai Bepɔ soɔ no, ɔmaa no adanseɛ apono mmienu, aboɔ apono a wɔde Nyankopɔn nsateaa atwerɛ soɔ. Exodus ti 32. Na ɔman no hunuu sɛ Mose akyɛreɛ na ɔnsane mfiri bepɔ no so mma no. Ɔman no boaa wɔn ano baa Aaron nkyɛn bɛsee no sɛ. Sɔre yɔ anyame ma yɛn, na wɔnni yɛn anim, ɛfiri sɛ Mose yi, ɔbarima a ɔkɔyii yɛn firii Misraim baeɛ no deɛ, yɛnnim deɛ ayɛ no. Ɛnna Aaron ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Monyiyi sika nkaa a ɛwowɔ mo yerenom ne mo mmabanin ne mo mmammaa asom mfa mmrɛ me. Na ɔman no nyinaa yiyii sika nkaa a ɛwowɔ wɔn asom no mu de brɛɛ Aaron, na ɔgyee wɔ wɔn nsam, na ɔde pɛeɛ yoyɔe, na ɔyɔɔ no nantwie a waguo, na wɔkaa sɛ. Israel, yeinom ne w'anyame a wɔyii wo firii Misraim asase so baeɛ no. Na Aaron hunuiɛ no, ɔsii afɔrebukyia wɔ n'anim, na Aaron paee sɛ. Ɔkyena ne Awurade afahyɛ. Na wɔtuaa nhema bobɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoeɛ afɔdeɛ. Na ɔman no tenaa ase didi nomee, na wɔsɔre goroe. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Siane kɔ, na wo man a wode wɔn firi Misraim asase so baeɛ no redi asɛmmɔne. Wɔamane afiri kwan a mekyerɛɛ wɔn no so ntɛm. Wɔayɛ nantwie ba a wɔaguo, na wɔasɔre no abɔ afɔreɛ ama no aka sɛ. Israel, yeinom ne w'anyame a wɔyii wo firii Misraim asase so baeɛ no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Mahunu ɔman yi, na hwɛ, wɔyɛ ɔman a wɔn kɔn asene. Na afei ma me kwan na me bo nhuru ntia wɔn, na memmene wɔn, na memfa wo nyɛ ɔman kɛseɛ. Na Mose paa Awurade ne Nyankopɔn kyɛw sɛ. Awurade, adɛn nti na wo bo huru tia ɔman a wode ahoɔden kɛseɛ ne nsa a ɛyɛ den kɔyii wɔn Misraim asase so baeɛ no? Adɛn nti na Misrifoɔ nka sɛ, 'Adwemmɔne bi nti na ɔbɛyii wɔn kɔeɛ sɛ ɔrekɔku wɔn mmepɔ soɔ na wapra wɔn afiri asase ani'? Sane firi w'abufuhyeɛ no mu, na mma bɔne a worebɛyɛ wo man no nyɛ wo ya. Kae Abraham, Isak ne Israel, wo nkoa a wokaa wɔn wo ara wo ntam see wɔn sɛ, 'Mɛma w'asefoɔ adɔɔso sɛ ɔsoro nsoromma, na asase a maka ho asɛm yi nyinaa, mede bɛma w'asefoɔ na wɔadi so akosi daa no. Ɛnna bɔne a Awurade kaa sɛ ɔrebɛyɛ ne man no yɛɛ no ya. Na Mose danee ne ho siane firii bepɔ no so. Ná Adanseɛ apono mmienu no kura ne nsam, aboɔ pono a wɔatwerɛ n'afanu, wɔatwerɛ so ɛha ne ha. Ná apono no yɛ Nyankopɔn adwuma, na atwerɛ no yɛ Nyankopɔn atwerɛ a wɔakurukyire no apono no soɔ. Na Yosua tee sɛ ɔman no rebɔ ose na wɔreyɛ gyegyeegye no, ɔka kyerɛɛ Mose sɛ. Ɔko gyegyeegye wɔ nsraban no mu. Na ɔse. Ɛnyɛ nkonimdie ho sebɔ gyegyeegye, na ɛnyɛ nkoguo ho nteamu gyegyeegye, na mmom ɛdwom so gyeɛ gyegyeegye na meteɛ yi. Na ɛbaa sɛ Mose bɛn nsraban no, na ohunuu nantwie ba ne asa no ara pɛ, ne bo fui, na ɔtoo apono a ɛwɔ ne nsam no gui maa ne bobɔɔ wɔ bepɔ no ase. Na ɔfaa nantwie ba a wɔyɔe no de gya hyee, na ɔyam no muhumuhu de petee nsuo ani maa Israelfoɔ no nomee. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ. Ɛdeɛn na ɔman yi yɛɛ woɔ na wode bɔne kɛseɛ aba wɔn soɔ yi? Ɛnna Aaron kaa sɛ. Mma me wura bo mmfu. Wo ara wunim ɔman yi sɛ bɔne ara na wɔde asi wɔn anim. Na wɔka kyerɛɛ me sɛ, 'Yɔ anyame ma yɛn na wonni yɛn anim, ɛfiri sɛ Mose yi, ɔbarima a ɔkɔyii yɛn firii Misraim asase so baeɛ no, yennim deɛ ayɛ no. Na mesee wɔn sɛ, Wɔn a wɔwɔ sika bie no, wonnyi. Na wɔde maa me, na meto guu gya mu, na nantwie ba yi firi mu bae. Na Mose hunuu sɛ ɔman no ayɛ bisi basaa, ɛfiri sɛ Aaron ama wɔayɛ bisi basaa bɔ adapaa, wɔn a wɔsɔre tiaa wɔn no anim. Ɛnna Mose bɛgyinaa nsraban no tia kaa sɛ. Deɛ ɔwɔ Awurade afa mmra me nkyɛn. Na Lewifoɔ nyinaa boaboaa wɔn ano baa ne nkyɛn, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Sɛ Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ nie, Momfa mo nkrantɛ mmobɔ mo asene, na montwa nkɔ, na monsan mmra, mfiri nsraban no tia nkɔtia, na monkunkum mo nuanom ne mo nnamfonom ne mo afipamfoɔ. Na Lewifoɔ no yɔɔ sɛdeɛ Mose ka kyerɛɛ wɔn no, na ɛda no ɔman no mu nnipa bɛyɛ mpemsa totɔe. Na Mose kaa sɛ. Monyɛ mo ho kronkron mma Awurade nnɛ, sɛ obiara bɛsɔre atia ne ba ne ne nua mpo, na mode nhyira aba mo so nnɛ. Na adeɛ kyeeɛ no, Mose ka kyerɛɛ ɔman no sɛ. Mo deɛ, moayɛ bɔne kɛse, na afei mɛforo makɔ Awurade nkyɛn. Ebia mɛtumi mapata ama mo bɔne no. Na Mose sane kɔɔ Awurade nkyɛn kɔkaa sɛ. Ao, bɔne kɛseɛ na ɔman yi ayɛ, na wɔayɔ sika anyame afa. Na afei sɛ wode wɔn bɔne no bɛfiri a, na sɛ ɛnte saa a, pepa me nso firi wo nwoma a woatwerɛ no mu ɛ. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Deɛ wayɛ me bɔne no, ɔno na mɛpepa no mafiri me nwoma mu. Na afei kɔ, na kɔgya ɔman no kɔ deɛ maka makyerɛ woɔ no. Hwɛ, me bɔfoɔ bɛdi w'anim, nanso da a mɛba abɛhwɛ wɔn no, mɛtua wɔn wɔn bɔne so ka. Na sɛ wɔayɔ nantwie ba a Aaron yɔe no nti, Awurade haa ɔman no. Exodus ti 33. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Si mu firi ha kɔ, wo ne ɔman a wokɔyii wɔn firii Misraim baeɛ no, kɔ asase a mekaa ɛho ntam mekyerɛɛ Abraham, Isak, ne Yakob sɛ w'asefoɔ na mede bɛma wɔn no so. Na mɛsoma ɔbɔfoɔ adi w'anim, na matu Kanaanni ne Amorini ne Hetini ne Perisini ne Hewini ne Yebusini no. Kɔ asase a nufosuo ne ɛwoɔ sene soɔ no so, na merenni wo mu nkɔ, ɛfiri sɛ woyɛ ɔman a wo kɔn asene. Na mammene wo ɔkwan no mu. Na ɔman no tee asɛmmɔne no, wodii abooboo, na obiara anhyɛ n'ahokekadeɛ. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Kɔka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ. Moyɛ ɔman a mo kɔn asene. Sɛ medi mo mu kakra bi ne mo kɔ a, anka mɛhye mo. Na afei yi mo ho ahokekadeɛ, na menhunu deɛ mɛyɛ mo. Ɛnna Israelfoɔ no yiyii wɔn ho ahokekadeɛ firii Bepɔ Horeb ho hɔ ara. Na Mose faa ntomadan no de kosii nsraban no akyi akyirikyiri, na ɔfrɛɛ no Ahyiaeɛ Ntomadan. Na obiara a ɔhwehwɛ Awurade no firi adi kɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no a ɛwɔ nsraban no akyiri no ho. Na sɛ Mose firi kɔ ntomadan no ho a, Ɔman no nyinaa sɔresɔre kogyinagyina wɔn ntomadan ano, na wɔde Mose akyiri hwɛ ara kosi sɛ ɔhyɛne ntomadan no mu. Na sɛ Mose hyɛne ntomadan no mu a, mununkum dum no siane begyina ntomadan no ano, na ɔne Mose kasa. Na ɔman no nyinaa hunu mununkum dum no sɛ egyina ntomadan no ano a, ɔman no nyinaa sɔresɔre, na obiara koto sɔre wɔ ne ntomadan ano. Ná Awurade ne Mose di nhwɛanim, kasa sɛ onipa ne ne yɔnko kasa. Na ɔsane ba nsraban no mu a, ne somfoɔ Nun ba Yosua a ɔyɛ abɔfra no deɛ, ɔmfiri ntomadan no mu. Na Mose ka kyerɛɛ Awurade sɛ. Hwɛ, wo ara na woka kyerɛɛ me sɛ, 'Fa ɔman yi kɔ, nanso womma minhunu deɛ wobɛsoma no na ɔne me akorɔ. Nanso wo ara na woaka sɛ, Mede wo din mini wo, na woanya m'anim animuonyam nso. Enti mesrɛ wo, sɛ manya w'anim adom a, ma minhunu wo kwan ɛ, na mahu wo, na manya w'anim adom, na ahunu sɛ nkurɔfoɔ yi yɛ wo manea. Na ɔkaa sɛ. M'anim ne wo bɛkɔ, na mama woakɔhome. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ. Sɛ w'anim ne yɛn renkɔ a, Ɛnneɛ mfa yɛn mfiri ha nkɔ. Na ɛdeɛn na wɔde bɛhunu wɔ ha sɛ me ne wo man yi anya w'anim adom? Ɛnyɛ wo korɔ a wo ne yɛn bɛkorɔ no? Na me ne wo man yi ada nso wɔ aman a wɔwɔ asase ani nyinaa mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Asɛm a woaka yi nso, mɛyɔ, ɛfiri sɛ woanya m'anim adom, na mede wo din menim wo. Na ɔse. Ɛnneɛ ma menhunu w'animuonyam. Na ɔse. Mɛma me papa nyinaa asene w'anim, na mɛpae Awurade din wɔ w'anim, na medom deɛ medom no, na mehunu deɛ mehu no mmɔbɔ no mmɔbɔ. Na ɔse. Wontumi nhunu m'anim, ɛfiri sɛ onipa renhunu m'anim nnya nkwa. Na Awurade se. Hwɛ, ɔkwan wɔ me nkyɛn ha, na gyina ɔbotan no so, na sɛ m'animuonyam resene a, mede wo bɛhyɛ ɔboɔ tokuro mu. Na mede me nsa makata wo so masene ansa, na mayi me nsa, na woahunu m'atikɔ fam, na m'anim deɛ, worenhunu. Exodus ti 34. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Sene aboɔ apono mmienu sɛ kane deɛ no, na mentwerɛ kane apono a wobobɔeɛ no nso nsɛm no wɔ so. Na siesie wo ho sie anɔpa, na foro bra Sinai Bepɔ so anɔpa, na gyina hɔ twɛn me bepɔ no atifi. Mma obiara nnka wo ho mmforo mma. Na mma wɔnnhunu obiara nso bepɔ no so baabiara, na mma nnwan anaa nantwie mmedidi bepɔ no ho. Na ɔsenee aboɔ apono mmienu sɛ kane deɛ no. Na Mose tuaa nhema foro kɔɔ Sinai bepɔ no so, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no, na ɔfaa aboɔpono mmienu no kuraa ne nsam. Na Awurade nam mununkum mu sianee, na ɔne no begyinaa hɔ, na ɔpaee Awurade din. Na Awurade betwaam n'anim, na ɔpaee sɛ. Awurade, Awurade, Nyankopɔn mmɔborɔhunufoɔ ne ɔdomfoɔ, deɛ n'abodwoɔ kyɛre na n'adɔeɛyɛ ne ne nokorɛ dɔɔso pii, deɛ ɔkora adɔeɛyɛ ma mpempem, na ɔde amumuyɔ ne mmarato ne bɔne firie, na bem na ɔmma ɔbɔnefoɔ nnie. Ɔtua agyanom amumuyɔ so ka fa mma ne mma mma so kɔsi awoɔ ntoatoasoɔ mmiɛnsa ne nnan so. Na Mose yɛɛ ntɛm kotoo fam sɔree, na ɔkaa sɛ. Awurade, sɛ manya w'anim adom a, mesrɛ wo, ma Awurade ntena yɛn mu ne yɛn nkɔ. Ɛfiri sɛ wɔyɛ ɔman a wɔn kwan asene, na fa yɛn amumuyɔ ne yɛn bɔne firi yɛn, na fa yɛn yɛ wo deɛ. Na ɔkaa sɛ. Hwɛ, me deɛ, merepam apam, wo man no nyinaa anim na mɛyɔ anwanwadeɛ a ɔnyɛ obi da asase nyinaa soɔ ne amanaman nyinaa mu, na ɔman a wowɔ wɔn mu no nyinaa ahunu Awurade nnwuma. Na adeɛ a merebɛyɔ woɔ no bɛyɛ hu. Di deɛ mehyɛ wo nnɛ yi so. Hwɛ, meretu Amorini ne Kanaanni ne Hitini ne Perisini ne Hewini ne Yebusini no afiri w'anim. Hwɛ wo ho yie na wo ne deɛ ɔte asase a worekɔ soɔ no soɔ no ampam, na wammɛdane wo mu fidie, na mmom mommubu wɔn afɔrebukyia na mommuri wɔn aboɔ adum na montwitwa wɔn abosompɔ ngu. Na nsɔre onyame foforɔ biara, ɛfiri sɛ Awurade a ne din ne Oninkunfoɔ no yɛ Onyankopɔn ninkunfoɔ, na wo ne deɛ ɔte asase no soɔ no ampam. Na wɔdi wɔn anyame akyi bɔ adwaman na wɔbɔ wɔn anyame afɔdeɛ a, obi ammɛfrɛ wo na woankɔdi n'afɔrebɔdeɛ no bi, na woanware ne mmammaa no bi amma wo ba. Na ne mmammaa no anni wɔn anyame no akyi ammɔ adwaman, na wɔamma wo mmabarima nso ankɔdi wɔn anyame no akyi ammɔ adwaman. Nyɔ anyame a wɔaguo mfa. Di apiti nnapɔnna no, nnanson na di apiti, sɛdeɛ mehyɛɛ woɔ no, bosome Abib a ɛte sɛ Oforisuo mu. Ɛfiri sɛ bosome Abib mu na wofirii Misraim baeɛ. Adeɛ biara a ɛbue ɔyafunu ano no ne wo mmoa nyinaa mmakan a ɔyɛ anini no, nantwi oo, odwan oo, me dea. Na afunumu abakan deɛ, fa odwan ba sesa no, na sɛ woansesa no a, ɛnneɛ bu ne kɔn mu. Wo mmabarima mu mmakan nyinaa, sesa wɔn, na obiara mmfa ne nsa pan mmepue m'anim. Nnansia na yɔ adwuma, na da a ɛtɔ so nson no deɛ, home. Funtum berɛ mu ne otwa berɛ mu na home, na hyɛ wo nnapɛn fa no, ayuo twa berɛ mu adekane deɛ no, ne anoboa afahyɛ no afeda mu. Afe mu mprɛnsa na wo mmarima nyinaa mmɛpue Awurade Nyankopɔn, Israel Nyankopɔn no anim, na mɛtu amanaman no afiri w'anim. na matrɛ w'ahyeɛ mu, na woreforo akɔpue Awurade wo Nyankopɔn anim afirinhyia mu mprɛnsa no a, obiara ani remmere w'asase. Mfa mmɔreka nka w'afɔdeɛ a wobɔ no mogya ho, na mma adeɛ nnkye Twam Afahyɛ afɔdeɛ no so. W'asase so adekane a ɛbɛba kane no fa bra Awurade wo Nyankopɔn fie. Nnoa odwan ba no nna nufoɔ mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Twerɛ nsɛm yi fa, ɛfiri sɛ nsɛm yi so na mɛgyina me ne wo ne Israelfoɔ no apam. Na ɔne Awurade dii hɔ adaduanan, awia ne anadwo. Wannidi, na wannom. Na ɔtwerɛɛ apam nsɛm no, nsɛm du no, apono no so. Na Mose firi Sinai bepɔ so resiane no, na adanseɛ apono mmienu no kura Mose nsam. Na ofiri bepɔ no so sianeeɛ no, na Mose nim sɛ ɔne Awurade kasaeɛ nti, n'anim wedeɛ ahyerɛn. Na Aaron ne Israelfoɔ no nyinaa hunuu Mose no, na hwɛ, n'anim wedeɛ hyerɛn, na wɔsuroo sɛ wɔbɛbɛn no. Na Mose frɛɛ wɔn, na Aaron ne asafo no mu mpanimfoɔ no nyinaa sane baa ne nkyɛn, na Mose ne wɔn kasae. Na ɛno akyiri no, Israelfoɔ no nyinaa twe bae, na ɔhyɛɛ wɔn deɛ Awurade ka kyerɛɛ no Sinai bepɔ soɔ no nyinaa. Na Mose ne wɔn wiee kasa no, ɔde nkatanimu kataa n'anim. Na sɛ Mose rekɔ Awurade anim ne no akɔkasa a, Oyi nkatanimu no, de kosi sɛ obefiri adie. Na ofiri adi bɛkaa deɛ wɔahyɛ no no kyerɛɛ Israelfoɔ no. Na Israelfoɔ no hunuu Mose anim sɛ Mose anim wedeɛ no hyerɛn. Na Mose de nkatanimu no sane kataa n'anim, kosii sɛ ɔkɔɔ mu ne no kɔkasaeɛ. Exodus ti 35. Na Mose hyiaa Israelfoɔ asafo no nyinaa, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Nsɛm a Awurade ahyɛ sɛ munni soɔ nie, Nnansia na wɔmfa nyɔ adwuma, na da a ɛtɔ so nson no nyɛ mo homeda kronkron a mode home ma Awurade. Obiara a ɔbɛyɔ mu adwuma no, wobeku no. Monnsɔ gya mo tenaberɛ nyinaa homeda. Na Mose ka kyerɛɛ Israelfoɔ asafo no nyinaa sɛ. Asɛm a Awurade ahyɛ nie, Monyi mmasoɔ afɔrebɔdeɛ wɔ mo mu mmrɛ Awurade. Obiara a n'akoma ka no mfa mmasoɔ afɔrebɔdeɛ mmrɛ Awurade, sika ne dwetɛ ne kɔbere, ne bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa ne mmirekyie nwi, ne adwennini nwoma a wɔahyɛ no kɔkɔɔ ne sukraman nwoma ne okuo nnua, na kanea no ho ngo ne nnuhwam a wɔde bɛyɛ sra ngo ne ɔhyeɛ aduhwam, ne apopobibire aboɔ ne nsisimu aboɔ a wɔde bɛyɛ asɔfotadeɛ ne adaaboɔ no. Na mo mu akoma mu anyansafoɔ nyinaa mmra mmɛyɔ adeɛ a Awurade ahyɛ nyinaa. Tenabea no ne ntomadan ne ne nkatasoɔ, ne nkɔtɔkorɔ ne ne ntaaboo a esisi ho, ne mmeamu, n'adum ne ne nnyinasoɔ, adaka no ne ne mpoma, mpata adwa no ne ntwamutam a etwa mu no, ɛpono no ne ne mpoma ne ɛho nneɛma nyinaa ne kyerɛ paanoo no, kaneadua no ne ɛho nneɛma ne ne nkanea ne kanea no ho ngo. ne aduhwamhyeɛ bukyia no ne ne mpoma ne sra ngo no ne hyeɛ aduhwam no ne tenabea no ano nkataano no, ɔhyeɛ afɔrebukyia no ne ne kɔbere ntentan no, ne mpoma ne ɛho nneɛma nyinaa, kuduo no ne ne ntaaseɛ, adihɔ no ho ntwamutam no, n'adum ne ne nnyinasoɔ ne adihɔ no aboboano nkataano no, tenabea no ho mpɛɛwa ne ɛho ntampehoma. Ɔsom ntadeɛ a wɔde som kronkronbea hɔ, ɔsɔfoɔ Aaron ntadeɛ kronkron no ne ne mma ntadeɛ a wɔde bɛdi asɔfoɔ no. Na Israelfoɔ asafo no nyinaa firii Mose anim kɔe, na wɔbae, obiara a n'akoma kanyan no ne obiara a ne honhom kaa no, na wɔde Awurade mmasoɔ afɔrebɔdeɛ baa sɛ wɔmfa nyɛ ahyiaeɛ ntomadan no ne ɛho som nnoɔma nyinaa ne ntadeɛ kronkron no. Na mmarima ne mmaa nyinaa, dodoɔ a wɔn akoma pɛ nyinaa bae, na wɔde nkapo ne nsomuadeɛ ne mpɛtea ne krakyire ne sika nnwinneɛ ahodoɔ nyinaa bae. Na obiara a ɔpɛ sɛ ɔde sika ohim afɔdeɛ brɛ Awurade, ne obiara a ne nsam wɔ bibire ne asaawa a ɛbere dum, ne koogyan, ne asaawa fitaa, ne mmirekyie nwi, ne adwennini nwoma kɔkɔɔ, ne sukraman nwoma no de bae. Obiara a okura dwetɛ ne kɔbere mmasoɔ afɔrebɔdeɛ no, ɔde Awurade mmasoɔ afɔrebɔdeɛ no bae. Na obiara a ne nsam wɔ okuo nnua a wɔde bɛyɔ ɔsom nnoɔma no biara no, ɔde bae. Na mmaa a wɔwɔ nyansa akoma nyinaa de wɔn nsa too asaawa, na wɔde deɛ wɔtoeɛ no bae, bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa. Na mmaa a wɔn akoma kaa wɔn nyansa mu nyinaa too mmirekyerɛ nwi asaawa. Na mpanimfoɔ no de apopobibire aboɔ ne nsisimu aboɔ a wɔde bɛyɔ asɔfotadeɛ ne adaaboɔ no bae, ne nnuhwam. ne ngo a wɔde bɛyɔ nkanea ngo ne sra ngo ne ɔhyeɛ aduhwam no. Na Israelfoɔ mu mmarima ne mmaa nyinaa a wɔn akoma kaa wɔn sɛ wɔmfa nnwuma a Awurade nam Mose so hyɛɛ sɛ wɔnyɔ no ho biribi mmra no de ayamyi ayɛyɛdeɛ brɛɛ Awurade. Na Mose ka kyerɛɛ Israelfoɔ no sɛ, Monhwɛ, Awurade afrɛ Hur ba Uri ba Besaleel a ɔfiri Yuda abusuakuo mu, na ɔde Nyankopɔn honhom ahyɛ no ma, nyansa ne nhunumu ne nimdeɛ ne adwinnie nyinaa mu, sɛ ɔnni adwinnie hodoɔ, sika ne dwetɛ ne kɔbere, ne nsisimu aboɔ mu nkurukyireeɛ, ne nnuasene ne adwinnie ahodoɔ. Na ɔde ahyɛ n'akoma mu sɛ ɔnkyerɛ ebinom nso. Ɔno ne Ahisamak ba Oholiab a ofiri Dan abusuakuo mu no. Wɔn na wɔde akomam nyansa ahyɛ wɔn ma sɛ wɔnni adwinni hodoɔ nyinaa, sika dwumfoɔ ne dua dwumfoɔ ne ɔnwomfoɔ a ɔdi bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa mu adwini ne ntomanwomfoɔ deɛ, wɔn a wɔdi adwini biara ne wɔn a wɔbɔ wɔn tirim di adwini hodoɔ. Exodus ti 36. Na Besaleel ne Oholiab ne wɔn a wɔwɔ nyansa akoma a Awurade de nyansa ne nhunumu ahyɛ wɔn mu sɛ wɔnhunu adeɛ no yɔ nyinaa na wɔbɛyɔ kronkronbea ɔsom no ho adwuma sɛdeɛ Awurade ahyɛ no nyinaa. Na Mose frɛɛ Besaleel, Oholiab ne akomam anyansafoɔ a Awurade de nyansa ahyɛ wɔn akoma mu nyinaa, wɔn a wɔn akoma kanyan wɔn sɛ wɔmmra adwuma no ho mmɛyɔ nyinaa. Na wɔgyee mmasoɔ afɔrebɔdeɛ a Israelfoɔ de baa sɛ wɔmfa nyɔ kronkronbea som ho adwuma no nyinaa Mose anim sɛ wɔde bɛyɔ. Na wɔkɔɔ so ara de ayamyi ayɛyɛdeɛ brɛɛ no daa anɔpa. Na adwumfoɔ a wɔyɔ kronkronbea no ho adwuma nyinaa firi wɔn nnwuma a wɔreyɔ no ho ba bɛka kyerɛ Mose sɛ, Ɔman no ama deɛ wɔde reba no adɔɔso sene deɛ ɛbɛso adwuma a Awurade hyɛɛ sɛ wɔnyɔ no. Na Mose hyɛ maa wɔpaee no nsraban no mu sɛ. Ɔbarima oo, ɔbaa oo, obiara mmfa biribi mmɛyɛ kronkronbea no ho mmasoɔ afɔrebɔdeɛ bio. Ɛnna ɔman no de gyaee ba, ɛfiri sɛ na deɛ wɔanya no dɔɔso ma adwuma no nyinaa sɛ wɔde bɛyɔ ama ebi aka. Na wɔn a wɔyɔ adwuma no akomam anyansafoɔ nyinaa yɔɔ tenabea no. Wɔde asaawa fitaa a wɔafira ne bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan yɔɔ ntoma du. Kerubim a ɛyɛ ntoma nwono mu adwini na wɔde yɔeɛ. Ntoma biara tentene yɛ basafa 28, na ntoma biara tɛtrɛtɛ yɛ basafa nan. Ntoma no nyinaa nsusuiɛ yɛ bafua. Na ɔde ntoma no num toatoaa so maa biako toaa biako so. Na ɔde ntoma no num nso toatoaa so maa biako toaa biako so. Na ɔde bibire bobɔɔ ntoma biako mmuano so nkantankoraa wɔ ano wɔ ntoaeɛ no mmuano so wɔ ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no so. Nkantankoraa 50 na ɔbobɔɔ no ntoma biako ano. Na nkantankoraa 50 nso na ɔbobɔɔ no ntoma a ɛwɔ ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no soɔ no ano. Nkantankoraa no dii mo anim. Na ɔyɔɔ sika nkɔtɔkorɔ 50, na ɔde nkɔtɔkorɔ no koakoaa ntoma no, na tenabea no yɛɛ fua. Na ɔyɔɔ mmirekyie nwi ntoma de yɛɛ ntomadan wɔ tenabea no so. Ntoma 11 na ɔyɔeɛ. Ntoma biako tentene yɛ basafa 30, na ntoma biako tɛtrɛtɛ yɛ basafa nan. Ntoma 11 no nsusuiɛm yɛ pɛ. Na ɔde ntoma no num toatoaa so yɛɛ no bafua, na ɔde nsia nso toatoaa so yɛɛ no bafua. Na ɔbobɔɔ nkantankoraa 50, ntoma a ɛdi akyire no mmuano so wɔ ntoaeɛ no so. Na ɔbobɔɔ nkantankoraa 50 nso wɔ ntoaeɛ a ɛtɔ so mmienu no ntoma no mmuano so. Na ɔyɔɔ kɔbere nkɔtɔkorɔ 50 de koakoaa ntomadan no na ayɛ bafua. Na ɔde adwennini nwoma a wɔahyɛ no kɔkɔɔ yɔɔ ntomadan no nkatasoɔ. Na ɔde sukraman nwoma yɔɔ ɛno so nkatasoɔ. Na ɔde okuo yɔɔ tenabea no ntaaboɔ a ɛsisi hɔ no. Taaboɔ biako tentene yɛ basafa 10, na taaboɔ biako tɛtrɛtɛ yɛ basafa biako ne fa. Ɛnan mmienu tuatua taaboɔ biako ase, na biribi sosɔ ɛnan biako ne biako mu. Saa na ɔyɔɔ tenabea ntaaboɔ no nyinaa ho. Na ɔyɔɔ tenabea ntaaboɔ no, ntaaboɔ 20 di anaafoɔ fam a ɛkyerɛ anaafoɔ. Na ɔyɔɔ ntaaboɔ 20 no ase dwetɛ nnyinasoɔ 40. Nnyinasoɔ mmienu hyehyɛ taaboɔ korɔ ase ma ne nan mmienu no, na nnyinasoɔ mmienu hyehyɛ taaboɔ korɔ nso ase ma ne nan mmienu no. Na tenabea no nkyɛn biako a ɛdi atifi fam no, ɔde ntaaboɔ 20 kɔsisii hɔ, ne ne dwetɛ nnyinasoɔ 40, taaboɔ korɔ ase nnyinasoɔ mmienu, na korɔ nso ase nnyinasoɔ mmienu. Na tenabea no akyiri fam a ɛkyerɛ atɔeɛ no, ɔde ntaaboɔ nsia kɔsisii hɔ. Na ɔde ntaaboɔ mmienu kɔsisii tenabea no akyiri ntwea no so, na ɛpam ho firi fam de rekorɔ, nanso ɛyɛ mu kɔduru ne hini so, deɛ kaa a ɛdi kan no tua hɔ. Saa na ɔyɔɔ ne mmienu nyinaa ntwea mmienu no soɔ. Na ntaaboɔ nwɔtwe ne ne dwetɛ nnyinasoɔ 16 na ɛwɔ hɔ, taaboɔ biara ase nnyinasoɔ mmienu. Na ɔde okuo yɔɔ mmeamu, tenabea no nkyɛn biako ntaaboɔ no deɛ enum, ne tenabea no nkyɛn biako no nso ntaaboɔ no mmeamu enum no, ne tenabea no akyi, atɔeɛ fam ntaaboɔ no deɛ, mmeamu num. Na ɔde mfimfini mmeamu no beaa ntaaboɔ no mfimfini de twaa mu firi tire kɔduruu tire. Na ɔde sika duraduraa ntaaboɔ no ho, na ɔde sika yɔɔ ɛho nkaa no sɛ ɛnyɛ mmeamu no hyehyɛbea, na ɔde sika duraduraa mmeamu no ho. Na ɔde bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira yɔɔ ntwamutam. Ɔyɔɔ no ntomanwono mu adwini a kerubim wɔ mu. Na ɔyɔɔ ɛho okuo adum nan, na ɔde sika duraduraa ho. Ne mprɛgow yɛ sika. Na ɔde dwetɛ nnyinasoɔ nan guu aseɛ. Na ɔde bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira nwonoo nkyeremu de yɛɛ ntomadan no ano nkataano. Na ɔyɔɔ ɛho adum num ne mprɛgow, na ɔde sika duraduraa n'atifi ne ne mmeamu ho, na ne nnyinasoɔ num yɛ kɔbere. Exodus ti 37. Na Besaleel de okuo yɔɔ adaka no, ne tentene basafa mmienu ne fa, na ne tɛtrɛtɛ biako ne fa, na ne sorokorɔ basafa biako ne fa. Na ɔde sika amapa duraa emu ne ɛho, na ɔyɔɔ sika hankra twaa ho hyiae, na oguu ɛho sika nkaa nan de tuatuaa ne nan nan no ho, nkaa mmienu wɔ ɔfa ha, na nkaa mmienu wɔ ɔfa ha. Na ɔde okuo senee mpoma, na ɔde sika duraduraa ho. Na ɔde mpoma no wurawuraa nkaa no mu, adaka no nkyɛn mu, na ɔde asoa adaka no. Na ɔde sika amapa yɔɔ mpata adwa no. Ne tentene basafa mmienu ne fa, na ne tɛtrɛtɛ basafa biako ne fa. Na ɔde sika a wɔaborɔ yɔɔ sika kerubim mmienu maa no firii mpata adwa no tiri mmienu no mu. Ɔyɔɔ kerub biako wɔ etire ha, na ɔyɔɔ kerub biako nso wɔ etire ha. Mpata adwa no mu na ɔmaa kerubim no firii ne tiri mmienu no soɔ. Na kerubim no trɛtrɛɛ wɔn ntaban mu ɔsoro de wɔn ntaban no kataa mpata adwa no so. Na wɔn ani kyerɛkyerɛ wɔn ho, na kerubim no anim kyerɛkyerɛ mpata adwa no so. Na ɔde okuo yɔɔ ɛpono no, ne tentene basafa mmienu, ne tɛtrɛtɛ basafa biako, na ne sorokorɔ basafa biako ne fa. Na ɔde sika amapa duraa ho, na ɔyɔɔ ɛho sika hankra hyiae. Na ɔyɔɔ ɛho mfemfamho a ne tɛtrɛtɛ te sɛ nsam hyiae, na ɔyɔɔ mfemfamho no ho sika hankra hyiae, na oguu ɛho sika nkaa nan, na ɔde nkaa no sisii ntwea nan a ɛwɔ ne nan nan ho no so. Mfemfamho no ase pa ara na nkaa a ɛyɛ mpoma a wɔde bɛsoa ɛpono no wurabea no wɔ. Na ɔde okuo senee mpoma no, na ɔde sika duraduraa ho, na ɔde asoa ɛpono no. Na ɔde sika amapa yɔɔ ɛpono no so nnoɔma, ne nyowa, ne ne nyowaa, ne ne nkuruwa, ne ne nkoraa a wɔde bɛhwie. Na ɔde sika amapa yɔɔ kaneadua no, sika a wɔaborɔ na wɔde yɔɔ kaneadua no, ne nan ne ne dua, ɛho kuruwa, ne kukuduuduu, ne ne nhwiren firi ɛno ara mu, na nsa nsia tuatua ho. Kaneadua no nsa mmiɛnsa tuatua ɔfa ha, na kaneadua no nsa mmiɛnsa tuatua ɔfa ha. Nkuruwa mmiɛnsa a ɛte sɛ sorɔno deɛ wɔ nsa biako ho, ne kukuduuduu ne ne nhwiren, na nkuruwa mmiɛnsa a ɛte sɛ sorɔno deɛ wɔ nsa biako ho, ne kukuduuduu ne ne nhwiren. Saa ara na ɛteɛ wɔ nsa nsia a etuatua kaneadua no ho no ho. Na kaneadua no ho nkuruwa a ɛte sɛ sorɔno deɛ no yɛ nan, ne kukuduuduu ne ne nhwiren. Na kukuduuduu no wowɔ nsa mmienu mmienu a etuatua ho no ase, nsa nsia a etuatua ho no ase. Ne kukuduuduu ne ne nsa no tua ho ara, ne nyinaa yɛ sika amapa a wɔaborɔ bafua. Na ɔde sika amapa yɔɔ ɛso nkanea nson no ne ɛho adaban ne ɛho nso nkukuwa. Sika amapa dwetikɛseɛ biako na ɔde yɔeɛ, ɛne ɛho nnoɔma no nyinaa. Na ɔde okuo yɔɔ aduhwamhyeɛ no bukyia. Ne tentene yɛ basafa, na ne tɛtrɛtɛ nso yɛ basafa. Ɛyɛ ahinanan. Ne sorokorɔ yɛ abasafa mmienu, ne mmɛn nso tuatua ho ara. Na ɔde sika amapa duraa ho. Ɛso ne ɛho hyiae ne ne mmɛn no, na ɔyɔɔ ɛho sika hankra hyiae. Na ɔyɔɔ ɛho sika nkaa mmienu, ne hankra no ase, ne nkyɛn mu mmienu no so, sɛ ɛnyɛ mpoma no wurabea na wɔde asoa. Na ɔde okuo senee mpoma, na ɔde sika duraduraa ho. Na ɔyɔɔ srango kronkron ne ɛhyeɛ aduhwam gyenegyene no sɛdeɛ odufrafoɔ fra no. Exodus ti 38. Na ɔde okuo yɔɔ ɔhyeɛ afɔrebukyia no, ne tentene basafa num ne ne tɛtrɛtɛ basafa num, ɛyɛ ahinanan, na ne soro korɔ basafa mmiɛnsa. Na ɔyɔɔ ne mmɛn ne mfatorɔ nan no so, emu ara na na mmɛn no tuatua, na ɔde kɔbere duraa ho. Na ɔyɔɔ afɔrebukyia no ho nnoɔma nyinaa, nsenaa ne sesa adeɛ ne nkoraa, adinam ne nsramma kukuwa no. Ɛho nnoɔma nyinaa, ɔde kɔbere na ɛyɔeɛ. Na ɔnwonoo afɔrebukyia no ho kɔbere ntentan a wɔanwono no sɛ atena, ne bamma no ase firi fam kɔduru mfimfini. Na ɔguu nkaa nnan tuatuaa kɔbere ntentan no ntwea nan no so, sɛ ɛnyɛ mpoma no hyehyɛbea, sɛ ɛnyɛ mpoma no hyehyɛbea. Na ɔde okuo sene mpoma, na ɔde kɔbere duraduraa ho. Na ɔde mpoma no wurawuraa nkaa no mu afɔrebukyia no nkyɛnkyɛn na wɔde asoa. Ɔde ntaaboɔ na ɛyɔeɛ, na emu da kwan. Na ɔde kɔbere yɔɔ kuduo no, na ne ntaaseɛ nso yɛ kɔbere a ɔnya firii mmaa a wɔba bɛsom ahyiaeɛ ntomadan no ano no kɔbere nhwehwɛmu. Na ɔyɔɔ adihɔ no, anaafoɔ fam a ɛkyerɛ adihɔ ntwamutam a wɔde asaawa fitaa a wɔafira anwono, basafa ɔha, ne n'adum 20, ne ne kɔbere nnyinasoɔ 20. Adum no mprɛgow ne ne mmeae yɛ dwetɛ, ne atifi fam ntwamutam no, basafa ɔha, n'adum 20, ne ne kɔbere nnyinasoɔ 20. Adum no mprɛgow ne ne mmeae yɛ dwetɛ, ne atɔeɛ fam ntwamutam no, basafa 50, n'adum 10, ne ne nnyinasoɔ 10. Adum no nkɔtɔkorɔ ne ne mmeamu dwetɛ, ne anim fam a ɛkyerɛ apueɛ deɛ, basafa 50. Ɔfa ha ntwamutam basafa 15, n'adum mmiɛnsa ne ne nnyinasoɔ mmiɛnsa. Na ɔfa biako no deɛ nso, adihɔ no aboboano ɔfa ha ne ha ntwamutam basafa 15, n'adum mmiɛnsa ne ne nnyinasoɔ mmiɛnsa. Adihɔ no ntwamutam a etwa ho hyia nyinaa, asaawa fitaa a wɔafira na wɔde yɔe, na adum no yɛ kɔbere. Adum no mprɛgoro ne ne mmeamu yɛ dwetɛ, ne tiri nnuraho yɛ dwetɛ. Adihɔ no adum nyinaa, dwetɛ mmeae na ɛbeabea ho. Na adihɔ no aboboano nkatano no yɛ adenwono adwuma a wɔde bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira na ayɔ. Na ne tentene yɛ basafa 20, na ne sorokorɔ wɔ ne ntrɛmu yɛ basafa 5, te sɛ adihɔ no ho ntwamutam no, na n'adum nan ne ne kɔbere nnyinasoɔ nan, ne mprɛgow yɛ dwetɛ, na ne tiri nnuraho ne ne mmeamu yɛ dwetɛ. Na tenabea no ne adihɔ no ho mpɛɛwa a etwa ho hyia no nyinaa yɛ kɔbere. Yei ne tenabea no, adanseɛ tenabea no ho nnoɔma ano buo, sɛdeɛ wɔnam Mose anom asɛm so maa ɔsɔfoɔ Aaron ba Itamar buu ano maa Lewifoɔ som no. Na Hur ba, Uri ba Besaleel a ɔfiri Yuda abusuakuo mu no yɔɔ deɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa. Na deɛ ɔka ne ho ne Ahimasak ba Oholiab a ɔfiri Dan abusuakuo mu a ɔyɛ sika ne dua dwumfoɔ ne ɔnwomfoɔ a ɔdi bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa mu adwini no. Sika a wɔde yɔɔ adwuma no nyinaa, kronkronbea no ho nnwuma nyinaa, ɛtoɔ sika no, ano si dwetikɛseɛ 29 ne nnwetɛbena 730, sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena no teɛ. Na asafo no mu nnipa a wɔkan wɔn no dwetɛ ano si dwetikɛseɛ 100 ne nnwetɛbena 775, sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena no teɛ. Wɔn a wɔkan wɔn fraa dodoɔ no mu a wɔadi mfirinhyia 20 anaa deɛ ɛboro saa a wɔyɛ 6,550 no mu biara yii bɛka biako a ɛyɛ dwetɛbena fa sɛdeɛ kronkronbea dwetɛbena no teɛ. Na wɔde dwetɛ dwetikɛseɛ ɔha no guu kronkronbea no nnyinasoɔ ne ntwamutam no nnyinasoɔ no. Nnyinasoɔ ɔha no yɛ dwetikɛseɛ ɔha. Dwetikɛseɛ biako yɛ nnyinasoɔ biako. Na nnwetɛbena 7705 no, ɔde yɔɔ adum no mprɛgow, na ɔde bi duraduraa etire tire, na ɔde bi beabeaa ho. Na ɛtoɔ kɔbere no ano si dwetikɛseɛ 70 ne nnwetɛbena 2400, na ɛno na ɔde yɔɔ ahyiaeɛ ntomadan no ano nnyinasoɔ, ne kɔbere afɔrebukyia, ne ɛho kɔbere ntentan, ne afɔrebukyia no ho nnoɔma nyinaa, ne adihɔ no nnyinasoɔ a ɛtwa ho hyia, ne adihɔ no aboboano nnyinasoɔ, ne tenabea no ho mpɛɛwa nyinaa, ne adihɔ no mpɛɛwa a ɛtwa ho hyia nyinaa. Exodus ti 39. Na bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan no, wɔde yɔɔ ɔsom ntade a wɔde bɛsom kronkronbea hɔ. Na wɔyɔɔ Aaron ntade kronkron no, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde sika ne bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira nwonoo asɔfotadeɛ no, na wɔboroo sika tratra twitwaa no nteanteaa sɛ wɔde rebɛsesa bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa no mu adi no adwini. Wɔyɔɔ ɛho mmatiri a wɔde toa, na wɔkaa no mmienu no toae. Na asɔfotadeɛ no nkyekyeremu a ɛwɔ soɔ no, ɛfiri mu ara te sɛ n'adwini no ara, sika ne bibire ne asaawa a ɛbere dum, ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na wɔyɔɔ apopobibire aboɔ a esisi sika nnwinneɛ mu a wɔakurukyire soɔ nsɔanodeɛ nkurukyireeɛ, sɛdeɛ Israel mma din teɛ. Na ɔde fam asɔfotadeɛ no mmatiri so sɛ ɛnyɛ Israelfoɔ no nkaeɛ aboɔ, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde adwini nwonoo adaaboɔ no sɛdeɛ asɔfotadeɛ no adwini no teɛ, sika, bibire, ne asaawa a ɛbere dum, ne koogyan, ne asaawa fitaa a wɔafira. Ɛyɛ ahinanan. Wobuka adaaboɔ no to so. Ne tentene yɛ saama, na ne tɛtrɛtɛ yɛ saama, na wobuka to so. Na wɔde aboɔ kyerɛpɛn nan sisii mu. Kyerɛpɛn a edi kan no yɛ bogyanamboɔ, akrateboɔ, ne ahahammonoboɔ. Na kyerɛpɛn a etia mmienu yɛ nsrammaboɔ, hoaboɔ, ne bɔwerɛboɔ. Na kyerɛpɛn a ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ akutuhonoboɔ, mfrafraeɛboɔ, ne beredumboɔ. Na kyerɛpɛn a ɛtɔ so nan yɛ sikabereɛboɔ, apopobibireboɔ, ne ahwehwɛboɔ. Ne nsisimu no, wɔyɔɔ ho sika nnwinneɛ hyiae. Na aboɔ no duru Israel mma no din ano, 12, sɛdeɛ wɔn din teɛ. Ɛyɛ nsɔanodeɛ kurukyireeɛ, sɛdeɛ din no teɛ mmeako mmeako, sɛdeɛ mmusuakuo 12 no teɛ. Na wɔde sika amapa yɔɔ adaaboɔ no so ntweaban a wɔawɔ no mmɛsa sɛ nhoma no. Na wɔyɔɔ sika nnwinneɛ mmienu ne sika nkaa mmienu, na wɔde nkaa mmienu no hyehyɛɛ adaaboɔ no ntwea mmienu so. Na wɔde sika mmɛsa mmienu no koakoaa nkaa mmienu a ɛwowɔ adaaboɔ no ntweasoɔ no mu. Na wɔde mmɛsa mmienu no ano mmienu a aka no koakoaa nnwinneɛ mmienu no mu, na wɔde hyehyɛɛ asɔfotaadeɛ no mmatiri no so, anim fam. Na wɔyɔɔ sika nkaa mmienu de hyehyɛɛ adaaboɔ no ntwea mmienu no so, wɔ ano a ɛwɔ mu fam kyerɛ asɔfotaadeɛ no. Na wɔyɔɔ sika nkaa mmienu bio de hyehyɛɛ asɔfotaadeɛ no afaafa mmienu no so anim fam wɔ ase a ɛbɛn ne ntoaeɛ, asɔfotaadeɛ no nkyekyeremu no so. Na wɔde bibire nhoma kyekyeree adaaboɔ nkaa no de sosɔɔ asɔfotaadeɛ no nkaa no mu sɛ ɛmfam asɔfotaadeɛ no nkyekyeremu no atifi. Na adaaboɔ no antwetwe amfiri asɔfotaadeɛ no so, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔyɔɔ asɔfotaadeɛ no ase batakari no, wɔnwonoo ne nyinaa birisi. Na batakari no, tokuro da ne mfimfini, te sɛ adaaboɔ mu tokuro. Wɔde ntamaban abare tokuro no ano ahyia, na ansuane. Na wɔde bibire ne asaawa a ɛbere dum Ne koogyan a wɔafira yɔɔ atoaa aba nsɛsoɔ wɔ batakari no mmuano so. Na wɔyɔɔ sika amapa nnɔnnɔmma, na wɔde nnɔnnɔmma no sensɛnee atoaa aba no ntam ntam, batakari no mmuano no so de twaa ho hyiae, atoaa aba no ntam ntam, adɔmma ne atoaa aba, adɔmma ne atoaa aba didi so ara batakari no mmuano so hyia, na wɔde asom, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na wɔde nwera fɛɛfɛ a wɔanwono no yɔɔ ntadeɛ yuu no maa Aaron ne ne mma. Na nwera abotitene ne nwera ahokeka abotire ne nwera pieto a wɔde asaawa fitaa a wɔafira ayɔ, ne adenwono aboomu a wɔde asaawa fitaa a wɔafira ne bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan yɔeɛ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na wɔboroo sika amapa tratra de yɔɔ aboanimu kronkron no, na wɔtwerɛɛ so atwerɛ sɛ nsɔanodeɛ so nkurukyireeɛ sɛ, Kronkron ma Awurade. Na wɔde bibire nhoma kyekyeree fam abotitene no so, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na wɔyɔɔ ahyiaeɛ ntomadan no ho adwuma nyinaa wieeɛ, na Israelfoɔ yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa, saa ara na wɔyɔeɛ. Na wɔde tenabea no brɛɛ Mose, ntomadan no ne ɛho nnoɔma nyinaa, ne nkɔtɔkorɔ ne nsisiho ntaaboɔ, ne mmeamu, ne ne nsisimu adum ne ne nnyinasoɔ, ne adwennini nwoma a wɔahyɛ no kɔkɔɔ nkatasoɔ, ne sukraman nwoma nkatasoɔ, ne ntwamutam no, Adanseɛ adaka ne ne mpoma ne mpata adwa no, ɛpono no ne ɛho nnoɔma nyinaa, ne kyerɛ paanoo no, kaneadua kronkron no, ne ne nkanea a wɔasiesie sisi soɔ, ne ɛho nnoɔma nyinaa ne kanea no ngo, ne sika afɔrebukyia ne sra ngo, ne ɔhyeɛ aduhwam ne ntomadan no ano nkatano no, kɔbere afɔrebukyia no ne ɛho kɔbere ntentan no, ne mpoma ne ɛho nnoɔma nyinaa, nkuduo no ne ntaaseɛ, adihɔ no ntwamutam, n'adum ne ne nnyinasoɔ ne adihɔ no aboboano nkataano, ne ntampehoma ne ne mpɛɛwa, ne ahyiaeɛ ntomadan no tenabea no som ho nnoɔma nyinaa, ɔsom ntadeɛ a wɔde som kronkronbea hɔ, ne ɔsɔfoɔ Aaron ntade kronkron ne ne mma ntadeɛ a wɔde bɛdi asɔfoɔ no, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa. Saa ara na Israelfoɔ yɔɔ adwuma no nyinaa. Na Mose hwɛɛ adwuma no nyinaa, na hwɛ, wɔayɔ no sɛdeɛ Awurade hyɛeɛ no, saa pɛ na wɔyɔeɛ, na Mose hyiraa wɔn. Exodus ti 40. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Bosome a ɛdi kan no da a ɛdi kan no na si Ahyiaeɛ Ntomadan no tenabea no, na fa Adanseɛ Adaka no si mu, na fa ntwamutam no kata adaka no ani, na fa ɛpono no kɔ mu, na siesie deɛ wɔde sisi soɔ no, na fa kaneadua no kɔ mu, na fa ne nkanea no sisi so, na fa sika aduhwamhyeɛ bukyia no kɔsi Adanseɛ adaka no anim, na fa tenabea no ano nkataano no sɛne hɔ, na fa ɔhyeɛ afɔrebukyia no si Ahyiaeɛ Ntomadan tenabea no ano, na fa kuduo no si Ahyiaeɛ Ntomadan no ne afɔrebukyia no ntam, na fa nsuo gu mu. Na sisi adihɔ no hyia, na fa adihɔ no aboboano nkataano no sɛne hɔ, na fa sra ngo no sra tenabea no ne emu adeɛ nyinaa, na yɛ ɛno ne ɛho nnoɔma nyinaa kronkron, na ɛnyɛ akronkronneɛ. Na sra ɔhyeɛ afɔrebukyia no ne ɛho nnoɔma nyinaa ngo. Ne ɛho nnoɔma nyinaa ngo, na yɛ afɔrebukyia no kronkron. Na afɔrebukyia no nyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron. Na sra kuduo no ne ne ntaaseɛ no ngo, na yɛ no kronkron. Na fa Aaron ne ne mma no bra ahyiaeɛ ntomadan no ano, na fa nsuo dware wɔn. Na fa ntadeɛ kronkron no hyɛ Aaron, na sra no ngo yɛ no kronkron, na wɔnni me sɔfoɔ. Na fa ne mma nso bra, na hyehyɛ wɔn ntadeɛ, na sra wɔn ngo. Sɛdeɛ wosraa wɔn agya no, na wɔnni me asɔfoɔ, na wɔn sra no nyɛ wɔn daa asɔfodie, wɔn awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Na Mose yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no nyinaa, saa ara na ɔyɔeɛ. Na ɛbaa sɛ afe a ɛtɔ so mmienu no bosome a ɛdi kan no da a ɛdi kan no, wɔsii tenabea no. Na Mose sii tenabea no, na ɔhyehyɛɛ ne nnyinasoɔ, na ɔgyinagyinaa ne ntaaboɔ no. Na ɔde ne mmeamu no beabeaa mu, na ogyinagyinaa ne nsisimu adum. Na ɔyeree ntomadan no kataa tenabea no so, na ɔde ntomadan no nkatasoɔ no kataa so, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔfaa Adanseɛ no de hyɛɛ adaka no mu, na ɔde mpoma wurawuraa adaka no ho, na ɔde mpata adwa no sii adaka no so. Na ɔde adaka no kɔɔ tenabea no mu, na osii ntwamutam no, na ɔde kataa Adanse adaka no ano, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde ɛpono no sii ahyiaeɛ ntomadan no mu, tenabea no nkyɛn mu a ɛkyerɛ atifi fam wɔ ntwamutam no akyi. Na osiesiee ɛso paanoo Awurade anim, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde kaneadua no sii ahyiaeɛ ntomadan no mu, ɛpono no ntentensoɔ wɔ tenabea no nkyɛn mu a ɛkyerɛ anafoɔ fam. Na ɔde nkanea no sisii so Awurade anim, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde sika afɔrebukyia no sii ahyiaeɛ ntomadan no mu, ntwamutam no anim. Na ɔhyee so aduhwam sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde nkatano no sɛnee tenabea no ano. Na ɔde ɔhyeɛ afɔrebukyia no sii ahyiaeɛ ntomadan tenabea no ano, na ɔbɔɔ so ɔhyeɛ ne aduane afɔdeɛ, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde kuduo no sii ahyiaeɛ ntomadan no ne afɔrebukyia no ntam, na ɔde nsuo guu mu sɛ wɔmfa nhohoro wɔn ho. Na Mose ne Aaron ne ne mma no de hohoroo wɔn nsa ne wɔn nan ho. Sɛ wɔkɔ ahyiaeɛ ntomadan no mu anaasɛ wɔrebɛbɛn afɔrebukyia no ho a, wɔhohoro wɔn ho, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔsii adihɔ no de twaa tenabea no ne afɔrebukyia no ho hyiae, na ɔde adihɔ no aboboano ntwamutam no sɛnee hɔ. Na Mose wiee adwuma no. Ɛnna mununkum no bɛkataa ahyiaeɛ ntomadan no soɔ, na Awurade animuonyam bɛhyɛɛ tenabea no ma. Na Mose antumi anhyɛne ahyiaeɛ ntomadan no mu, efisɛ na mununkum no te so, na Awurade animuonyam ahyɛ tenabea no ma. Na Israelfoɔ akwantuo no nyinaa mu, sɛ mununkum no ma ne ho so firi tenabea no so a, na wɔkɔ wɔn anim. Na sɛ mununkum no amma ne ho so a, ɛnneɛ wɔntu ara kɔsi da a ɛma ne ho soɔ. Ɛfiri sɛ wɔn akwantuo no nyinaa mu, na Awurade mununkum no wɔ tenabea no so awia, na ogya wɔ mu anadwo, Israel fie no nyinaa anim.